Dɛm Adepa Information Centre, Kotwi Afɛɛtea, agye agum. Afei yɛnkɔ Spain ɛ, Big Love Radio, ɛno nso dɛm. Adum, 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 Mister Owusu, Adum Africa Market. Ɔne ne yere ɔbaa pɛɛ kura mpɔnsa meka sɛ wɔn ma bue mu paa ɛwɔ Africa Market Adum yɛ wɔ Bronx, New York. Labian Hotel, pɛkyi number 2, Atomic Digital Satellite, 34 Junction, Nyame na yɛ Information Center dɛm, Betmat Saloon, Sɔkɔban obiem, Nyame ne Meboafo Information Center, Abinkyi ɛdɛm, Dwabinwura Bank Bonyere Branch, meka sɛ wabi ato International Central Bible Church, ICBC, Prophet Elishabu Kwasi Juda wabi adi atom paa na wɔn ɛhyɛ ɛma yɛn. Harima Supermarket, Madam Harriet ye ɛne Hana metom nkira o, akoma akyɛdeɛ Buronya akoma akyɛdeɛ na kyerɛ sɛ mɛba hɔ na maba abɛgye akurafoɔ no nyanka nnuane no saa pɛpɛɛpɛ. Ɛno nti Madam Harriet mɛbɔ nka yɛ ɛyɛ Joseph Fashion awia yi wɔno ɛna ɛfra me wɔhyɛ m'ataadeɛ firi dadwo ɔda kɔsi nye fia da so Joe ɛyɛ Josephine apa me ntaade nyinaa ɛde ɛma me. Wokɔ style bi na ɛyɛ ɔfa twa ne fa WhatsApp Joe, mehyɛ style bi ɛyɛ ɔfɛ, twa ne fa WhatsApp Joe na ɔmpɛn bi saa mfama wo. Frɛ no wɔ 0243 433 465, 0243 433 465. Andrews Shoemaker mpataseɛ ɔno nso abie mu asase gye so manya meka sɛn wɔbɔ ɔbɔ ɛyi tonton sansan mu ɛsɛ taama so taama so. Maame ya Lovers in Sport atwuma kɔfɔ dua wɔn nso abi atum aboafoɔ bi ni Time Herbal Center wɔn wɔde Time Herbal Mixture ne kɛnkyɛn herbal capsules aba ɛyɛ dupa hurisɔ ne soro 21st Hour Clinic. Obiara ne mbɛyɛ adwene sɛ wɔnom ɛyɛ sciatica expert. Piwak Natural yɛde 3P o 3P 3P o 3P ɛduro mu ahompam gyene ɛne yɛde abamansanka bi kɛɛfo so travel and tour yɛde wo ɛbɛtu kwan baa ɛba center enompe ɛne nkasɛɛ yɛ agɔsɔgɔsɔ emu ayaresa no ɔno ɛyɛ number one. Charistic Ventures yɛn yɛde Zahara enupa no aba abɔnten. Ɛno nti bɔmmɔden a na ɛkɔ na ɛkɔtɔ bi. Efiada ne yɛbɛyi o ɛneɛ Queens na na afia de pɛ yi wɔgyina so wɔ se hi ɛneɛ na hello Maame Akua du twumwa a ɛneɛ wɔgyina so. Kwame Boaten wɔ se fire dem. Nat Amankwa Kusi Nat top fan, Nyame nhyira wo. Nana Ama ɔsɛ Akosua, I'm watching you live from United States of Obuase, heaven on earth. Nana mo amma sɛ sikafoɔ se deɛ na awia. Clara Monica ɔdɛm, Rebecca Dupoku ogyina so, Georgina Rains ɛtɔ fan plus one, Georgina Rains ogyina so, Rebecca Edupoku papa bi wɔn nso gyina so, Margaret Amponsa Eli Mɛnsa wɔyɛ Shella wɔyɛ Shella pa wɔ se guten Tag patro Idris Mohammed ɔbaa pa Vida ogyina so saa nso ɛna Mr Ebenezer Osei Tutu wafa mi deɛ ɔsɛ Mary Osei Tutu ogyina so paa. Solomon Kwabena Efa ɛdɛm wɔse hyɛ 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 solo, Nyame nhyira wo. Kathleen Nyame kyɛ ɔno nso gyina so, Sarah Ghana, Vera Frempong, Teresa Boaten, Kevin Roger Brown, Doris Spencer, Nana Makunadu Yiadom ɔno nso gyina so, Ernest Asare miame nua bɛrima papapa, Naha Yaw Frempong Emmanuel ɛdin na ɛkɔ anim ne yɛbɛbobɔ Idrisu ɛne Nana Ama. Ɛne yɛ fiada gyina Mbuaten Aduanaba ɔsehyɛ ɛne yɛ fiala ɛyɛ bogya yɛ operation team both YouTube ɛna afei nso no Facebook. Wɔn a wɔtie no radio mu nkyinkyim ntoɔ Akoma 87.9 FM. Afei wɔn a wɔhwɛ TV ɛno nso deɛ sɛ TV kora deɛ nenam 100K sɛ w'ani agye. Yɛnkwa ne yɛne nuaba no ɛne nkɔmmɔ. Ɔbaa menti wo nka o. Ma. Beatrice. Ma. Ɔredua. Pacha. Ahoɔfɛ dua yɛn ne duku yi deɛ duku fɛfɛta no asɔ kuro bi so hema yɛ amenim no awia yi. Pacha, awia deɛ bɔkɔ. Pacha, yɛfrɛ me Beatrice Oredua. Na me bɛrima bi yɛfrɛ no Isaac Flempong. 2016 na mekɔ sukuu Ɔsahwi Bɛkwae. Nti mewieɛ no ɛna me sister ka kyerɛ me sɛ Ah, to bo ase na mmom kasa den. Me sister ka kyerɛ me sɛ menkɔ mmɔ me maame ne papa amanneɛ na ɔmo mboa no mfa me nkɔ sukuu. Nti mekɔɔ me maame hɔ no ɛna maame ka kyerɛ me sɛ menkɔ me papa hɔ na me papa mmra. Na ɔmo hu dɛ ɔmo bɛhyia no yɛnkɔ me sister no hɔ. Ɛna mekɔ me papa, me papa nso sɛ me maame mmom mmla ɔno ne hɔ. Nna mesan kɔ me maame hɔ bio, me maame nso sɛ ɔno nso ntumi mma me papa mmra. Mesan kɔka kyerɛ me papa, me papa nso sɛ mensan nso mmla me maame mmɛka nkyerɛ no sɛ ɔno mmom mmla. Nti adidi saa ɔmo amfi na me nua me nua awie SS, me maame foforɔ ne ba no, ɔno nso awie SS. Me papa sɛ ɔpɛ bosea ama me makɔ sukuu. Ehu yɛ sɛ me nua no akɔtwerɛ SS na wantwa no, ɔsan de ɔno ne mmom kɔ. Ama ne kɔtwerɛ foforɔ a me deɛ wamfie me. Nti wowɔ wie SS? JHS na mewie na me nua no. Kaa bɛkɔ SS? Patro na me nua no nso awie SS a wantwa ebi no. Okay. Ɔkɔtua ɔno ne deɛ ama no. Ɛhyɛ mpa me paper koraa wammia nhwɛ mu. Wɔn na mmie mu? Papa. Mede maa no sɛ me results no sɛ mefa nto ɔbɛhwɛ. Wanhwɛ. Na ɛhyɛ me na metete mu koraa mpo. Nti school time no twam afoma akɔ no. Me nua na medi n'akyi no ɔno na ɔne obi na ɛte ɔroma hɛ ɔno na awu. Nti maame no kaa sɛ ɔfaa ne sɛ ɔno a ne ba nti me nua no awu deɛ a, me maame ma me memmra na me ne no bɛsua adwuma. Ɔno nso pam adeɛ, ɛyɛ ayi, decoration no bi nti memmra. Afidie kɛkɛ a wɔbɛtɔ no nso no, wei sisi sɛ Afidie kɛkɛ a hwan mo bɛtɔ no? Me maame ne papa bɛtɔ no. Wei sɛ wɔn maame bɛtɔ esi sɛ papa, me papa sɛ ɔpɛ bosea. Bosea nso ogye a na wɔde ama wɔn ma nom de kɔ sukuu na mto. Nti emu hɔ ara na ayi Isaac Frimpong huu me na ɔsɛ ɔyɛ dɛn dɛm papa ne me papa yɛ no wahu nti nyɛ ne fɛ nti ɔbɛboa me. Nti wɔne me bɛtena, ɔbɛ ɔbɛ ne me bɛtena na ɔde me asua adwuma. Na meka sɛ neɛ mate. Ɛna me ne ne tenaeɛ nti ɔma yɛbaa Abohyɛn ɛne yɛte hɔ. Yɛte hɔ na ayi sɔfo bi kaa sɛ ɔne me mmra na ɔnyɛ deɛ ɔmɛhu no. Ɛne yɛkɔ yɛkɔ na sɔfo no ka kyerɛ ne sɛ. Dabi kyerɛkyerɛ mi wɔne wo bɛtenaeɛ no mote hɔ na sɔfo bi sɔfo no ɔyɛ deɛ deɛ ne ɔhu yɛ. Ɔno na ɔnim no ɔno ne sɔfo. Hwan sɔfo bɔ ne din? Isaac Frimpong. Isaac Frimpong yɛ hwan? Ayi bɛrima no a me ne no te hɔ no, na sɔfo no ka kyerɛ no sɛ ɔmmra na ɔne ɔfa me mɛkyea no. Mhm. Nti emu hɔ no na me ne no te hɔ no so no, ɔka kyerɛ me sɛ ɔmpɛ sɛ yɛn ntam bɛyɛ dɛ ɛbɛtete. Mhm. Ɛna ɔka sɛ me nyɛ mogyafra. Bɛrima no ka sɛ deɛn? Ɔmpɛ sɛ ɔne me ntam bɛtete. Isaac Frimpong. Wɔse wɔmpɛ sɛ deɛn? Ɔne me ntam bɛtete. Nti me nyɛ mogyafra. Monyɛ dɛn? Mogyafra. Monyɛ mogyafra. Monyɛ mogyafra. Okay, toa so ne yɛhu sɛ wo ne no ayɛ anaa wo ne no anyɛ. Nti mpakyɛw, me ne me penee so na me me papa deɛ ɔmo de yɛ me nti mepɛ sɛ mɛyɛ basa me masɛm ne ade nti me penee so ɛna otwaa me nsa na ɔmaa me nso ɔde bredi twaa me nsa na ɔmaa me nso me twaa deɛ na yɛde si ani na ɔma yɛ tafere na ɔkaa sɛ. Wɔma mo dabi ɛhɔ no nya ntoboaseɛ ma me na ɛhɔ no nyia me. Ɛhɔ ni ya me yiyi ni mako na ka mente wo nka o adeɛ no sima so. Saa na me nkurɔfoɔ nso sɛ ɔmo nte ɔmo se wo nne no ɛwɔ fam paa. Mepakyɛw kyerɛ me wɔ ne yie deɛ ɛsii yɛ a bɛrima no anya mo gyidi ɔse yɛnni mogyafra kyerɛkyerɛ me. Mepakyɛw ɛnna mahu deɛ ɛsii yɛ nti ɔka sɛ yɛnyɛ saa ade no na ɔno ne sɛ ɔmpɛ sɛ Yɛn ntam ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛtete. Bɛrima no so ɔmpɛ sɛ mo mmienu mo ntam bɛtete. Ɔso ɔno ɔfa ɔfa ɔbaa baako pɛ a ne ho ne ho ano ɔtena ɛde kɔ awieɛ nti ɔmpɛ sɛ ɔne me ntam bɛyɛ dɛ ɛbɛtete ɔpɛ sɛ ɔne me tena kɔ awieɛ nti dɛm a me ne papa nso yɛɛ nti mepɛ sɛ me ne obi a nti na mepene so sɛ ɛni ɛbɛyɛ nti ɔde blade twaa me nsa ma metwaa ɔno nso deɛ na ɔma yɛde tale ani sei na ɔkaa sɛ mentafere na ɔma metafere ɔno deɛ ɔno ntafere me nti wo de wo wo mogyaa no ɛhyɛ n'anum. Na ɔno nso de ne deɛ no hyɛɛ m'anum. Ɛna mo tafere tafere mo ho mo ho mogya. Wo tafere ne mogya. Ɛna ɔno nso atafere wo mogya. Ɛna wo nso wokaa de asɛm. Ɛna ɔkaa sɛ mhm. menkasa gye sɛ owuo na ɛbɛyɛ deɛ ɛbɛtete yɛn ntam. Yee. Ɛna mekaa na ɔno nso ɛkaeɛ. Nti yɛka yɛwieɛ no. Mebɔ mo yɛ mo de wei de ne deɛ wɔ ha wei de ne deɛ wɔ ha no a mo kɛse ani no asɛm bɛn eh, deɛ mo kaa yɛ ano no sɛ sɛ eh, owuo na ɛbɛtete yɛ ntɛm mhm. eh, ɛno nko ara na ɛka yɛ mm, ɛwɔ hene mo kɔgyina nsuo ho nyɛ ɔma ɔho ne yɛ wɔ ne dɛm wɔ ɔma nso dwena ase mm, efie mm, yɛyɛ ne fie mhm. mente wo nka o patro yɛyɛ no wɔ fie nti yɛyɛ wieɛ no na ɔsaa ma yɛbaa Kumase ne yɛte bohyɛn ne na ɔfa asɛm te bohyɛn Ɛna ayi sɔ ayi ne sɔfo. Ti wo a wote wadi mogya fra. Mpatwan. Wadi mogya fra. Mepatwan. Wanya fi sɛ yi a wokɔ di mogya fra kɔtena bɛrima baako ho. Mpatwan nya 23. 23 years. Mpatwan. 23 years. Mpatwan. Ɛna wadi mogya fra. Mpatwan. Mogya fra. Mepatwan. To aso ɛ. Nti ne sɔfo no ka sɛ ɔmfa menyɛ dɛn ɛmɛkyea no. Yɛkɔɔ sɔfo no hɔ na sɔfo no huu me na ɔse ɛwɔ sɛ meyɛ dɛn mekɔ sukuu. Nti mhm. ɔbɛboa me. Na mokɔka kyerɛ sɔfo no sɛ moadi mogya fra. Mpakyɛ ɔno ɔkɔka kyerɛ no. Ɔno ɔka kyerɛ sɔfo no sɛ moadi mogya fra. Obiara mpɛ sɛ ɔbɛfa ne yɔnko akyi. Anaa ɛno deɛ moanka anka ho nti ɛwɔ wuo na ɛbɛtete mo ntɛm pɛ but obiara tumi kɔ awe ɛkɔfa ne bɔn ne gɛ. Mpakyɛ daabi. Yɛka sɛ obi amfa obi akyi. Ɛno nso mokaka ho. Ɛnti meka sɛ sɛdeɛ musi kaa no no meyɛ ehunu na yɛkɔ a ansa na onipa ko bɛtwitwa mu no wɔbɛbisa. Mepakyɛ. Nti yɛwie na ɔkɔka kyerɛ ne sɔfo na sɔfo no kaa sɛ ɔmfa me mɛkyia no. Ɛna yɛkɔɛ nti sɔfo no hu me na sɔfo no sɛ sɛ mekɔ sukuu na ɔbisa me sɛ meyi sɛ mesɛ meyi 14 na ɔsɛ ɔbɛboa me ma dɛn makɔ sukuu. Oh, woyi 14 ɛne ɛsɛ woyɛ adeɛ o ɛne ɔwofo amfa woankɔ sukuu no antoa soɔ. Oh, kafra toa so nsu nsu ɛnyɛ hwee ɛɛ bɛrima ahwe ase ɛnkyerɛ na wie yɛ Beatrice mɛnsu wai 14 deɛ woyɛ adeɛ na wɔsɛ nka maame ne papa hwɛ na wɔn de wokɔ sukuu wɔn toa wo soɔ. Nti yɛkɔ sɔfo no no ɛna sɔfo no ka sɛ ɔbɛboa me no yɛbɛɛ fie na sɔfo no sɛ mebɛ fie a memfrɛ me maame ne me papa na menka nkyerɛ wɔn na ɔno nso ne wɔn bɛkasa seesei ne sei nti ɔde me bɛyɛ dɛ ɛbɛkɔ sukuu. Yɛbaa fie a na boy yi abɛtwitwa sɔfo ne namba anim. Boy bɛn? Isaac Frimpong no. Osime boy a me ne ne teɛ. Makyɛ boy no a me ne ne te no. Ɔbɛtwitwa sɔfo ne namba anim. Sɛ ayi mekɔ sukuu a megyaa no na ɔtwitwaa mu. Sɛ wokɔ sukuu a wobɛgyaa no nti wɔpɛ wo sɛ yaa. Frimpong se sɛ yaa na ɔpɛ w'abrabɔ. Wɔma sɔfo no mfa nkɔ sukuu. Mekɔ wokɔ sukuu na wowie a wobɛgyaa no. Ɛna ɛno no kɔdaeɛ ɛna ɛno no kɔdaeɛ nti ɛhyɛ me papa ɛna mekɔɔ me maame hɔ mhm. nti mekɔɔ na mesɛ mene ne ntena biom nti mhm. mekɔ na maame nso wɔ frɛ gyem sɛdeɛ mekɔfa soobolo mhm. na mekɔtotɔ bi ma bɛyɛ soobolo atɔn nti mekɔɔ sɛ hwibɛkwae hɔ no mekɔɔ m first boy na na mene ne wɔ hɔ na mefiri ɔbaeɛ no mekɔ ɔhuu me na ɔbaeɛ fie na ɔka sɛ yɛpɛ memmla ne hɔ nti mekɔɔeɛ no na ɔka sɛ ɔhu me akyɛ nti ɛnyɛ de ɔne me bɛda ɛna meka sɛ mate. Dabi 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 Beatrice sɛdeɛ wo se ka w'asɛm te sɛdeɛ obi a n'ani aha bi a asɛ wɔne obi ne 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 classmate bi na edi nkɔmɔ dabi dabi dabi. Nti mpakyɛ. Bere a wokɔɔ wo maame hɔ no kyerɛkyerɛ mu yie ma me sister ɛdeɛ yi na esi yɛ. Mepakyɛw sɛ sɔfo no n'aba na otwitwaa mu no nti no, mhm. ɛna ɛhyɛ me a mekɔɔ me maame hɔ no. Mhm. Nti mekɔɔ na mese, mm. me ba bɛyɛ so bulu atɔn because wo sɛ wode me bɛto adwuma, wamfa me ntum dadaada. Mhm. Me maame nso, obi anya n'adwene sɛ ɔde me to adwuma. Nti mebɛtɔn sobolo. Nti mekɔɔ sɛ hwibɛkwae hɔ no, sɛ mekɔ akɔfa sobolo no ɛho nneɛma no aba. Mekɔɔ na mbɔe no kɔhuu me no. Wo boy bɛn? Ayi, me boy first one mefaa no. Wo former boyfriend? Mpakyɛw. Wɔno na ne ne gyae yɛ ansa a wobɛhu Frempɔn? Mpakyɛw. Okay. Nti ohuu me no ɔka sɛ ohuu me akyi nti a mebra ne fie hɔ. Mhm. Ɔno so yɛne ɔmo fie ne bɛn. Mhm. Ɛna mekɔɔ hɔ awia bi. Mhm. Nti mekɔɛ na ayi ɔgya ɔne me have sex. Wokɔɛ na boy ne ne wo daeɛ. Wo former boyfriend ne ne wo daeɛ. Na nyɛ wo na wo ne Frimpong ayɛ mogyafra sɛ wɔwuo ne bɛtete mo ntam na obiara mfa ne yɔnko akyie no. Ɛna wokɔ ma wo former boyfriend. Ɛba ne sɛn ɔfɔse wo ɛyɛ dɛn kyerɛ yɛn. Hmm? Amfɔ me. Wo a na gya ahoma no. Wokɔ hɔ berɛ ayɛ anɔpa awia. Anwummerɛ anaa anadwo. Na yɛ awia. Na yɛ awia. Awia na mekɔɔ hɔ na ɔne me yɛɛ saa de no. Nti yɛwieɛ na me nua bi yɛfrɛ no Kwame ɛna ɔfrɛɛ bɔɔy no ka kyerɛ no. Mekura na menim sɛ ɔno na ɛka kyerɛ no nti akyire no a mesaa bae na bɔɔy no frɛɛ me. Asetena na me sobolo no nso mantumi anyɛ dɛ amfa. Ɛna mesaa baa me maame hɔ. Nti mebaa maame nso ɔma me sika. Woka sɛ ɔka sɛ fa aduane si so a, wowie na akɔgye sika tɔ mu kɔ a ɔse abaayewa te sɛ wonni sika na sei na sei. Ɛna boy no saa frɛ me sɛ menyɛ dɛn memmra Isaac Frimpong no saa frɛ me sɛ memmra na mesaa kɔɔeɛ. Nti mekɔɔ na ɔse sei ne sei na Kwame ayɛ dɛ afrɛ no aka akyerɛ me meka kyerɛ no sɛ ɛyɛ nokorɛ ɛna yɛte hɔ. Ɛna ɔmaa me yɛbaa Abuakwa mebɛtena na wɔfa asɛm hɔ wɔ Abuakwa. Mm. Ɛna asɔre no a me ne no ɔfa ase no mokɔɛ sɔfo no na sɔfo no sɛ meyɛ nti ɔsɛ ɔde me bɛto adwuma nti ɔne maame no kasa yɛ biribiara ɔne maame no kasa yɛ biribiara na ɔka sɛ memfa bɛrima no a me ne ne tena mmla na ɔmfa nto n'anim sɛ ɔpɛ sɛ ɔde me to adwuma mu mm. ɔbaeɛ a ɔka kyerɛ sɔfo no sɛ me ba no sua nti ayɛ ɔntumi mfa me nto adwuma anyɛ sɛ akora no bɛha m'adwene nso akora no anya wɔn yi a wanante o na sɔfo no koraa ka kyerɛ no sɛ akora no nsua obi a wanante de ɔne maame no akasa Ɔse daabi akwadaa no su ɔbɛha m'adwene ɛna sɔfo no kaa sɛ ɔno nti na meɛ dɛ mewɔ hɔ nti sɛ ɔse wɔmpene deɛ ɔntumi ɛnfɔɔso me sɛ ɔde me bɛto adwuma mu. Yɛbaa fie ɔbɛka ɔka kyerɛɛ me sɛ ahan sɔfo no bɛto adwuma bɛhu asɛ wawale me ama ne sɔfo nketewa no bi. Ɛna sɔfo no gyaeɛ na yɛte hɔ. Yɛte hɔ a sɛ ɔne ne kasa na ne bo fu a ɔmma wo sika. Ɔmma wo sika ntɔ aduane. Nti mekɔ me maame hɔ nso a, me maame nso ɔmma me sika ntɔ aduane. Wofrɛ me papa, me papa nso sɛ menni bi. Ɛna nti ɔyɛ na wafrɛ me maame mo aka akyerɛ wɔn. Sɛ ae wɔne mako. Me maame se saa kɔ na ɛnɛ mɛma deɛ obiara nyɛ nto awareɛ biara ntokwa wom ti saa kɔ na ma saa ba. Wo maame se awareɛ bi adeɛ ahe? Ɔse ntokwa wom. Bɛɛma no waware wo? Mpakyɛ daabi. Wakɔtu tiri nsa? Mpakyɛ daabi. Wakɔbɔ kɔkɔkɔ? Mpakyɛ daabi. Enti deɛ awadeɛ na awareɛ bi atɔkwa wom saa no? Ɔse ayi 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 awareɛ biara ntokwa wom. Enti saa kɔ bɛɛma no Nti hɔ? me san mmra ne hɔ. Me frɛ me papa nso me papa nso ka kyerɛ me sɛ sɛ mamma a wayi wanka sɛ ne ba biom ɛne me. Na me san baeɛ ɛna yɛte hɔ ɛna yɛde woo me ba first one no. Yɛde woo no ntokwa saa ɛba a na mekɔ na maame sɛ saa bla na maba ntokwa biara ba ɔsɛ saa kɔ na mmarima nyɛ obiara nyɛ dɛ ɛnyɛ obiara suban anyɛ na maba. Nti menyɛ me ba wei sei no ɛna ɔne me ko yɛ obiara menyɛ mu. Wo ne m'ako a woma me aduane ma menni. Ɛna mekɔɔ me maame hɔ. Mekɔeɛ no, na me ba a ɔno no wɔ 3 years no, ɔkɔbobɔ obi nkosua kreti baako ne fa. Ɛna me nso mesan kɔtwaa pictures. Nti nipa no picture wura no bae, kosua wura no nso so ɔgye ne sika. Nti na boy ma bi ɔne me wɔfa ɛna ɛte. Ɛna boy no etua sika no maa me na ɔmaa me 20 cedis sɛ memfa na memfa bi ntɔ aduane mmɛlɛ no. Nti mede aduane no kɔeɛ no, na boy no pɛ sɛ ɔfa so ne dɛ ɛne me da na mampene na boy no kaa sɛ. Boy bɛn na san bɛfɔ so wɔ ne wada? Deɛ otua m pictures ka maa me na ɔne me wɔfa te no. Boy bi wokɔtwa pictures. Mpakyɛ Na woni sika a wokɔtwa pictures akɔ yi? Sɛ ɛyɛ akɔ abani bia deɛ ɔmo twa na yi no aha ɛno bi na metwa nti na menim sɛ saa da no na ɔmo de bɛba. Nti mebu fu yɛ na mekɔɔ me maame hɔ na saa da no ɔmo nso de baeɛ na ɛna mba no nso sɛ akɔbobɔ obi nkosua. Nti mefrɛɛ Isaac Frimpong no sɛ Wofrɛ boy na ne ne teɛ no? Mpakyɛ sɛ ɔmmrɛ me sika na mefa ma pictures foɔ no akwadaa no nso akɔbɔ obi kosua sɛ menni sika anka mamfa akwadaa no ankɔ. Akwadaa no nso yare ɔmmrɛ me sika ɔsɛ menni sika anka mamfa no ankɔ nti kwan a mɛfa so a mepɛ sika no mempɛ. Ɛna yi boy yi a ɔne me wɔfa te no ɔtua sika no maa me ɔtua kosua awura no nso sika no maa me na ɔmaa me 20 cedis sɛ memfa nto mu na mfa bi ntɔ aduane mmrɛ no. Ɛna ɔkaa sɛ ɔbɛ ɔpɛ me ɛna mesɛ menyam ti ɛno koraa mehyɛ dɛm po. Meyɛ hunu bɛrima no a wɔtua wo kosua no a wo ba no kɔbobɔeɛ no na wɔsan tua wo pictures ne ka no na ɔno pɛ sɛ ɔsan ne wo da. Meyɛ hunu. Abla a menyam na mehyɛ da kaa sɛ mewu wie a na mawale no na ɔkaa sɛ yoo wate. Ɛna no nso madamfo bi frɛ no bɔɔ no amanneɛ. Hwan na hwan na frɛ hwan? Madamfo bi madamfo bi frɛ Isaac Frimpong no bɛrima na mene no to sisi ano sɛ me mɛka kyerɛ obi sɛ mewu wie a mɛwale no. Ɛna ɛda ne tiri nti ɔne wo ko a ɔsɛ yɛn mmarima abu me so nti memu no deɛ ɔbɛka sɛ menyɛ no ade no nyɛ nam kɔyi ano a ɔsɛ meyɛ yiyi ano meyɛ ɔbaa kokɔ nyini memu adeɛ nti mekɔ nso a na ɔsan frɛ me papa ka kyerɛ me papa nso ka kyerɛ me sɛ memmla no maama ma menka sɛ ne ba ne me biem nti obi nso a me nso mentumi nhwɛ nkwadaa no nti mede ne mede nkwadaa no kɔ a ma ɔfrɛ mefrɛ no na ɔka sɛ ɔnya sika ma me a ɔno no ɔnni asɛm bi aka ɛna sɛ mekɔ me asɛm nso kɔto me nso ɔno ɔni sika bi a ɔyɛ dɛ ɔde ne bɛrima no ɛtwe ma nso nti mentena ne ho ɛna boy bi nso yɛne ne na te fie ɔne boy ne nkasa, boy ne so ne wɔn nkasa. Boy no so ɔne mi yɛ firi ne yɛn nyinaa yɛ firi. Mo ne boy bi saa te fie. Okay. Yɛne boy ne nyinaa yɛ firi na aseɛ na ntawanta kakra deɛ ɛba mu ntam. Ɛna boy ne kɔ epila na ɔsɛ mi ntwe ne nsa ma no. Bɛyi na na boy no ɔne gɛ. Ne gɛ girls no ɔne ɔmo ɔne ɔmo nte. Na wo wo na wɔse saa bɛtwe ne nsa ma no. Mpakyɛ yɛ dan ni na ɔno nso di yɛ ni ɛna ɔsɛ mi ntwe ne nsa no ma no na yɛtwe no abɔntene. Ɛna ɔne ne nkasa ne nti a mokɔtwe maa no no ɔse a boy ne pɛ me nti na ɔse menyɛ dɛ mentwe ne nsa ma no obi a ɔne wo nkasa deɛ me ne ne kasa seresere aborɔ ne wo wo nkasa me metumi ne ne kasa seresere nti boy ne pɛ me ɛno nti ɔne me nkasa. Ɛna ɛno nkɔdaa na boy no nso maame bi bɛfa ne bɔɔla na maame ne mma ɛna boy no ɛma mi sika sɛ bɔɔlafoɔ ne ba mefa ne sika no mefa ne bɔɔla no nyɛ dɛ ɛma wɔn mo nti na mede me ba no kɔ sukuu mede sika no gya a me bla aba no sɛ bɔɔlafoɔ no ba ɔmfa ma wɔn mo nti yɛn nso bɔɔlafoɔ no mo bɔ mo ankasa ne ba yɛ hɔ bɛfa yɛ bɔɔla nyɛ yɛ na yɛpagya de kɔ na me me kɔ yɛ nti bɔɔlafoɔ ma na akora de bɔɔla no ma wɔn saa bɔɔlafoɔ maa me yɛ fie hɔ a mefa yɛ yɛ deɛ no ɛno a wɔse an kyerɛ sɛ ɔno na mene ne te mɛgye yɛ bɔɔla asuo na me mafa obi deɛ ɛde kɔ mafa obi deɛ de kɔ nti ɔne me nkasa ɛna wɔfrɛ me papa bɔ anamane a me papa nso ɛdidi matam ɛsɛ obi aka asɛm akyerɛ sɛ ɔno nso ɔfrɛ me na ɔtie ma no asɛm deɛ no wantie me di o wɔtete sika mu wawofo anaa mpahyɛ dɛ bɛma mu sika bia bɛrima no ɔyɛ deɛ adwuma ɔyɛ plumber ɔyɛ plumber ɔsan nso yɛ wallpaper ɔsan nso twa loto wɔyɛ deɛ ɔyɛ plumber ɛna ɔsan yɛ wallpaper ɛna ɔsan nso twa loto ɛna ɔsan nso twa loto mpatwa nti ɔmo mu sika bia nti ebi afe bi so a na me maame aka kyerɛ ne sɛ Ɔma no 20 cedis bi na ɔfa ntɔ ɛyi aduro mu ne kooko so ɛno nko a. Mhm. Na me papa ka kyerɛ me sɛ ae me papa se me me ne bɔyɛ ne ntena nyɛ saa na sɛ meyɛ yiyi ano na sɛ bɔyɛ ne bɔ me pira me a ɔni sika bi a ɔne bɔyɛ no bɛyɛ dɛ ɛbɛtwe ma so tumi nyɛ din na mentena ho. Yɛ din na tena ho. Sɛ bɔyɛ ne bɛku kura no a yɛ din na tena ho. Ɛsɛ anyɛ saa mekɔyɛ nyiyi ano nyiyi ano abɔyɛ ne bɔ me ɔni sika bi a ɔne bɔyɛ no bɛyɛ dɛ ɛbɛtwe ma nso. Mhm. Nti mentena ho. Saa nso na ba mewoo first one ɛyɛɛ saa na me saa de bɛnye wei akyi nti sia no mese mentena ho bio sɛ wɔn bɛhwɛ me wɔn nhwɛ me ɛmfa me ho me ne ne ntena bio nti mogyafra no nti no mhm. na mede ba sɛ mesrɛ mo tete mu ma me na mogyafra no bakyɛ nti mo tete mu wie a na ne na mekɔ me baabi mogyafra no bakyɛ Nti woayɛ mogyafra wo ne bɛrima. Ɛdeɛ wɔdɔ ɛna wonya ɛdeɛ ade na bɛrima no yɛ ma wo a ɛma wonya ne mu dɔ soronko a wo ne no yɛ mogyafra ma mehunu. Mpakyɛ anyɛ hwee. Bɛrima no nyɛ hwee ma wo. Mpakyɛ daabi. Saa time no na ɔnyɛ hwee maa me. Menti yɛ o. Na ɔnyɛ hwee maa me. Na saa time no na ɔnyɛ hwee maa sesei wayɛ biribi de ama adeɛ na wayɛ ama wɔ. Esi agorɔ ɔnyɛ hwee maa me. Wo ne no atena mfeɛ sɛn? Mpakyɛ mfeɛ num. Mfeɛ num. Mpakyɛ. Ɛna ne no atena. Mpakyɛ. Wɔnyɛ hwee ma. Mpakyɛ. Wɔnfa wo nto adwuma mu. Mpakyɛ daabi. Wɔnfa wo nkɔ sukuu. Mpakyɛ daabi. Wɔmie store so ma wo sɛ tena no. Ɔnyɛ hwee maa me. Na. Obi koraa nya mhm. store ɛwɔ ha se n'adamfo bi te ɛhɛyɛ bi. Ɛhefa bi. Ɔte asokɔ ha. Mhm. Ɛna onya store wallpaper store ni bi. Mhm. Ɛna ɔfrɛ nso ɔma mɛtena no ɔsɛ meba ni sua. Ɛnna akwadaa no haa adwene nti, ɛnna bɔyɛ no ɛno ankasa tena. Wɔhwɛ wo. Sɛ bɛrima ɛhwɛ wo, wɔyɛ biribiara ma wo, na ɔmpɛ sɛ ɔ ne yere ɛbɛyɛ adwuma yɛ ne problem. Sɛn na ne hwɛ ne siteɛ? Ma ne hwɛ ne ɛnyɛ. Ɛnyɛ sɛn? Sɛ wobɛgye wobɛtɔ ataade koraa agye sɛ woka kyerɛ no wobɛyi wo ti agye sɛ ɔne ne ko ansa na ɔde sika no ama mu akɔ akɔyi wo ti. Ataade a wɔbɛhyɛ gye sɛ wo ne ne ko ansa ansa na ɔma sika gye sɛ yɛka sɛ ma me sika ntɔ ataade ma me sika ntɔ mpaboa ansa na ɔde sika no. Hello. Hello. Eh, Frimpong, yɛ mo ha o. Yo, eh, Frimpong, wo girl Beatrice eh, Oredua. Ɛde asɛm bi abɛdan yɛn ɛwɔ Akoma FM. Yɛpɛ sɛ yɛne wo di nkɔmmɔ kakra fa ho. Kwan da hɔ. Okay. Eh, ɔbɛ yi ka asɛm bebree. Wɔse wo ne no ayɛ mogyafra deɛ di nkan. Deɛ ɛtɔ so mmienu, wompɛ sɛ ɔbɛkɔ n'anim wɔ abrabɔ mu. Obi ka sɛ ɔbɛboa no a, na wasi mmoa no ho kwan. Wo akora yi ara nso wo mmoa no, ɛna ɔte fie. Mepakyɛw, asɛm a wɔka yɛn, nokorɛ bɛn na ɛwɔ mu? Ah, Penny, hello. Mepakyɛw, metie wo, Frɛmpɔ. Wɔse me mmoa no. Ɛɛ wɔse wo mfee no, wo ha no. Obi de ne sɔfo sɔfoɔ ɛde ne kɔsua adwuma wama no ankɔ. Osɔfoɔ baako ka so ɔde ɔde ne bɛkɔ sukuu ɛno nso ama no nkɔ. Adwuma bi a wɔbɛnya bia no wɔse wɔkɔ a mmarima bɛpɛ no ɛna wɔbɔ no. Nti nti this case no tumi de ma ba no nti wɔn na wɔkra mi sɛ wokɔ kurom nti baabi a na ade mi kɔ yi menim sɛ sei na wɔbɛyɛ. Nti sɛ ne kra me sɛ wɔkɔ kurom no nti baabi a ɔde me kɔ no nti ɛno koraa me ne ɔne ɔmaame akasa ne ayi aka na watumi atam me aba hɔ saa mɛka sɛ mewɔ ɛ anaasɛ wɔwɔ tv so wɔwɔ tv so bi sei anaasɛ Ayi wɔwɔ ha sɛ nea ne ne di nkɔmmɔ yi. Wɔwɔ tv so live. Ayi live. Ayi. Ɛɛ live. Wɔsi wɔ tete. Wosan ne na yɛ mogya fra. Mepa kyɛw tie, mepa kyɛw tie o. Me me tie o. Mepa kyɛw wɔ TV so sisi ya me no sɛ mehwɛ akoma mepa kyɛw ma mehwɛ me wɔ fie. Ɛ ɛne ne ni nkɔmɔ ɔno awɔ ha ɛ Beatrice. Ɛ bɛrima no so ɔnye ni. Ka kyerɛ ne sɛ ɔte yɛ lai. Ɔno no so ɔno ɛno so yɛ nipa kyɛn obi. Nti ɔno mogya wɔ ne mu na me petrol na ɛwɔ mu ɔyɛ bi a na ahye no ɔno yɛ obi bi di a ɛnhyew. Ɛni sani nti nti wo fie wo kɔ baabi a wɔnka nkyerɛ me nti Nti why di makɔ TV so live na esi ɛpaa deɛ mu gadze paa. Na me nka nka wama me sika ma me ma. Ɛnyɛ sɛ nti wogye kɔ sika sɛ wokɔ kurom akɔtɔ ɛde nti na ade me kɔ. Mm, na ɔde wo ba ha o. Maame, yei. Ah, Frimpong, ɛyɛ asɛm kɛseɛ. Wo deɛ wo wo ne nea teɛ, wɔn deɛ so wɔ ha na ehu no. Wo kura wo deɛ wɔ ne nea teɛ. Enti ma yɛn hu nsɛm a ɔbaa yi kɛn. Ɛyɛ nokorɛ anaasɛ nokorɛ biara nim ma yɛhunu. Frimpong yɛ tie wo. Wɔbaa yi wo ne dɛ wɔse wɔse mo nkɔtwitwa mogyafra nim wo fii no na wɔnkɔpɛ no baabi ntena. Mede ato hɔ, mahu sɛ wɔne wɔte hɔ no. Ae, wahu no. Me na sɛ nyɛ Ɛnyɛ ntorɔ ne yɛdie. Wɔwɔ ha. Nti na nipa sɛ ne nti wayɛ ne nti nnipa wiase nyinaa ehu nti yɛde a wayɛ pɛn deɛ yɛ. Ɛɛ yɛn fɔ so no ɔno ana sɛ ɔbɛba. Ɛna mehwɛ no koraa mɛtene ne nsa hwɛ no so. Wɔtene wɔn nsa hwɛ no wɔ so wɔ TV no so. Mepatwɔ yɛ ɛnyɛ TV no deɛ wahu no. Sɛ wɔte so n'ani abere nti na ɔbaayɛ. Eti ma yɛn hu sɛ deɛ wɔka yi nukura wɔ mu. Mepatwɔ mepatwɔ maame mepatwɔ mepatwɔ maame wonim. Metie. Mepakyɛ wo deɛ tie. Metie. Wei no yɛmfa nto ɛ wo deɛ sɛ so nyambo ɛkyena mea me ne no bɛba mea mɛba mesrɛ. Dabi yɛnyɛ adwuma nkyena o yɛyɛ adwuma firi dwoa da kɔsi fia. Me ne metie mepakyɛ tie. Metie o. Sɛ but me ne ntumi nka asɛm bia wɔ ɛ me ntumi nka asɛm bia wɔ ɛ. Wo ne ne nyɛ mogyafra. Wo ne ne ni mogya mogyafra na ɔde ba yɛ o deɛ pɛ sɛ ehu ne sɛ wo ne ne ni mogyafra bia. Jesus Christ. Frempɔn wei. Wo ne ɔbaa yɛ ɛyi wo ne maame ntie mepakyɛw. Wɔn na de n'asɛm ba yɛ o. Wɔba hɔ wei ka ho two times. Wo ne na di mogyafra na mo ni mogyafra. Mepakyɛw mogyafra no deɛ me ne na di. Wo de ti me ne na di. Metie kyerɛ mu ma me. Sɛ sɛ baabi bɛ minim baabi aduru ne deɛ wɔsi yɛ ka deɛ wɔsi yɛ ka nti kasa. Okay yɛ tie o. Ɔde n'adwene maa no. Ɛna mede m'adwene maa no ɛna yɛka bom ne di mogyafra but ɛno deɛ ɛnyɛ me nko ara me pɛ mesrɛ wo ɛnyɛ me nko ara mpɛ ɔno ɔte aseɛ wante aseɛ anka mentumi ne no nyɛ pɛ ɛyi nnipa wote wa ntumi mfɔɔ so wɔ nka nkyerɛ sɛ wante aseɛ a nka ntumi mma so Okay. M'ani awu. Mm. Wiase a mte nyinaa, adeɛ a m'ani awu wɔ wiase baako. Adeɛ wei a ɔde aba hɔ yi, mobɛba no bɛwu da ne dɛm. Mɛka ma no aduru awu because mempɛ. Hey! Fɛpɔ, wobɛ dɛn? Ɔbɛba, wode ɔbɛba fie ne no. Na wayɛ dɛn? Asɛm no a wɔde aba no nti ɔbɛba fie no wanom aduru awu. Because m'anim wagu m'anim ase wɔ wiase nyinaa. Na wa sɛsi a yɛdi yɛdi nkɔmɔ yi wɔn na ehu wo a wokɔ nom aduru awu mimi hu. Na ɔno ɔte sisi ano ɔte sisi ase obi ehu. Ɔte sisi ase obi ehu no. Ɛna obi ehu no. Metie sisi a obi bɛka sɛ me ntam ha nyinaa nso wɔn tie saa FM. Ntam ha nyinaa ntam ha nyinaa me ntam ha nyinaa wɔn hwɛ saa TV. Wɔn hwɛ. Na mepatwa wɔ meba ɛdi asɛm ɛna ɛni wu ɛwɔ asɛm yi a Beatrice kan yɛ no nti wokɔ no ma duro awuo. Ɛdeɛ na aniwu kyerɛ me adeɛ a aniwu wom. Wɔn ka sɛ ɔkɔbɔ korɔ no. Wɔn ka sɛ wɔkɔfo obi yere. Ɛdeɛ na aniwu wɔ asɛm wei wɔn akɔ no madura wuo. Frempɔn. Ɔsono. Ɔsono bra bi sɛnea na ɛde ma kɔtena akoma ɛfɛ no. Ɛyɛ Awurade Nyankopɔn ama ma sɛ. Sɛnea na ɛde ma kɔtena akoma ɛfɛ. Frempɔn. Penny na ɛde me akɔtena akoma ɛfɛ Penny na ɛte hɔ no ɛna ɔte hɔ no menim adeɛ ama wɔde menim ana Penny de me akɔtena hɔ sisi a Penny na ɛte hɔ Frimpɔ nie gyae ayi no wahu no wokyerɛ no wɔ TV so yi wahu no afei Penny na ɛte hɔ Penny na ɛte hɔ wahu no deɛ mebisa sɛ ɛdeɛ na ɛni wo wɔ asɛm wei ho akɔnom aduru awuo wɔ sɛ wo ne no adi mogyafra ɛtete a wotete no no wɔntumi biem monkɔtwitwam na ɔmfa no wei Atifoɔ no deɛ ɛbɛyere mo ne ne nkasa ma me na mohunu sɛ woanya yi bi a wɔkɔ no maduru awuo mo ne ne nkasa ma me ei na bɛrima wonni akoma sɛ yi a wo nso wokɔtwe mpra eh wonni akoma ei bɛrima no ɔdɔ saa Beatrice mɛ kyerɛ trick no a wo wo kyerɛ sɛ kyerɛ yɛ kyerɛ yɛ ni yɛ hunu. Ɔno mpɛ sɛ mɛkɔ baabi a no mɛyɛ adwuma bi ɔpɛ sɛ metena hɔ saa nso yɛ mɛ sika ntɔ atade koraa yɛsi ɛno nko ansa bosome mmienu nie mensrɛ nku ne nko a ɔsrɛ na me mesrɛ bi nso bosome mmienu ni watɔ nku fɔ nku fɔ na watɔ bosome mmienu watɔ deɛ nku nku fɔ nku fɔ a wɔde yɛ dɛ nku ade sra ɔtɔ yɛ ɔsi wei wei ɛnyɛ no na ɔtɔ foro wei ɛnyɛ no wei ɛnyɛ no wɔyɛ kɔkɔɔ anaa tuntum wɔyɛ kɔkɔɔ wɔyɛ kɔkɔɔ kɔkɔɔ ɛna wɔtɔ nku ɛyɛ akoma 87.9 fm ɛnɛ ɛso mi nku baako pɛ ɛmu me hɛ. Awurade Nyankopɔn Frimpong Frimpong adawu Frimpong. Hello. Adan adan wɔma na yɛ huhuhu ɛyɛ awurade mɛwu ɛdeɛ ɔhaw ne yɛ dɛn kyerɛ mi mu. Deɛ deɛ ɛmɛ ya ne sɛ deɛ ɛmɛ ya ne sɛ. nipa no a ɔbɛtena hɔ no a nsɛm a ɔreka yi. Yɛ ɔdeɛ twa so ɔdeɛ mea meba hɔ na me ne no mmienu yɛabɛtena ase na moayɛ biribi bia but mempɛ sɛ mɛba abɛtena no ase maba ɛ deɛ yi n'asɛm no firi mu Frimpong ɛyɛ nokorɛ sɛ ɔbɛn wo ma no nyɛ adwuma anaa ɛ ma me mmra hɔ ɛ me ha wo no Frimpong me ba mogyafra no nka ɛha no but mmom ne adwuma bɛn adwuma bɛn na ɛna ɔso wɔ yi a wɔte me me sɛ wo ma kyerɛ no ɔno awɔ ha mempɛ sɛ mɛka Beatrice adwuma kyerɛkyerɛ no ogyina so kyerɛ no one after the other adwuma a wɔnya wɔama wɔanyɛ kyerɛ no Frimpong gyina so na ɔka Mepatro yɛkɔhyia sɔfo no wɔ ayi. Frimpong gyae awoso wɔnkyerɛw wɔkyerɛw ntitie. Asɛm hye no wodi asɛm hye o. Yɛkɔhyia sɔfo no tafo kwan so no sɔfo no ka sɛ ɔde mbɛkɔ sukuu yɛba na ɔbɛtwitwa sɔfo ne namba mu abua kwan so sɔfo yi ka sɛ ɔde mbɛto adwuma mu ama maanyɛ ɛna Kwabena Isaac nso nyaa store bi maa me ɔsɛ ɔde mekɔ akɔtena no nso sɛ akora ni so ama maanyɛ adwuma no. So ayi sɔfo Evans nso maa me nneɛma a metɔn. Ɔse a menyaa nneɛma maba so. Ɔbaa tɔn nneɛma a ne ho mmarima adɔɔso na ɔbɛsusɔ susɔ ne mu. Nti nneɛma no saeɛ koraa nneɛma koraa mekaa sɛ mentɔn na sɔfo no kaeɛ sɛ mentɔn a metɔn na ɛsaeɛ. Na sɔfo no nso ɔde mebɔ mfa bie mu hɔ a na mete hɔ. Na ayi Frimpong wo so wɔnka asɛm nkyerɛ wo. Wo nso wɔka wo de yii yɛ awurade yii yɛ awurade yii yɛ awurade wɔnya Frimpong nya mfie bɛyɛ sɛ. Ɔwɔ 33. Frimpong Frimpong ɛ ɛ mepatwa nana ya ɛ nana nana ya so ɔpɛ mama maame hunu na yɛn hunu nana ya picture o deɛ fa ne to so deɛ ehunu so owu a mo nye zoom sisi ana mo mo mi ehunu ɛdeɛ ni nana ya o. Frimpong. Yes. Ɛdeɛ na yi awurade yi awurade yi awurade. Tie wɔ baa ne haw na yɛ ma no na nea woyɛ deɛ asɛ asɛ tie wɔ baa ne haw yɛ ma no mo bɛtena mo atena so pie mu. Ɛyɛ me ya ɛyɛ me ya sɛ ɔtumi de ma ba hɔ paa yɛ. Asɛm a wɔka no nyɛ nokorɛ na ɛyɛ wo ya anaasɛ deɛ ma yɛn hunu. Dabi o dabi o na sɛ ebi koraa sɛ wɔde obi ba hɔ koraa na ebi koraa Ebi koraa wode obi reba hɔ a, hmm. ebi a sei ne sei ne sei na ɛte no. Yɛnkɔ ne yɛnkɔtwa adeɛ no, but wotumi de wobɛtena ɛsi abrɛ ne Nana yɛ ɔnka kyerɛ wo sɛ ɔpɛ sɛ motwam, ɔnkae. Mhm. Nana yɛ waka kyerɛ wo da sɛ monkɔtwitwa mu anaa? Mhm. Nana yɛ o. Ɛsɛ yɛ metie, meba sɛ tie. Meba sɛ tie. Ɔkaeɛ no, me nipa a yɛfrɛ no a yɛkaa de kɔtwam, na sika no so. Ɔka kyerɛɛ me na sika no so na sika no so a almost bɛɛ 10 million kɔ 15 na mese sɛ sɛ wodeɛ menya na okay me ne ɔbaa koraa di mogya kora me menkae mefa no akyi ɔno menkae mefa no akyi ɛna ɔno no nso no meka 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 nsɛm abɛte ɛfɛ ɛnyɛ ɔno kora ne nana yɛ tie ɔno kora ne deɛ waka o wɔne bɛrima fa ɔfa wɔkyi ne ne former boyfriend ɛkɔ da yɛ nyinaa waka wɔn ankasa waka. Yes. Oh. Nti ɔne nti mogya fire no nyinaa akyi no ɔno ka kyerɛ me sɛ memfa no akyi ɔno nso mfa m'akyi mhm. ɛnso ɔno di afa m'akyi bɛɛ deɛ ɔwɔ ɔwɔ fo akyi bɛɛ deɛ ɛwɔ hɔ ɛyi Beatrice wɔfa n'akyi bɛɛ deɛ ɛwɔ hɔ Ɛboro one Beatrice ka. Maa mmoro one ɛnoa ne wei na mene ne kɔ yɛ efura me ne obi ana Dabi mepa kyɛw bisa no sɛ bɛrima bɛn na bɛrima bɛn na ɔso ɔkɔɔ ne kurom a na ɔno aduane ma no a na ɔnye ma bɛrima no fɔɔ so so ɔne ne da a bɛrima no kaa sɛ ɔse ɔmpene ma ne nna nti ɔntwetwe ne bɛrima ma ne ho mmra ne ɔno ana ka kyerɛ Mepa kyɛw. Ma ɔboa ɛna meka kyerɛ wo sɛ menyam no a ɔbɔ ne tua kosua sika ma me ɔka sɛ ɔpɛ me a mese menye nti me wo a no ma wale no ɛna ɔɔka no. Na ɛno no bɛrima no ka kyerɛ sɛ sɛbi ɛsɔ sɛbi ɛnyɛ adom mpanimfoɔ mo anim a twetwere kɔ tema no ma wo nso kɔ twetwere. Ma ɔboa wanka saa manka saa ankyerɛ no. Na ɛyɛ dɛ na ɔno ka wɔn na ɛka kyerɛ no. Ma ɔboa meka sɛ ɔpɛ sɛ ɔfɔ so ne me da na mampene. Ma ma meɛ ntie fɛ bɔ wotwa ntorɔ wɔ baabi. Ma mentwa ntorɔ me de wo ntorɔ me ka. Sɛne wo baeɛ na woda mpa bɛgya ɛyɛ nguaseɛ na ɛdi a yɛgu yɛn ho no ɛyɛ nwanwa wo baeɛ no wodaa na mebisa wo ɛna ade wo ne bɛrima no anna na mmom wotwetwe ne bɛrima no maa no ɛna mede no ɔbaa a wonyɛ mo de ɛne Beatrice. Ɔno na asɛm no hyɛ ne kyɛn wɔ bi o. Beatrice, ɛnyɛ asɛm no hyɛ ne kyɛn wɔ bi nea woka kyerɛ no na ɔno ɔka ne sese. Wotwetwe bɛrima ne bɛrima ma no. Mama nkasa ma ntwetwe obi abi bi ama no. Wakɔhwehwɛ ne bɛrima. Mama kyerɛ daabi. Na nea ɔkɔka kyerɛ no yɛ dɛ. Mankasa ɔno mankasa. Saa na ɔteɛ, ɔ saa na ɔteɛ. Wɔte sɛ wɔka asɛm ɔde bi ka ho. Ah, ɔde bi ka ɔka asɛm koraa na wura fi. So na ɔpɛ sɛ ɔka na ne deɛ yɛ dɛ. Ɛdeɛ na waka sɛ ɔnka biribiara o. Na menka asa nso sɛ meka asa. Ɛ mepakyɛ momfa ɛ yɛn hunu yɛka no sɛ ɛ Frimpong yɛne ne di nkɔmmɔ yi deɛ momfa ne picture ne nto fa na yɛnhu nipa yɛne ne di nkɔmmɔ no. Frimpong. Mepakyɛ mfa me picture nto. Mepakyɛ mfa me picture nto. Matene. Mepakyɛ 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 mepakyɛ. Mɛgyae. Ɛne akyerɛ me wɛ. Mɛgyae. Sɛ wo deɛ ɔte TV ho bɔn sɛ memfa nto so. Mepakyɛ mesrɛ. Mɛgyae. Wodeɛ wodeɛ deɛ bɛsi bia. Me no. Mɛgyae. Deɛ me no ma me no ma yɛ ma dwen sɛ. Me me ti yɛ no me si so nyinaa no. Me no ɔba me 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 nyini nya 25 bi deɛ na me hu ɔbaa ho da. Oh. Enti ɔba ɔno anta so wɔte hɔ no wɔgye me di sɛ me me mpɛ mmaa asɛm. Wɔn no ɔyɛ awɛ. Wode Ɔyɛ ɔpɛ awɛ. bisa no. Okay. Mepɛ mmaa asɛm anaa mempɛ mmaa asɛm. Wɔse wɔpɛ mmaa asɛm anaa wɔmpɛ mmaa asɛm. Ɔmpɛ mmaa asɛm. Ɔmpɛ mmaa asɛm. Na ɔmpɛ mmaa asɛm a ne wusu bɛ anya na nipa to ho ana. Frimpong. Nti bi nim. Wowɔ kɔtena wo fie. Wɔn ɔte wɔ sisi a na ɔte wɔ koraa sisi a. Me no, mete hɔ no. Ebetumi aba sɛ wɔayi akwadaa na me ne ɔbaa nan a mete hɔ. But ɔno menka mepɛ sɛ meka nsɛm a mena bɛyɛ papa waka nsɛm no nyinaa sikyerɛ nti wodeɛ ma yɛnhunu asɛm bia ni hɔ a wɔnka ayɛ o waka biribi deɛ ha no deɛ ha no ne sɛ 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 mogyafra no na wɔpɛ sɛ yɛtwam Deɛ ha no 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 wɔse wo wo ha no ti wo nyae. Ɔno no mogyafra no a ɔbɛsi atwa mu no ɔno no ɔpɛ ne berɛ bi akɔbɔ ayɛ ne saa nti na ɔyɛ saa. Ɛberɛ bɛn na wosusu sɛ ɔpɛ akɔbɔ? Because ɔno no ɔte hɔ sisi a mhm. ɔne ne te hɔ mene ne mogyafra ɔno ɔkɔ no kurom bi ɔfa n'akyi. Mhm. Ɔkɔ me kurom bi ɔkɔ no kurom bi ɔfa m'akyi. Ɔpɛ sex anaa? Ɔba ɔba a ɔte hɔ a ɔbɛrima ano aduane nɔnkono na ɛkɔma ɔbɛrima ɛdɛm nɔnkono. Nɔnkono na ɔbaa ɔbaa mhm. me koraa menka nsɛm mempɛ mɛka nsɛm amena ba. Ɛbrɛ yɛtie mm. oh. sɛ ɔno a wɔnim. Na petro pɛ wotiwɔ no wotiwɔ petro ne gya ehyia maame o ha petro ne gya nhyia. Nhyia. Wotiwɔ ezi a petro. Nhyia. Nhyia. Afei po ɔbɛn yi. O o o o o ɛni o mɛ na ɔte ɔte wɔ sisi ara. Ɛnyɛ adeɛ a menkasa mempɛ no, mepɛ no me ne no awo mma mmienu. But adeɛ a na ɛbɛyɛ a ɔntumi mfa m'akyi nti na me ne no kaa mogyafra mbom. Adeɛ wei akyɛ, ɛyɛ bɛyɛ 5 years ni. Moyɛ mogyafra bɛyɛ 5 years ni? Bɛyɛ 5 years, but me no mete hɔ no mempɛ m'asɛm. Ana me se me ne wo ka saa ade no bom a, sɛdeɛ obiara ntumi mfa ne yɔnko akyi. Ana ase pee na agye tom. Wɔyɛɛ saa ade no tum no, ɔfom akyi. But nsunsuansoɔ bi ba a, either sɛ ɛbɛba so anaa ɛbɛba me so, wɔn deɛ menim. But me deɛ nkwadaa no nti. Nkwadaa no nti. Nkwadaa no nti. Na ɛyi mi yɛhwɛ, ɛm ɔbɛ yi ɛm Beatrice yi, ne su bɛn na ɔmpa a, ɛm yɛtumi ne ne di nkɔmɔ ne agurumi na ka bɛboa o na mo atena. Mepa kyɛw. Ɔwɔ su bi mu a ɛnyɛ anaa? Mesia no, mesia no, ɔnya ade ma bɛ awie. Nnipa anya ahu ya wie. Mm. Mesia no, deɛ ɔbea ma menka. Mesia no, mepie mesia ntɛm obi abɛhu sɛ bɔyɛ na ɔkɔ no, wei na ne na mm. yerɛ tete. No, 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 no. Nti, nti wode ma menka. Okay. Me no, ɔte hɔ no, ɛnyɛ sɛ mempɛ no. Me mehwɛ mo, ɛsi a mete TV no mehwɛ mo. Mm-hmm. Mehwɛ mo sisi. Mm-hmm. Ɛnyɛ sɛ mempɛ no. Ɔpɛ no. Mepɛ no paa. Mm. But wɔn toɔ no, na ɔdɔ me but ɔnɔ me saa bio. Mhm. Menim ade koro. Because of ne suban ne nneɛma bi a ɔkɔ no kurom a ɔyɛ. Mhm. Ɔno ara n'adamfo wei, ɔno a ɔte hɔ no, ɔno ara n'adamfo twotwomtwo, ɔwoeɛ no ɔbaa Kumasi. Ɔno nso wei ɔwoeɛ no wankɔ ne kurom de o, ɔyɛ fine yɛ kɛse papa na ɔte hɔ saa na nansa wastate yɛ nneɛma bi a ɔsɔre a ɔnnidi na ɔte hɔ a ɔne so ɔte ba no. Mhm. Me ara na mehwɛɛ no Kumasi abɔntene so ha. Mhm. Me ara na mehwɛɛ no Kumasi abɔntene so ha. Mhm. N'adamfo twotwomtwo a ɔne ne bɔ kosua tasere. Mhm. Ɔno na ɛka wei ho nsɛm nyinaa kyerɛ me. Ɛnyɛ sɛ ebia gɛɛ no pɛ me anaasɛ mepɛ no. Mhm. But deɛ esi biara no, ɔne gɛɛ no na ɛkɔ. Mhm. Wonyem na aso wokɔ wo kurom hɔ. Wofrɛɛ me sɛ mensan bi sika. Woatwa picture. Ana mese picture no a woatwa no, wofrɛɛ me ka kyerɛ me sɛ woretwa picture. Mhm. Woanka ankyerɛ, wofiti a woatwa picture na mensan de sika mmerɛ wo saa nyɛ dɛn. Enti wowɔ hɔ ara na ɛso woanya phone. Boy bi na ɛde phone no yɛɛ dɛn ɛbrɛ no. Akoma FM. Nti nti boy no de phone no brɛ wo no. Saa boy no na mefrɛ wo maame na mbisa mefrɛ obi a woyɛ kɔɔ saa. Ɛnyɛ woyɛ kɔɔ saa nti nadamfo no ka kyerɛ no sɛ wo ka kyerɛ w'adamfo no sɛ ɛɛ boy bi asɛ wopɛ ɔsɛ wopɛ no. Wɔnyɛ mu nti wompɛ sɛ wɔde wo ho bɛyɛ dɛ ɛma no. Mhm. Na ɔbaa a ɔnyɛ mu nso bɛrima sɛ wopɛ ma wopene. Dabi. Nti nti boy no na ɔne ne yɛ koo. Last time bi me frɛ wo a wogyina kɔɔ so saa woka kyerɛ me sɛ bɛrima no a ɔde phone no maa no ɔna ɛho hia sɛ ɔne ne kasa na ɛnyɛ me anam saa. Nti saa berɛ na makɔ me kurom. Mefaa moto baa wɔ hɔ anɔpa paa na mebɛba Kumasi. Baayɛ me ya sɛ asɛm wei na ɛni kwan sɛ nka ba ɛ na nka wɔde baa hɔ mpo na nka mofiri no sisi wɔn nkyɛn na nka yɛkan anka mepɛ paa bɛgye sɛ ɛma Wɔno deɛ wɔse kyenkyen akye ɛ naa na ɔbɛba yɛbisaa no ɔsɛ ɔbɛba ɛ nti yɛnkɔ mm. Ɛma wo ka kyerɛ gɛɛ no sɛ bɔyɛ no sɛ wɔpɛ wo ama wapene nti wapene no wo ne ne nna but wopɛ sɛ ɔwɔ wie ɔbaa ɔnyem Adɛn a meka sɛ mepɛ sɛ mekɔyɛ wo ho adeɛ a, woka kyerɛ me sɛ wompene? Menim deɛ woyɛ nti. Oh, waka akyerɛ Beatrice sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔyɛ ne ho adeɛ ɔsɛ daabi. Beatrice! Beatrice! Frimpong sɛ ɔkɔyɛ ho adeɛ ɔsɛ wonkɔ. Waka. Ma ɔka no onya sika no busa no sɛ onya sika da bɛn. Ɔka wo pere so anaa wampere so. Ɔme ɔne yɛ nyina me nyina ne yɛkɔ mpapa kɔka kyerɛ mpapa na mpapa sɛ wɔn deɛ wɔne maame agya nti mhm. deɛ me me papa na maame no wɔ sisi a ne nkɔyɛ biribiara ma no mhm. nti me ne onyina na ɛkɔ mpapa na ɛkɔka kyerɛ no efiri busa no onya sika bi a yɛde kɔyɛ biribi. Biti wonyi ne sɛ asɛ wodi wɔn ho ɔfɛ akyi kakra. Mambakyɛ daabi. Wonni wɔn ho ɔfɛ akyi. Mambakyɛ daabi. Beatrice ayi yi earpiece no na Beatrice ho ɔfɛ ɛm ɛnyɛ sɛ ɛm wɔnti ayi yɛ frɛ pɔnti ne ho gyae no girl ne ho ɔfɛ paa wohwɛ ne nyina soɔ wohwɛ n'anim ɛnɛ kɔ dɛm ba yɛ ohun no wɔsɛ a ohun ɔfɛ ne mma nyinaa ho ɔfɛ kama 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 wɔn na wahwɛ no wofa no no ɔnte sɛ yi. Oh, na wɔwie sukuu foforɔ na ɔsua. Na ɔsua. Ɔwie sukuu foforɔ na mene no atena. Ɔn sɛ me ne ɔbaa tena a memfa n'akyi nyɛ hwee nti ɔno ara na mene no atena. Mhm. Ɔno ara na mene no atena ɔbaa yi kurom na me koraa na menim na mene me first ɛyi me si mɛfa nsɛ mmaa mmiɛn wei ka ho a mmienu. Wei no baa no a na mene no te no ɔmaame anyɛ dɛ ɔmaame so ɔmpene so because ɔmpɛ sɛ ne ne ba bɛware kurom hɔ adaa ne ɔnim sɛ menyɛ hɔ na deɛ a mɛyɛ dɛ mɛtena na ɔnim sɛ hɔ ara na mɛyɛ dɛ mɛtena. Mm, wɔyɛ adeɛ wɔyɛ adeɛ na mmom no deɛ mepɛ sɛ mehu no sɛ sɛdeɛ yɛ nua yi n'abɔsuo setie nti na wɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ adwuma bi ɛyɛ anaa. Maame tie o mɛpa kyɛw tie metie sɛdeɛ wɔ setie nti ebia wosusu sɛ ɔkɔ a bɛrima bi bɛgyina firi wo nsam. Nti ɛno paa mɛtumi apue. Hmm? Dabi o, yɛpɛ sɛ yɛhu ɔn sɛ bɛrima bi wɔ hɔ a ɔmpɛ sɛ ne yere bɛyɛ adwuma but ɛnɛ wiase ayɛ den mepɛ sɛ mehu sɛ ɔno na ɛyɛ akwadworɔ anaa wo a na woma ne kwan ma no nyɛ adwuma. Akoma FM. Mɛmɛ nka sɛ mɛma ne nyɛ adwuma o. Mɛmɛ nka sɛ mɛma ne nyɛ adwuma o. Awo wei yɛ second one yɛ ba yɛ ba mistake na ba ɔno no mede ka ka kyerɛ n sɛ Sɛ sika ba me nsam a, mede no kɔ akɔsua adwuma, fashion design foɔ mpa adeɛ no bi. Mhm. Ɔno no, ɛfiri ayi bɔ wasate keka nsɛm saa sɛ nsɛm bɛn adwuma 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 sua deɛ like wahwɛ ɔmo a ɔmatena faako yɛ adwuma kɔnkɔnsa ɔno ɔmpɛ tire ɔmpɛ deɛ yɛ adeɛ pam ɔmpɛ se ɔmpɛ se ɔmpɛ se ɛnam sɛ ɔke ɔno abɛpɛ n'adwuma ayɛ dɛ ayɛ ɛna mɛtwa so but ɛsi ara meti hɔ no meyɛ dɛ me tirim dada sɛ akwadaa wei nyina Saa madamfo yi a wɔbɔɔ ne din a ɔkaa sɛ Kwabena Gyasi so ɔpɛ adwuma bɔe no ara na ɛde too m'anim sɛ wo ba no ho twa a, wo ba no ho twa a, ma mempɛ store bi wɔ ha na mempɛ mma penny nyɛ na wo nko ara brɛ. Me me nko ara mebrɛ, me nko ara na mekɔ ba. Me nko ara na mekɔ ba. So, me nko ara na mekɔ ba. Ana ɔkaa na mekɔ nti waa me ara na meka kyerɛ wo. Mhm. Saa bɔ yi ase na ɔte hɔ. Waa me ara na meka kyerɛ wo. Mhm. Mekɔ a Ɛyɛ nwanwa sɛ mefiri abɔnten bɛbi a deɛ nkɔmmɔ biara mebaa no makɔka ama bɛdi akyerɛ me a na ɛyɛ nwanwa. Nti na last na mete hɔ na meka sɛ ah ana na mentumi nkeep me secret wɔ me ho a dabi a ɔbaa no mente saa maka asɛm akyerɛ. Okay, yɛnhwɛ um, uh, Beatrice, sɛ sɛ um, Frimpong, W'ani gye ne ho, wo ne no bɛtena. Yɛpɛ sɛ yɛhu deɛ nti a wompɛ sɛ ɔne no bɛtena. Wafa w'akyi da. Wo wafa n'akyi mprɛ sɛn? Wogye di? Wɔ so wokɔ kuro mu bi a bɛrima fa wo. Na baako yɛ dɛn na wɔhu sɛ bɛrima koraa fa wo? Ɛno me na meka kyerɛ no. Ɔse ɛyi ɔse me nua bi na ɛfrɛ no bɔɔ no amaneɛ na obisaa me na meka kyerɛ no sɛ yɛ nokorɛ. Wonnye nni sɛ wopɛ sɛ ɔne aberanteɛ yi gya sɛ bɛyɛ a wobɛnya freedom na wakɔ akɔyɛ nneɛma na wopɛ sɛ motwa covenant mu na wobɔ ɛyɛ saa ɔpɛ sɛ ɔtwam ɔboa ne ɛsɛ ɔno obi adwene deɛ wobɛdwene bi ayɛ adwene bɔne me na nyankopɔn bɔ wɔnhwɛ maa me Ma ɔhwɛ ɔmo. Wɔnhwɛ ɔmo. Ɔhwɛ ɔmo. Wɔhwɛ nkora no kama. Wɔn nso wɔnhwɛ wo. Wɔma kɔm de wo. Gye sɛ woka ansa. Bɛrima deɛ nka wo pia ayi sika ato fie. Ɔdeɛ gye sɛ ɛka sɛ meyɛ sika ntɔ aduane, meyɛ sika nyɛ aduane ansa na de sika no ama yɛ. Ba wo woka woka wɔde ma wo. Woka ebi wɔ anyɛ hɔ na na ɔde ma ebi wɔ nso ɔde ma wo. Ɛnyɛ hɔ aba ebi wɔ hɔ ɔde ma wo. Ɛyɛ Community 7.9 FM bɔ mmɔden a na ɛhyɛ ɛma yɛn. Na ɛm Frimpong wo nso ayɛ krado sɛ wobɛma kwan ama yɛatwitwa covenant no mu. Oh, me deɛ mɛma kwan because sɛdeɛ sɛdeɛ ɛha no no a nnim ɔpere ne ho yɛntwam yɛntwam ɛwɔ mɛma kwan. Na metumi sisi a no metumi sisi a meyɛ nkwaraa no ne hia me. Na ofiri ne nkyɛn sisi a na ɔkɔ a ɛyɛ nkwaraa no problem. Adeɛ wɔfiri wo nkyɛn na ɔkɔ a wonhwɛ nkwaraa no? Oh, mɛhwɛ wɔn but ɛnte sɛ bi a na like wɔn wɔ ne nkyɛn. Adɛn ntia? Sɛ nnawɔtwe bia ne bosome bia wɔ sika a wode bɛma no ɔno deɛ wɔfiri hɔ kɔ a so ɔne ɔkɔ nti aka nkwaraa no ɛna na wode wɔn bɛta wo ne aban yi tra ne wɔnyɛ mfie sɛn? Wo ne ayi Beatrice tra ne wɔnyɛ mfie sɛn? No, 18 years going on 19. Oh, okay. 18 years kɔ 19. Na 18 years wokɔ hu wɔ maame mo ɛma ɔmo hu sɛ wo ne ɔmo bɛn na ɛte. Oh, dabi. Ɛno deɛ menhu ɔmaame ɔmaame mu nyinaa no ɔpapa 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 deɛ ofiri kurom a ɔno deɛ ɔpapa nim. Ana sisi a no like M'abusuafoɔ nyinaa nim sɛ me ne Ned, ɛna obiara nso nim sɛ ɔhyɛ me nsa. Nti ne ho nkra gu biribiara a, obiara bɛbisa ayɛ dɛ afiri mu. Nti ɛno na afei no mekura me ne ɔpapa ne ɔmaame kasa. Anɔpa yi koraa ɔne ɔmaame akasa a ɔgyina ko. Ɔnim sɛ sɛ ɛha me no ɔde me ba. Okay. Ɛnɛ bɛyere o. Nti wo deɛ nka wodɔ ababaawa yi, wopɛ sɛ ɔsan ne ne tena, meboa? Oh, me deɛ tie. Wodɔ no. Me deɛ. Ɔbɔ mogyafra no nti na ɔnhu sɛ ɔgya ama no. Ɔsɛ ɔnya sika a, ɔnya sika nkɔtwitwa mu nti ɔnya sika nka wakɔtwa mu kola gya me. Saa na ɔno ka ɛ. Mpakyɛ ɔnya sika nti na ɔyɛ saa. Saa na ne ka kyerɛ o. Wosi ɛno nti ɛno nti na wote ho na me suban nyɛ nyɛ saa nka wagya na ɔka kyerɛ me sɛ ɔbɛfa me saa. Wobɛfa me saa sɛ meyɛ adefo bi no. Ɛ wɔn na ka kyerɛ sɛ ɔbɛfa saa sɛ adefo ana wɔn na wɔdwene saa. Ɔsɛ me suban nyɛ na sɛ menwale no ɔsɛ ɔbɛfa me saa ɔka kyerɛ me sɛ ɔbɛfa me saa na ɔsɛ ase sɛ megyaa no a ɔbɛku me ɔka no three times. Sɛ ɔyɛ dɛ. Ɔsɛ megyaa no ɔbɛku me first ɔsɛ ɔbɛku me na asɛm a sɛ yɛka asɛm ɔsɛ nka ɔmmɔ dua nku me ɛna baako nso ɔsɛ ase a me nti ɔsɛ bɛkɔ aduro so me nti ɔsɛ bɛstate aduro so kɔ. Ade ɔpɛ aduro so kɔ. Sɛ ɔno na ɔka yɛ ɔsɛ fɛs na ɔkɔ aduro so. Ɔde ɔbɛ ɔde ɔbɛsɛ akɔ aduro so bio. Mi nti ɔsɛ akɔ aduro so ɔkɔ kume. Fɛnpɔn ɔyɛ no korɛ. Wosɔ ɔgya wɔ abɛku no. Ana ɔno ana ɛbobɔ ne tiri mu ka ne nsɛm bi ɔpɛ. Waka ne three times. Ɛwurade ɛwurade boa mi o ɛwurade boa mi. Ɛwurade. Ɛyi ɛyi yɛ ka sɛ ɛɛ Beatrice ɛɛ Frimpong gya so ma mi Beatrice. Mm. Ɛdeɛ nti a Frimpong nti Beatrice wogyae adeɛ baako ɔbaa no ɔyɛ nice girl ɛ Beatrice sɔre kakra sɔre kakra obi a wawo mmienu ɔn twe akonnwa no kɔ anim ne yɛhwɛ deɛ nti a bɛrima no ɛnti ne ho gyae no kɔ anim kakra ne ho ɔfɛ wɔnie sɛ yɛ ano ɔteɛ wɔn na wo fine girls ɔwa ɔyɛ nice girl ɔwa kama. Ne su ɛfɛ, n'anim ɛfɛ, ne kala ɛfɛ, ɔwɔ biribiara bi. Na wakɔ akɔnya bɛrima a wɔno no kora nka wɔmfa wɔkyie. Ɛnɛ mmarima aba mpatwi a wɔn de ko wɔn nkurɔfoɔ bi nie. Yɛnhwɛ sɛdeɛ Beatrice abosuo si teɛ. Ne ho fɛfɛfɛfɛfɛfɛ. Ɛna wode ahoɔfɛ wei ɛkɔ akɔgya afɔ ɔsɛ ɔfa awɔ na wo nti sei. Na wo so kora kyɛn sɛ wɔ fam na wɔ hɔ kyɛn sei. Wo fam na wɔ hɔ kyɛn sɛ yɛnhwɛ no. Yɛnhwɛ no. Fine. Wokɔpɛ bɛrima a wɔno bɛfa gɛɛse na ɔde atete woɔ. Wompɛ wɔ bi a wɔbɛtena wo ho nko a wɔse mogyafra no wɔmpɛ sɛ wɔbɛfa w'akyi. Wɔn ho ɔfɛ wei wokɔfa bɛrima na ɔtete wo a sɛdeɛ wobɛsi ahwinhwan no wɔn ho ɔfɛ no yɛnhu no. Tena ase. Wɔnyɛ dɛn? Wɔnyɛ dɛn? Wafa w'akyi ma mi bisa no ayi frempɔ yɛ bisa. Ɔtumi ma ɔba ɔba ba na adwuma mu ɔmo yɛ adwuma no afrɛ ɔba ama n'aba sɛ gɛɛ no sɛ ɔpɛ sika sika gɛɛ no pɛ nti ɛna ɔne gɛɛ no agyae ɛna gɛɛ bi nso ɔyɛ frɛ no frɛ de ka ɛwɔ he tie na obisa adwuma mu ɔbɛ ɔmo kɔyɛ adwuma nyɛ wɔn aka kyerɛ m na ɔsono ɔsono koraa bɛdi adanseɛ ma ma ɔsono na mbɔ mfa ma no afrɛ no. Ɛdeɛ gɛ wɔka ne sɛn ɛno sɛ asa asɛm no wo ne bɔe na sɛ meyɛ wɔ yi ɛso ada n'akyiri da nti ka ne yie. Ma ɔmo kɔ ayie ɛna ɔsɛ ne ho yɛ ne gɛ ne ho yɛ ne fɛ ɔno de onim ɔba ɛse pɛ nti ɔsono no kɔ ɛna ɔsono no kɔ ka maa no gye ne namba maa no ɛna na ɔfrɛ gɛ no ba obi ɔmo kɔ adwuma ma gɛ ne ba baabi ɔmo yɛ adwuma no. Ɔtumi nsi ɔba pɛ ɔno na ɔka na wɔn na sɛ wɔpɛ maa no. Sɛ ɔno ɔka sɛ ɔmpɛ dabi mu na aka sɛ ɔsɛ ɔntumi nsi ɔba pɛ wɔn na sɛ wɔpɛ maa no. Ɔno ne sɛ ɔntumi nsi ɔba pɛ ɛna ɔma ɔsono no kɔka maa no. Eti na wo wɔ ehunu na wɔn na bɛyi saa information wɔ akyerɛ wɔ. Ɔno ankasa ɔno ɔsono dɛ bi na ɔmo ka asɛm bi ana ɛbɛ pie mu na afei de ɔno ankasa ɛto ɔka na asɛm na ɔsɛ gɛɛ no ɛwɔ ɔkɔ sukuu pɛ sika nti na ɔka so ɔpɛ gɛɛ no pɛ ne yɛ ti ɔne sika bi ɔde bɛma gɛɛ no. Na sɛ wanya ne nana ɔne ne dae. Ɔne ne naayɛ sɛ nti na me ɔka so ɔpɛ me sɛ mo gyafra ne nti anka wagyaa me. Nti wo a wohwɛ bɛn na wɔmpɛ obiam. Ɔmpɛ me biam ogyafra no nti na ɔte ho no obi a sɛ ɔbɛfa me saa deɛ ɔbɛfa me saa sɛ meyɛ ntoma aba. Ai nti wo wo kaa sɛ me se me me kaa sɛ me se mɛfa wo saa. Na wa so ɔka sɛ ne werɛ fi o. Ade ɔyare awerɛfire. So ɔno no asɛ woka asɛm bi a na ahye no nso ɔno bɛka bi akyerɛ wo deɛ yi petrol na ɛwɔ mu nti ɛnhye o. Ɛde asɛm na ɔka kyerɛ wo ahye wo a woka bi akyerɛ no a. Sɛ ebia ɔka asɛm bi wɔ na wokɔka bi kyerɛ no a, ɔno na ahye no. Wayɛ mfe anum wate ne nsa wɔ so da. Waboro pɛn. Mampɔtwan. Ɛdeɛ na ayɛyɛ. Na me me nye mba panyin. Wo wo ha adwen. Me ah, me ha adwen sɛ ɔno ɔno ne yɛ no. Wɔ ha adwen papa. Wohu sɛ bɛrima ne pɛw nti ebi a wo nso woyɛ nneɛma bi asa wode te n'akoma. Ɛnyɛ saa o. N'adeɛ a ɔyɛ ne saa no nti. Ɛhɛ. Fɛmpo wɔn ho sɛ wopɛ no dodo wahunu nti wɔyɛ nneɛma a ɛbɛte wakoma mɛboa. Saa na ɔteɛ. Ma ɔboa na nka mkɔ na nka masaba. Hmm? Ma ɔboa. Ɔboa. Ɔno mɛ sɛ mogya fura ne ti anka wagya ama dɛ wadi kaka kyerɛ me. Mɛ sɛ mogya fura ne ti anka wakɔtwitwam. Ɔtumi twam. Aso ɔse ɔse ɔnya sika ɔde bɛtwitwam. Ɔso wɔ nya sika ɔde betwam. Ɛyɛ Akoma 87.9 FM bɔ mmɔden ana hyɛ ma yɛn mmaa ne mmarima a moyɛ mogyafra mepakyɛ wo nso wɔ the same problem wowɔ ha wei bi bɔ mmɔden ana bra Akoma 87.9 FM yɛwɔ askwa yɛne mɔ ɛna di nhwɛ ne mu askwa yɛne mɔ ɛna di nhwɛ ne mu ɛno nti wowɔ haw ne bi abɔ mmɔden ana frɛ yɛn ɛwɔ 020 39 33 582 020 39 33 582 wofrɛ yɛn a bɛgye so enti sɛ sɛ frimpɔn ne korakora mu no ɛdeɛn na yɛnyɛ ma wo as bɛrima ɛɛ w'ani bɛgye ho ma yɛhunu ɛdeɛn na yɛnyɛ ma frimpɔn. Ɔte hɔ sisi a no ɔbɛgye adi sɛ meyɛ nipa bi a mempɛ mmaa asɛm. Meyɛ nipa bi a mempɛ mmaa asɛm. Ɔte hɔ sisi a ɔgye ɔgye di sɛ ɔbaa a ɔne bɛrima te bi ɔtumi de ne ho ka me bɛrima mmerɛ tenten bɛyɛ 6 months koraa na mehu ne ho da. Wɔtumi hwim 6 months na wohu no. Dabi ɔtumi de ne ho ka me ne ho ka me ne bɛyɛ Ah, wo ne ne na. Wɔ dabi dabi dabi. Ɛyɛ bɛ mepakyɛw bɛrima no kora sɛ sɛ n'ani abere kyɛn. Maa m'ani abere sɛ me me pɛ me pɛ maka kyerɛ sɛ me pɛ ne bio maka kyerɛ sɛ me pɛ ne bio ntina mɛ ne ne na no. Na wo ne ne nna 6 months wo mpɛ obi ma ne nna 6 months no wo nye ne sika. Maa me gye ne sika. Nti 6 months no wo pɛ so ɔnyɛ dɛ. Wo ne bɛrima di mogyafra. Maa sɛ meyɛ ne saa na wayɛ serious na ɔmeyɛ kɔtwitwa mogyafra no ɔno ɔmpɛ sɛ yɛbɛtwam. Nti bosome 6 wo ne ayi frɛmpɔn wɔ hɔ no wo ne ne nna. But wokɔ wo kurom no former boyfriend kɔda. Maa dabi menkɔ hɔ. Wonyi ne sɛ. Maa menkɔ hɔ menkɔ hɔ na obi ankɔda yɛ. Ɛnyɛ mo yɛ covenant mu na ne former boyfriend kɔda yɛ. Wo dɔ former boyfriend ne kyɛn bɔ yi wahunu. Maa mpakyɛ dabi. Eti wo ne ne gya yi wo kɔ. Wo ne ne gya yi hini fa na wokɔ ɔnfa bɛrima biem. Maa ɛnyɛ sisi ɛ mpɛ sɛ meyɛ adwuma. Kasa hwɛ wɔ anim ama. Mpakyɛ mpɛ sɛ meyɛ Adwuma adwuma bɛn mpɛ na sɛ apɛ sɛ menya ɔkɔyɛ? menya me saa no adwuma na meyɛ ntia. Yɛnhwɛ ɔmo mma mmienu bi a ɔmo awo ɔmo fɛfɛfɛfɛfɛfɛ. Yɛtie ebi a adwuma mfirimpɔ mpɛ sɛ ɔno wobɛyɛ ma yɛbɛtumi ɛne no akasa ne adwuma deɛ wɔ ama kwan ba ɔyɛ bɛrima ne ho dwoɔ. Moyɛ COVID-19 5 years, wowɔ fɛ n'akyi, wɔmfa w'akyi. Ɛberɛ a wo ne wo former boyfriend da yɛ abɛka kyerɛ no, ɛdeɛ na ɔka kyerɛ wo? Mama kye wanka hwee. Ne nyinaa akyi ɔsan ne wo te fɛfɛɛfɛ. Ɔne me nte fɛfɛɛfɛ ma. Ɛdeɛ na ɛkyerɛ sɛ ɔno te fɛfɛɛfɛ? Ntokwa nko a ma ntokwa Ɛdeɛ nko na ɛde a. ntɔkwa ne ba? Ɔno a ne suba na ɛde sɛ ebi sikasɛm no ɛno ho ne ntokwa no, sikasɛm a ebi a ɔde bɛto fam yɛ de yɛ aduane no, ɛno ho ntokwa no. Wonni problem o, wonni problem o, wonni problem o. Fɛmpɔ ɔda so dɔ no biam, wodɔ no, wo ne no bɛtena? Oh, mpakyɛ. Okay, yɛne wo bɛkasa kyerɛ nti sɛ wodɔ no deɛ a, yɛn nso yɛnim kwan a yɛbɛfa so a yɛne ne bɛdi nkɔmmɔ. Nyame nhyɛ so agye yɛ so na mmom no biribiara ɛyɛ cool why. Mpakyɛ, mate. Nyame nhyira wo. Yɛne Frimpɔn ɛna kɔkɔ di nkɔmmɔ no. Wate sɛdeɛ asɛm no si teɛ, Beatrice? Ma. Wonni ha wo bi. Ma. Yɛde second story bɛtoa so, na second story no ɛna akɔdaa a yɛyi no aguo, akɔdaa a yɛyi no na wɔhyɛ protein bag mu a protein bag na ɛwɔ soɔ. Akwaraa ne nwui, ɛnyɛ sɛ wawo o, yɛyi no ato agu. Yɛyi akwaraa no ne ho baabiara ba, wɔhyɛ protein bag mu na akwaraa ne hyɛki. Ewiase ehu. Ɛno ne second story yɛ a yɛde ɛbrɛ wɔ 21st Eye Clinic. Wɔnom ɛyɛ sciatica expert, sciatica expert. Ɛno nti bɔ mmɔden a nafa yadeɛ no kɔ 21st Eye Clinic na yɛntutu sciatica na se deku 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 ɛnfama firi wo ti nwi so ekosi nam ɔrɛ so. Yadeɛ bi atete wɔ ha ha wɔ ɛno nso, 21st Eye Clinic a dɔktafoɔ akunini ɛne ɛne ntiri no yɛbɛtutu aseɛ ɛde ama. Lab, scan, massage machine wɔ hɔ, yɛde wobɛto so na atritiw. 21st Canteen so deɛ ɛneɛ 7 a.m. pɛpɛpɛ na kyerɛ sɛ bo no ayɛ ready. Nkradɔme Market avidu dan no mu. Kumase, ɛhwɛ Overseas Wotafa Radio, Sunya ne Tɛkyima agɔɔ so sɛhwe. Frɛ 0540 311 311, 0540 311 311. Na kyerɛ sɛ 21st Clinic no yɛyɛ sciatica experts. Facebook na menya mu dan nie o, moyɛ bue ɛhɛn. Ɛnɛ nnwuma a mobɛto sɛ deɛ ɛnyɛ asankete o. Wɔ pressure team sɛ ɛnora fa ɛyi YouTube fɔ de wɔ wɔn mani. Ɛnɛ Facebook fɔ ɛgya wadwoa, ɛgya wadwoa. Ɛnneɛ na crown na yɛ ready, eti mo bɛgye nhyɛ crown no. Time ɛba center de time ɛba mesa ba mesɛ wada malaria fever bɛkɔ wɔnum na atoɔ o. Wobɛtumi atumi awe, tumi atumi adi honam yɛ a, ɛneɛ na yɛ time ɛba mesa mesɛ wada pɛ bi na nom KG ɛba capsules. Ebi si immune system no yie papapapapa na afei ɛma ɛnam nsa yɛdeɛ bi a ma nipadua no mu etutu ne nyinaa ase. Ɛyɛ time o, time time yɛde brɛ to yadeɛ no so. KG herbal capsules, wɔnua bɔ mmɔden na ɛpɛ bi na ɛnɛ obi ampɛ yadeɛ. KG Herbal wɔ Mmuroma bi gyana Ɔsato nso mu n'akɔ Junction, Kwalena Kɛba, Adani Eba, Misi Eba, PFA Hame, Ozone Chemist, Apidank. Wobɛnya time ɛdurɛ yi bi chemical herbal shop bi mu. Frɛ 0244 417 669, 0244 417 669. 3P o, 3P, 3P o, 3P, 3P o, 3P. Ɛyɛ 3P garlic mixture, ɛne ɛyɛ 100% garlic extract, natural plant juice yaka bom, vitamins, minerals, vitamin C ne nyinaa no yɛde bi awɔ no. Ɛ wonom a kyɛ sɛ ɛsiesie nipadua no. Ɛduro mu ɔwɔmpam gye na ɛfiti kɔti a ne ne ho agye afiefie mu. Ɛyɛ 3P garlic mixture mɛsɛ wɔ de bisi immune system no. High blood pressure no bi wowɔ fisikuro mu yaw, high sugar level, wɔn nan wɔn nsa yɛ tititi, wɔayɛ kɛse dodo, nwudwe yadeɛ, stroke, ntehyewa, wodwo nso ntɛntɛm, wɔfu nan yɛ kapu sɛ n'ɔbo adansɛn anaasɛ yɛ stress. Ɛduro baako pɛ, ɛni challenger, ɛni tipɛnsoɔ. Ɛyɛ 3P garlic mixture. Ɛduro binom one bottle a ne wɔpɛ 10 bottles anom ɛde aka ho no. Daniel ba, Mystic, Kɔlena Kɛba, Apidank, Angelos. Wofrɛ 0248 92 8824, 0248 92 8824 ana 0201 00 00 21 a wobɛnya 3P garlic mixture no abi. Facebook, I salute. Metu kyɛ ma mo. Yɛtwa yɛn ho abɛɛba a, second story, emu ohu, yɛde toa so. Asuo atware ɔkwan ama ɔkwan atware asuo. Afei na yɛahunu panin no ankasa wɔ abibiduro ayaresa mu. Wɔn a wɔn kasɛɛ ato afa ho, wɔn a wɔn kasɛɛ mu abuo, Na ɛnwo. mekɔ sukuu ɔsahwi bɛkwae nti mewieɛ no ɛna me sister ka kyerɛɛ me sɛ. Ah, to bo ase na mmom kasa den. Me sister ka kyerɛɛ me sɛ menkɔ mmɔ me maame ne papa amaneɛ na ɔmo mboa no mfa me nkɔ sukuu. Nti mekɔɔ me maame hɔ no, ɛna me maame ka kyerɛɛ me sɛ menkɔ me papa hɔ na me papa mmra na ɔmo hu dɛ ɔmo bɛhyia no yɛnkɔ me sister no hɔ. Ɛna mekɔɔ me papa, me papa nso sɛ me maame mmom mmra ɔno ne hɔ. Nna mesan kɔ me maame hɔ bio, me maame nso sɛ ɔno nso ntumi mma me papa mmra. Mesan kɔka kyerɛɛ me papa, me papa nso sɛ mensan nso mmra me maame hɔ mmɛka nkyerɛ no sɛ ɔno mmom mmra. Nti adidii saa ɔma amfi na me nua me nua awie SS, me maame foforɔ ne ba no, ɔno nso awie SS. Me papa sɛ ɔpɛ bosea ama me makɔ sukuu. Ehui ara sɛ me nua no akɔtwerɛ SS na wantwa no, ɔsan de ɔno mmom kɔ. Ama no rekɔtwerɛ foforɔ a me deɛ wamfie me. Nti wowɔ wie SS? Ɔho, JHS na mewie na me Kaa nua no. bɛkɔ SS? Mpakyɛw, ɛna me nua no nso awie SS a wantwa ebi no. Okay. Ɔkɔtua ɔno ne deɛ ama no. Ɛhyɛ mpa me paper koraa wammia anhwɛ mu. Hwan na amia mu? Me papa. Mede maa no sɛ me results no sɛ mefa nto ɔbɛhwɛ. Wanhwɛ. Na ɛhyɛ me na metetee mu koraa mpo. Nti school time no twam afa mankɔ no, me nua na medi n'akyi no, ɔno na ɔne obi na ɛte wɔ Roma ha, ɔno na awu. Nti maame no kaa sɛ ɔfaa no sɛ ɔno ara ne ba nti me nua no awu deɛ a, me maame ma me memmra na me ne no mmɛsua adwuma. Na ɔno nso pam adeɛ, ɛyɛ ayi, decoration no bi nti memmra. Afidie kɛkɛ a wɔbɛtɔ no nso no, wei sisi sɛ wei Afidie si. kɛkɛ a hwan mo bɛtɔ Me no maame ne yɛhunu. me papa bɛtɔ no. Wei se wɔn maame bɛtɔ, esi sɛ wo papa, me papa se ɔpɛ bosea. Bosea yi nso wogye a na wode ama wɔn ma nom de kɔ sukuu na meto hɔ. Nti emu hɔ ara na ayi Isaac Frimpong huu me na ɔse ɔyɛ dɛn, deɛ me papa ne me papa yɛ no wahu nti nyɛ no fɛ nti ɔbɛboa me. Nti ɔne me bɛtena, ɔbɛ ɔbɛ ne me bɛtena na ɔde me asua adwuma. Na meka sɛ ɛneɛ mate. Ɛna me ne no tenaeɛ nti ɔma yɛbaa Abohyɛn ɛne yɛte hɔ. Yɛte hɔ na ayi sɔfo bi kaa sɛ ɔne me mmra na ɔnyɛ dɛ ɔmmɛhu no. Ɛne yɛkɔ, yɛkɔ na sɔfo no ka kyerɛ no sɛ. Dabi kyerɛkyerɛ mi, wɔne wo bɛtena yɛ no, mote hɔ na sɔfo bi, sɔfo no ɔyɛ deɛn, deɛn ne ɔhu yɛ? Ɔno na ɔnim no, ɔno ne sɔfo. Hwan sɔfo bɔ ne din? Isaac Frimpong. Isaac Frimpong yɛ hwan? Ayi bɛrima no a mene ne te hɔ no. Na sɔfo no ka kyerɛ no sɛ ɔmmra na ɔne ɔmfa me mmɛkyea no. Nti emu hɔ no, na mene ne te hɔ no so no, Ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔmpɛ sɛ yɛn ntam bɛyɛ dɛ, ɛbɛtete. Ɛna ɔka sɛ me mmiɛnyɛ mogyafra. Barima no kaa sɛ deɛn? Ɔmpɛ sɛ ɔne me ntam bɛtete. Isaac Frimpong, Mpakyɛ. Wɔse wɔmpɛ sɛ deɛn? Wɔne me ntam bɛtete. Ɛhɛ. Nti me mmiɛnyɛ mogyafra. Monyɛ dɛn? Mogyafra. Monyɛ mogyafra. Mpakyɛ. Monyɛ mogyafra. Mpakyɛ. Okay, toa so ne yɛhu sɛ wo ne no ayɛ anaa wo ne no anyɛ. Nti mpakyɛ, me ne, mepenee so. Na me, me papa deɛ wɔde yɛ me nti mepɛ sɛ mɛyɛ basa, mɛ m'asɛm ne ade nti mepenee so. Ɛna ɔtwaa me nsa na ɔmaa me nso, ɔde bredi twaa me nsa na ɔmaa me nso metwaa adeɛ na yɛde sii ani na ɔma yɛtafere na ɔkaa sɛ. Wɔma mo, dabi, ɛhɔ no nya ntoboaseɛ ma me na ɛhɔ no nyia me. Ɛhɔ no nyia me yiyi no mako na ka mente wo nka o, adeɛ no hyɛ so. Mepaakyɛw. Saa na me nkurɔfoɔ nso sɛ wɔn nte, wɔn se wo nne no ɛwɔ fam paa. Mepaakyɛw kyerɛ me hɔ no yie, deɛ ɛsii yɛ a bɛrima no anya mo gyidi ɔse yɛnni mogyafra, kyerɛkyerɛ me. Mepakyɛw ɛnna mahu deɛ ɛsiiɛ nti ɔkaa sɛ yɛnyɛ saa ade no. Na ɔno ne sɛ ɔmpɛ sɛ yɛn ntam ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛtete. Bɛrima no sɛ ɔmpɛ sɛ mo mmienu mo ntam bɛtete. Mepakyɛw ae. Ɔsɛ ɔno ɔfa ɔfa ɔbaa baako pɛ a ne ho ne ho ano ɔtena de kɔ awieɛ nti ɔmpɛ sɛ ɔne me ntam bɛyɛ dɛ ɛbɛtete ɔpɛ sɛ ɔne me tena kɔ awieɛ. Nti dɛm a me ne me papa nso yɛɛ no nti mepɛ sɛ me ne obiara nti na mepene so sɛ ɛnni ɛbɛyɛ. Nti ɔde blade twaa me nsa ma metwaa mhm. ɔno nso deɛ na ɔma yɛde tale ani sei mhm. na ɔkaa sɛ mentafere na ɔma metafere ɔno deɛ ɔno tafere me nti wowo de wowo mogyaa no ɛhyɛ n'anum mpatwan na ɔno nso de ne deɛ no hyɛ m'anum ɛna mo tafere tafere mo ho mo ho mogya mpatwan wo tafere ne mogya mpatwan ɛna ɔno nso atafere wo mogya ɛna wo nso wokaa de asɛm ɛna ɔkaa sɛ mhm. menkasa gye sɛ owuo na ɛbɛyɛ deɛ ɛbɛtete yɛ ntɛm yee ɛna mekan na ɔno nso ɛkaeɛ Nti yɛka yɛwieɛ no. Me ba o, moyɛ mo mode wei de ne deɛ wɔ ha wei de ne deɛ wɔ ha no a mokɛse ani no asɛm bɛn eh, deɛ mokaa yɛ ano no sɛ sɛ eh, owuo na ɛbɛtete yɛ ntam mhm. ah, ɛno nko ara na yɛkaeɛ mm, ɛwɔ hene mokɔgyina nsuo ho nyɛ ɔma ɔho ne yɛwɔ ne dɛm wɔ manso dwena ase mm, efie mm, yɛyɛ ne fie mhm. mente wo nka o patro yɛyɛ no wɔ fie nti yɛyɛ wieɛ no mhm. na ɔsan ma yɛbaa Kumase ne yɛte bohyɛn ne na ɔfa asɛm te bohyɛn mhm. ɛna ayi sɔ ayi ne sɔfo. ti wo a wote wadi mogyafra mpatwan wadi mogyafra mepatwan wanya mfe sɛ yi a wokɔdi mogyafra kɔkyerɛ bɛrima baako ho mpatwan nya 23 23 years mpatwan. 23 years. Ɛna wadi mogyafra. Mogyafra. Toa so ɛ. Nti ne sɔfo no ka sɛ ɔmfa me nyɛ dɛn ɛmɛkyea no. Yɛkɔɔ sɔfo no hɔ na sɔfo no huu me na ɔse ɛwɔ sɛ meyɛ dɛn mekɔ sukuu. Nti ɔbɛboa me. Na mokɔka kyerɛ sɔfo no sɛ moadi mogyafra? Mpakyɛ ɔno ɔkɔka kyerɛɛ no. Ɔno ɔka kyerɛ sɔfo no sɛ moadi mogyafra. Obiara mpɛ sɛ ɔbɛfa ne yɔnko akyi. Anaa ɛno deɛ moanka anka ho nti ɛwɔ wuo na ɛbɛtete mo ntɛm pɛ but obiara tumi kɔ away ɛkɔfa ne boy ne girl. Mpakyɛ daabi. Ɛka sɛ obi amfa obi akyi. Ɛno nso mokaka ho. Ɛnti na meka sɛ sɛdeɛ mosi kaa no no meyɛ hunu na yɛkɔ a ansa na onipa ko bɛtwitwa mu no wɔbɛbisa. Mepakyɛ nti yɛwie na ɔkɔka kyerɛ ne sɔfo na sɔfo no kaa sɛ ɔmfa me mɛkyia no. Ɛna yɛkɔɛ nti sɔfo no hu me na sɔfo no sɛ ɔsɛ mekɔ sukuu na ɔbisa me sɛ meyi sɛ mesɛ meyi 14 na ɔsɛ ɔbɛboa me ma dɛn makɔ sukuu. Oh woyi 14 ɛne ɛsɛ woyɛ adeɛ o ɛne ɔwofo amfa woankɔ sukuu no antoa soɔ. Oh! Kafra, toa so. Nsu, nsu. Ɛnyɛ hwee. Ɛɛ, bɛrima ahwe ase ɛnkyerɛ na wie yɛ. Beatrice, mɛ nsu, why? Mm, 14 deɛ, woyɛ adeɛ na wɔsɛ nka maame no papa hwɛ na wɔn de wokɔ sukuu. Wɔn toa wo soɔ. Nti yɛkɔ sɔfo no no, mhm. ɛna sɔfo no ka sɛ ɔbɛboa me no. Mhm. Yɛbaa fie na sɔfo no sɛ meba fie a memfrɛ me maame ne me papa na menka nkyerɛ wɔn na ɔno nso ne wɔn bɛkasa seesei ne sei nti ɔde me bɛyɛ dɛ bɛkɔ sukuu. Yɛbaa fie a na boy yi abɛtwitwa sɔfo no namba no mu. Boy bɛn? Isaac Frimpong no. Ɔsi me boy a me ne ne teɛ. Makyɛ boy no a me ne ne te no. Ɔbɛtwitwa sɔfo no namba no mu. Sɛ ae mekɔ sukuu a megyaa no na ɔtwitwaa mu. Sɛ wokɔ sukuu a wobɛgyaa no nti ɔpɛ wo sɛ yaa ɛfirimpɔn sɛ sɛ yaa na ɔpɛ w'abrabɔ wɔma sɔfo no mfa nkɔ sukuu mekɔ wokɔ sukuu na wowie a wobɛgyaa no ɛna ɛno no kɔdaeɛ ɛna ɛno no kɔdaeɛ nti ɛhyɛ m papa Ɛna mekɔɔ me maame hɔ. Mhm. Nti mekɔɔ na mesɛ me ne ne ntena biom nti mhm. mekɔ na maame nso wɔ fridge mu sɛnea mekɔfa soobolo mhm. na mekɔtotɔ bi ma abɛyɛ soobolo atɔn. Nti mekɔɔ sɛ hwibɛkwae hɔ no mekɔɔ m first boy na na me ne ne wɔ hɔ na mefiri ɔbaeɛ no mekɔ ɔhuu me na ɔbaeɛ fie na ɔka sɛ yɛpɛ memmla ne hɔ. Nti mekɔɔeɛ no na ɔka sɛ ɔhuu me akyɛ nti ɛnyɛ de ɔne me bɛda. Ɛna meka sɛ mate. Dabi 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 dabi. Dabi Beatrice. Sɛdeɛ wo se ka w'asɛm te sɛdeɛ obi a n'ani aha bi a asɛ wɔne obi ne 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 classmate bi na edi nkɔmɔ. Dabi dabi dabi. Nti mpakyɛ. Bere a wokɔɔ wo maame hɔ no kyerɛkyerɛ mu yie ma me. Sister, ɛdeɛ yi na esi yɛ. Mepakyɛw sɛ sɔfo no n'aba na otwitwaa mu no nti no, mhm. ɛna ɛhyɛ me a mekɔɔ me maame hɔ no. Mhm. Nti mekɔɔ na mese, mm. me ba bɛyɛ so bulu atɔn because wo sɛ wode me bɛto adwuma, wamfa me ntum dadaada. Mhm. Me maame nso, obi anya n'adwene sɛ ɔde me to adwuma. Nti mebɛtɔn sobolo. Nti mekɔɔ sɛ hwibɛkwae hɔ no, sɛ mekɔ akɔfa sobolo ne ɛho nneɛma no aba. Mekɔɔ na me bɔe no kɔhuu me no. Wo bɔe bɛn? Ayi, me bɔe first one mefaa no. Ɛnɛ ɛyɛ Fiala eh, Victoria Amoatema a ɔwɔ Kuwait. Wamfa yɛ program yi anni agorɔ. Ɛnɛ ɛyɛ Victoria Amoatema ne birthday. Oh! Happy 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 birthday ɔba. Wei ɛyɛ full bodied woman. Ae, wɔgyina so oh wow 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 Allah. Ae, Allah fo asɛm ma hɔ. Mesɛ wada. Eh, wɔyɛ engage. Eh, Victor, Vic, nyame nhyira wo. Nyame nhyira wo. Amoatema nɛ, nyame ma wo nyini enya mfie wɔ ha ɛne akyire. Na wɔnye wakoma so adeɛ bia ɛmfa ɛma wo. Wate? Bɔ mmɔden ara na ɛkɔ so a na boa yɛn saa. Na menim sɛ sɛdeɛ ɛteɛ bia nyame ɛma mo berɛ ɛnyɛ kwa. Facebook, nyame nhyira mo. Nyame ɔma mo berɛ ɛnyɛ kwa. Obi a woboa yɛ bia no, nyame ma mo berɛ ɛnyɛ kwa. YouTube, Nyame ɔnhyira mo. Yɛtu kyɛ de ma mo nyinaa. Baa ɛba center, baa kasɛ, baa nnompe, ɛyɛ ne yɛnie. Baa kansa, baa sɛ bɔ mmɔden a wɔ kansa no fa bra, wɔbɛtutu aseɛ de ama wo. Na ebia na wanya nkwanhyia, wo nnompe mu abu, ato afere ho, bɔ mmɔden a na ɛfa bra baa ɛba center. Spinal cord na mu ato kyema, wo nan ne wo nsa yɛ a na ayɛ titiritii, ndua yadeɛ frɛ no stroke, gonorrhea, ɛdam, ɛfam yadeɛ, stomach ulcer, anaa bɛrima a wayɛ mmerɛ wɔ mpa mu. Bɔ mmɔden ara na kɔ Baa Herbal Center. Akyerɛmfoɔ baa adi no berɛ a hama no ne nsini bɛka ho ama yadeɛ no bɛtu pii afa gyan. Yɛdrɛse kuro no de ma wo. Male and female ward wɔ hɔ. Ɛɛ wɔ sɛ yɛgye wo to hɔ ne a yɛbɛgye wo ne yɛahwɛ wo. Yɛwɔ ultramodern machines wɔ hɔ a yɛde hwɛ yadeɛ wɔ Baa Herbal Center. Kumase, Atonso Agogo, Agogo Hospital ne nkyɛn ne yɛwɔ. Tema Committee 16 Lashibi. Yɛbɛn Bowers Club. Frɛ 0244 083. 482, 0244 083 482 anaa 0272 5000 12, 0272 500 012. Beatrice, ɛberɛ a moyɛɛ mogyafra no, nsunsuansoɔ bɛn na ɛde abrɛ wo? Makyɛ mehu hwee deɛ. Wokɔfaa bɛrima no akyi no, woanhunu biribia nso da yɛ a wonhunu hwee? Makyɛ daabi. Yɛhwɛ age a wode ɛfa wo first boyfriend na wowɔ mfie bɛn sɛn? Makyɛ na mewɔ 18. Wo first boyfriend? Makyɛ. Boy na wo ne mmarima sɛn na ahwɛ mpena? Mpakyɛ mmiɛnsa. Mmiɛnsa? Ne nyinaa na wɔ 18 years? Mpakyɛ. Me first boy no na mewɔ 18 years na me bɛ wie school. Wɔno ne yɛ hwan? Yɛfrɛ no Anthony. Ɔte he? Na ɔwɔ Sahwibɛkɔ ayɛ hɔ. Me wie school no na me baayɛ a mebɛhu Frimpong no. Dabi o, wo se mmarima mmiɛnsa. Mpakyɛ. Ɛna wo first boyfriend ɔno na wo ne Frimpong yɛ mogyafia mogyafra wie yɛ no. Wo san ne no kɔ hyia. Ɔno no yɛ first. Mpakyɛ. Ɛna wobɛhu Frimpong so brɛ bɛn? Frimpong so me wie school na na mebɛhu no. Ah, ɛna na wo first boyfriend no wo ne ne twe mpena sɛn na wo ne ne gyae? Mpakyɛ ankyɛ. Nti wo ne ne twe mpena how many months, months anaa days anaa weeks? Bɛɛ 7 months sisɛn. Wo ne ne twe mpena 7 months. Mpakyɛ ayi yɛkɔ form 3 no second term no. Aha na mehu no nti me wie school no. Ɛhefa form 3? JHS na JHS. JHS 3. Mpakyɛ. Ɛna mede hu no nti me wie school no na me baa ya mbehu Frimpong no. Ɔno no ɔyɛ school ni anaa no ɔyɛ first boy? Ɔno no wɔ wie SHS. No ɔno nso wie SHS. Mpakyɛ. Enti wo ne ne gyae 7 months. Ɛna abɛhu Frimpong. Mpakyɛ. Na ɛneɛ wo ne Frimpong nso ɛhyɛ wɔn bɛrima bɛn na wo ne no atwe mpena bio? Mpakyɛ ɔbɔ yi bi ne efrɛ no Owura. Ne efrɛ no Owura. Wo ne Frimpong wɔ hɔ no. Na wo san ne Owura no nso twe mpena. Owura no ansan bɛhu Frimpong no. Mehu Frimpong na me ne Owura gyaeɛ no. Beatrice keka wo nsɛm yie. Ma mpakyɛ. Beatrice. Ma. Keka wo nsɛm yie. Wo se wo ne wo first boyfriend no ɛtwe mpena 7 months. Mpakyɛ. Bosome nso. Ɛna ne ne gyaeɛ. Mpakyɛ. Ɛna akɔhu Frimpong san na aka kyerɛ yɛ. Ma me nika hu Owura no ansa na mekɔɔ Manso na mekɔhu Frimpong no. Nti Owura no nso ne ne twe mpena sɛn? Ankyɛ. Ɛno nso nya sɛn? Bɛɛ 3 months sisɛn. Ebe! Ɛno no yɛ 3 months. Ɔno nso yɛ wɔyɛ wode ane ne gyaeɛ. Oh, anyam hwe. Anyam hwe. Mu Frimpong no ɔkaa sɛ wɔde mbɛto adwuma mu no. Aha na me ne ne gyaeɛ a. Na kyerɛ sɛ wo ne Owura ne wɔ hɔ o. Na wo ne Owura nya yɛ ansa akɔhyia Frimpong. Ah, mekɔɔ hɔ de na me ne ne gyaeɛ. Eti me hu Frimpong no na me ne ne gyaeɛ. Ɔka sɛ ɔde mbɛto adwuma mu na yɛtena na yɛba Kumase no. Na dɛ Owura no deɛ ɔso ɔwɔ amfa nto adwuma mu. Mpakyɛ daabi. Ɔno Owura no ɔwɔ mfe bɛsɛn? Ɔno no ɔbɛyɛ 19 years. Woka kyerɛ sɛ ɔmfa wo nto adwuma mu na wamfa wanto. Mpakyɛ manka. Na ɛneɛ woka sɛ Frimpong so ɔde wobɛto adwuma mu nti na akɔ Frimpong no hɔ no. Asɛ ne sɛ because bɛrima no a wo ne ne teɛ no wobɛsɛ osua adwuma. Wonka nkyerɛ no sɛ wɔmfa wo nsua adwuma na ɔso wɔmfa wo nsua. Ti deɛ nti na wo ne ne gyae kɔfa wo. Na ɔnyɛ adwuma bia. Ɔnyɛ adwuma bia. Na obi a ɔnyɛ adwuma bia esi dɛn na na ɔhwɛ wo? Owura no. Mpakyɛ na me ne ne ntena nkyɛ yɛ nti no. Nti ɔno ɔda na ɔma wo sika? Mpakyɛ daabi. Ɛne yɛ fie ne na ɔmo so die ni ti. Mo a mo fie ni a? Owura no. Ana ɔmo fie ni a ne yɛ die ni. Mo wo die ni ne mpɛ sɛ mehu sɛ ɛdan a wo ne maame ne papa te mu no ɛna mo mo die ni a na ɔno nso die ni. Ɛna mpɛ sɛ mehu no. Mepakyɛ ayi. Nti na papa mu nim sɛ wo ne owura twe. Mepakyɛ daabi. Maame na na ɛwɔ maame na na me ne wɔ maame na ne nim. Wo maame na onim sɛ ɔne owura ne twe. Mepakyɛ ayi. Wanka hwee. Mepakyɛ daabi. Wanka hwee. Mepakyɛ daabi. Wo se ɛberɛ a wokɔ maame hɔ no wonyɛ sika wo maame tumi ka kyerɛ wo sɛ abayɛ ate sɛ wo. Mepakyɛ ayi. Kyerɛkyerɛ mu. Sɛ ɔkasa ɔyɛ ɔse mefa aduane nsi so. Nti mewie na mekɔgye sika kɔtɔ bi a mɔkɔ ni hɔ ne biribi ni hɔ a mekɔgye ɔse megye mi paa na me ne ayi Frimpong ate hɔ no. Meba yɛ hɔ koraa ɔmo ɔmo koraa ɔmo dressing ɛyɛ kama kyerɛ me ne ntena hɔ dadada menya ahwee. Mɛma de ɔmo adwene ɛkɔ awaleɛ ne ɛyɛ me deɛ megye mi ti. Ne mma nyinaa me na mɛma no abelɛ. Nti ayi mete ho na sɛ menya biribi a mentumi mfiri ho mfa bɛrima foforɔ. O maame ma mo yɛ sɛn? Ma mpakyɛ yɛ sis. Wotɔ so sɛn? Kasa kɛse me nti o. Metɔ ayi dɔ meyɛ di n'akyi na awu nti sɛ ayɛ tɔ so tere metɔ so tere. But nka normal yi nka atɔ so fɔ. Mpakyɛ ɔbaa na na yɛdi n'akyi na awu. Adan na wo ne bɛrima wei tena a wondwe w'ani ɛne bɛrima no ntena mmɔ bra na sɛ wo ne ne tena na ne ho afono mmarima ho mforo wo ntɛm. Mpakyɛ daabi wei no owura ne deɛ nsa sɛ na madwene ne nhyɛ da nyɛ yi nti. Na wadwene ayɛ dɛn na sɛ. Na nsa yɛ nsa sɛ nkɔla nkɔla adeɛ bi na nɛ. Na na wɔ mfie sɛn. Mpakyɛ na mo wɔ 18. Sese wɔ sɛn. 23. Na 18 years wo nwene nkɔla nkɔla. Wɔbu 18 years ɔyɛ very mature. Mafa ne serious ntia. Wɔnfa ne serious ba na nkɔ ne ne da. Mpakyɛ. Na wo ne ne da. Wo ne ne da wɔn aka prɛ. Mpakyɛ daabi. Beatrice. Ma. Wonyɛ sure sɛ ɔpɛ sex. Ma mpakyɛ daabi. Wompɛ sex. Mpakyɛ daabi. Wogye di. From one man 7 months to another man 3 months to another man. Owura kora wo ne na nyan na akɔfa afrɛmpɔn. Ɛna megye di yie sɛ first boyfriend no kora so wo ne na nyan na akɔfa owura. Báyọ̀ sɛ me meyɛ manko hɔ bi mu ntia. Ayi sɛ hwi bɛkɔ ayɛ wɔ. Beatrice. Ma. Woyɛ ɔbaa maame ntu fo ne kɔ. Wɔn ho ɔfɛ saa abere yi de wogyina so o. Colour ne wom, wo form ne wom, anantuo ne wom, w'ani ne wom, biribia wom. But ebeduru baabi no wobɛsosɔ mmarima na wago. Afei ne wonya wɔ bia bia mu o. Maame nte sa. Wonte saa? Mpakyɛ daabi. Na wonte saa nso woma me mmarima numbers a wofa. Sɛsɛ wo ne Frimpong yi gya yi, wonkɔfa bɛrima biom. Mpakyɛ menya mfa bɛrima. But wobɛfa. Kasa hwɛ m'anim, me tu fo. But wobɛfa meboa. Ɛnna mentumi nkyerɛ deɛ. Menti o. Ɛnna mentumi nkyerɛ. Wontumi nkyerɛ sɛ wobɛfa bɛrima na amfa. Ba sisi ara menya mma de sɛ mekɔfa bɛrima. Sɛsɛ pa sika bɛn ne kura wo a wode kɔyɛ adwuma sesei? Ma mpakyɛ mekɔ me bla o. Wo bra no ɔwɔ hefa? Menti o. Ɔwɔ kuro no ɛtoa me maame deɛ nso wofiri hɔ na akɔ maame mu hɔ na ɔwɔ. Ɛhɔ na wokɔ akɔtena. Mpakyɛ. Wafrɛ wo bra na ka kyerɛ sɛ wo ba wɔ sɛ bra. Mpakyɛ daabi mene fo. Ha! Ɛyɛ asɛm. Ɛyɛ mmaa ne mmabaawa yi. Mmabaawa yi tufu ante. Hwɛ w'abrabɔ yie o, wote? Sɛ wo sɛ wokɔ wo bra hɔ a, akɔtena hɔ a, ɛne adwuwani na ɛkɔsua adwuma papa bi na tena ho na yɛ w'adwuma. Ɛsɛ adwuma bɛn na apɛ sɛ osua? Ɛsɛ a mpɛ sɛ mesua ade pam. Ade pam. Ɛwo. Mekɔ hɔ na mɛma mbla ma me sika kakra mɛde ka de atontɔn tontɔn nnuane kakra nti menyɛ sika na mede akɔsua adwuma. Na de akɔ akɔsua adwuma. Nti wo se wokɔ yi deɛ adwuwani nkora mmienu wɔn nyinaa yɛ frɔmpɔn ma. Wɔn bi wɔ akyire nkora mmienu. Bɔ mmɔden ara ne nsa nkɔnyem wo deɛ wokɔ ase kɔ. Ka kyerɛ bɛrima sɛ ɔnhyɛ condom. Me ne bɛrima bi ankɔ da nti na mpɛ sɛ megya frɔmpɔn no. Wobɛtumi ahyɛ ho so. Wobɛtumi ahyɛ ho so. Afe wobɛtumi ada a biribi amfa mu. Frɛmpɔn me ne me ne ne da akɔla akyɛ. Na wo ne ne da yɛ akyɛ wo ne ne da so wokɔ yɛ obi sa akɔ wiem. Ah nyɛ ɛno akyɛ o ɛno asɛm a atwam dadaada. Efi sɛ ase. Ɛblo wɔn yɛ mpo. Ɛnyɛ na asa akɔtwetwe wɔ bi bɛmɛ. Ma ɔboa ɛn deɛ ɔboa. Mɛ no ɔboa ma ɛno ɔboa ma. Eti sɛdeɛ tie bia no ɛno no hwɛ w'abrabɔ yie woyɛ nice girl kosua w'adwuma pɔn wo ho. Bue wo container, pɛ mu adeɛ, wobɛnya bɛrima, sɛ ɔsɛ ɔmpɛ frɛmpɔn a, wobɛnya bɛrima foforɔ a wɔbɛsɔ mu o. Wote? Mm. Ɛneɛ na no no, enti wo nso wɔ problem yi bi, wo nso ne bɛrima bi ayɛ blood covenant. Bɛrima, ɔbaa wo ne na yɛ, wo nso wo ne ne yɛ yei, ɔbaa yi wɔteetee wo. Bɛrima no ɛreteetee wo. Bɔ mmɔden afa bra. Yɛwɔ Asukwa, yɛne mall ɛna ɛdi nhwɛanimu. Nti Akoma FM, Asukwa ne ɛwɔ stadium. Wo se mekɔ ɛɛ Asukwa, yɛbɛsi wo mall n'anim pɛpɛpɛpɛpɛ. Yɛabronsan no ɛwɔ hɔ. Ɛno nti woba no afom kwane a, frɛ 020 39 33 582. 020 39 33 582. Wofrɛ a, yɛbɛgye wo so na deɛ wowɔ bia no waba ne yɛtumi ahwɛ ɛde ama wo. Ma mema mabadwafoɔ akɔ aba na afei yɛmfa deɛ wowɔ bia ahyehyɛ so. Akua, mema akɔ aba. Yɛn na mami. Bɔkɔɔ deɛ. Awurade adom bɔkɔɔ na wo so ɛ. Nyame adom me ho yɛ paa. Wode asɛm bɛbɔ o. Mede asɛm bɛba. Yɛde aba awie. Yɛde asɛm bɛba. Mako de asɛm bɛba o. Asɛm bɛba o asɛm bɛba. Kwaku Frimpong de asɛm bɛba. Asɛm bɛba o asɛm bɛba. Frimpong yɛne ne yɛ yi o. Ah. Isaac Frimpong de asɛm bɛba. Isaac Frimpong de asɛm bɛba o. Asɛm bɛba o asɛm bɛba. Ɛnɛ mepakyɛw mu ni kan mmɔ mi Facebook operation team ne Facebook fo ne nyinaa from kenken to kenken. Nyame nhyira wɔn. Ɔma yadeɛ. Nyame nhyira wɔn. Operation team. Ɔma yadeɛ Facebook. Ɔmo abɔ adwuma. Fɛ ayi ɛ TV foɔ nso so abɔ adwuma. Ee TV foɔ no. TV foɔ wɔn kura de wɔn nya 100K o. Ɔmo de ɔmo dɔɔso. Ɛmɛfa ɛmɛfa ne TV foɔ no ɔmo nya asɛn. Ɔmo nya asɛn. Ɛmɛfa sɛ na TV foɔ no ɔmo nya 5K yanka yanka eti ɛmɛfɛ nɛ mo boro nyame nhyira mo. Nti nti ɛyɛ dɛ ɔmo ase ma esie ne kagya nya ase da adwuma ɔmo bɔ maa yɛ no ɛɛ ano ɔden ano ɔden wɔn ɔmo hyɛ wɔn ɔmo frɛfrɛ nkurɔfoɔ ba so ɛɛ ikɔ ne ko tie bi na ha deɛ na ɛdɛ kyɛ sɛ ne nyinaa nyame nhyira wɔn. Operation team ɔgɔrɔ Abena Jane. Abena Jane the chief ɛɛ wɔ the guest chief na owusu herself. ansa Ayi, ayi, ayi. yɛn nua bɛrima Francis Weja Clement kɔ no. ɛyi evangelist Mackenzie condemn ɛɛ operation team Chief director. ɛɛ chief director n'ankasa chief director no na esi ano na ɔbɔ no. Facebook fɔ sɛ wàá ma tó mu yìnyín abirajẹ wɔ Facebook. Ɔmo ne na ko ɔno ɔmo akɔkɔ bɔ. Wotumi ni Facebook Ɔno ɔmo afei so. Ne ho ohu. Ee akora wei mi nye obi di na. Ɛɛ Ernest Asare Georgina Reigns. Ah, Georgina Reigns. Ayi, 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 ayi. Ɛbɛ bobɔ ni. Ɔmo yɛ adwuma ayi. Ɛna I think ɛ Shatta Shatta Kitchen na ɔmo nso wɔ A line ɔmo nso tie paa ɔmo tɔ fufuo banku Shatta Kitchen ɔmo wɔ A line fufuo banku ɔmo tie paa paa yɛn paa list ketewa bi anadwo ɛdɛfɔ sɛ girl bi frɛ Anadwo ɛdɛ ampa ɔmo yes fa tum. ah, anadwo Anadwo ɛdɛfɔ ɛdɛ. no wɔn Ɔmo ɛfa fa paa tum. na edi kakra ɔmo de ba yɛ Augustine Owusu Ansa Teresa Boateng ɛɛ ɛna afei eno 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 nyaako ɛwɔ kɔkɔbɛn ɔdɔ ɔdɔ sɛ wa ɛɛ ayi ɔdɔ ɔdɔ sɛ wa ne din ɛdɛ paa wɔ Germany Saa saa nipa kɔ ne din ɛdɛ ɔno ɔyɛ ɔbaa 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 ne din ɛdɛ ɔbaa paa nyame ɔdɔ adoa ɔdɔ wɔ sɛ wa. Germany din ɛdɛ dodo ɔdɔ ɔdɔ sɛ wa ayi ɔso ɔdɔ ho hia nti ɔ ti wawo aba bɛrima afɛfɛɛfɛ bi ɔno kora ɔdɔ naa na ɔde ne Wɔ so so ne yɛn kɔ. Ne kunu Na wɔka yɛn mu mighty kyekyɛ mu yɛ- yɛ- mighty yɛ- hand yɛ- beauty Georgina Reigns Ega Bema Mama na sɛ Malam saa YBC time ana wei na Malam sɛ YBC sɛ wo time wo de yɛyɛ dea. yɛyɛ dea Na mo mo Nti deɛ. wode gya ebi gya life ma wa mpatsɔ tete ha fa life bi sɛ ɔnte da ɔsi gya mi life ma mi aa mesi gya mi life ma mi ooo gya yɛ life ma mi aa ayɛ kɛda wadi ase nkɔfa donu ne mu la gya yɛ life ma sista ne yɛ nyɛ edwuma Ɛnɛ yɛ fiala. ɔne yɛ fiala apɛ kura sɔle sɔle kɔ Ɛnɛ yɛ fiala. Wopɛ kura fa fa nwom gyina mu. o sɔ nana kura kɔtena hɔ sɔle sɛ sɔkɔ sɔkɔ. Ɛnɛ ɛnɛ yɛ me dea. Yama yama leave yama leave the rest of the hours na yɛyɛ dea. Adwuma na fɛ wie. Fa ne nyinaa ma yɛ. Fa ne nyinaa. Ɛnyina ma yɛ de ɛto aso. Ɛnɛ yɛ fiala. That's right. Ɛdwuma ne bɛba so. Yes, yes. Ɛ chairman YBC ɛne John Billionaires Club. Ɔmɔ wɔgya Francis onua bɛrima Happy Mante ɔbaapa Jenny na afei Victoria Amoatema ɔno na ɛnɛ yɛyɛ ne celebration maa no ne birthday no Victoria Amoatema ɛɛ nyame nhyira no paa. Ah, Amoatema nti Victor ɛyi Facebook fɔ no Facebook operation fo no. nyame nhyira obi. Obiara Facebook Obiara. from kenken to kenken Kenken, mama. ɛnɛ ne da koraa woba Facebook live abɛhwɛ akoma mu Ɔka nsɛm ho. so a Yeah. Nyame wɔka nhyira ho wo, yes. wo mpo wo na wo wo na wo ma Ah, yɛduru nti hɔ. wo wo number bɛka ho na Ɛbɛka duru hɔ ho. nyame nhyira wɔ bibia yɛnyi twi nya Ɛnɛ da ɔmo kɔ 1.7K. ɔma Yeah. yɛ Yeah. That's right. nyame Yeah. nhyira mo Yeah. Ɛna ɛna akoma FM ankasa nso Facebook following no. Yeah. 100K. Now, baabi a yɛakɔdu no, Nyɛ asɛm ketewa, yɛnyame adom, yɛ 100K. push. Aye. Oh, yɛ push. 100,000 followers. Yɛ- yɛ- Nyame yɛ- te ase. yɛbɛ sɛ yɛbɛtumi akɔ bɛyɛ 150. Ɛhɛn. Nyame wɔ hɔ. Ansa na Christmas no nyame akɔ. ɔ ɔde yɛbɛduru bɔhyɛ asase so Yeah. Yeah. Ɛna kɔndɛm ansa na yɛwura afie no ɛ maafosua. Maafosua. Maafosua ɔne Eva Kanewu. Ɔne Eva Kanewu. Ɛnɛ deɛ ɔno awa ha o. Ɛnɛ deɛ Eva Eva n'ankasa. naa wɔ ha. Odi na Gyae, gyae, Kanewu gyae. n'ankasa wɔ ha. Wɔtaa mu tu. Ah, na ɔba yɛ ɔno ne yɛ hage no bɛyɛ sɛ 2 minutes ne yɛ ti. Na yɛ wie yɛ. Ɛnti sɛ ɔsi de bi ɛnyɛ ade fo. Ɔba nyɛ bɛtɛ saa o. Ismail wa brɛ maa bɔ ano. Ɔbrɛ o. Wotumi fɔm ɔbɛ 2 minutes na wo. Ɔbrɛ. Na sɛ adeɛ a ɛwɔ mmaa ho no. Anka ɛyɛ sɛ time bia mmarima taa fa mmaa. Ɛna October koraa deɛ ɔn sɛ ɛnufoɔ ho adwuma ne yɛ nti sɛ wohyia ɔbaa bi a wotumi ɛyɛ wode wo nsa som a na ɛnyɛ dɛm wode wo bo mia a ɛno deɛ ɛnsɛ da ɛnyɛ. Me me deɛ ne sɛ yɛ mmienu mede baako ama ha na mede baako ama ha si yɛ bɛkɔ ɛdɛ yɛ fia na mede baako ama ha mede baako ama ha. Nti ewie a yɛbɛhwɛ ne ayɛ ho adwuma. Na mi nhyɛ ɔbo paa ɛda ɔmo ase. So na mama wei no deɛ ɔba yɛ yɛfrɛ no sɛ abayɛ yi. Dabi na meka abayɛ yɛ ah, Beatrice Beatrice ya na ɛɛ ne nnwuma ɔrequest yɛ no no. Emi ya boatima e. Aba. Aje mi tie nyo. Ye mi ya boatima. Ye mi tie nyo. Aba. Ya boatima. Aye mi tie nyo. Ye mi ya boatima. Aje mi tie nyo. Aye ya boatima ba mi na ye de. Na mo bɛ yɛ nnwuma yi to so ma yɛ. Mita bɛ tẹ̀lé ní ma bọ̀ da keka. Ẹni àmì tí mi wá sí mi wá kí omi ní omi abẹ kan lọ. Yà wà á tura àdàfo mẹ́ mi ti la. Kàná. Yà wà á tura bá mi mà ń gbé yìí o. Mita bɛ tẹ̀lé ní ma bọ̀ da keka. Ẹni àmì tí mi wá sí mi wá kí omi ní omi abẹ kan lọ. Ẹ̀sùn yà wà á tura àdàfo mẹ́ mi ti la. Ibi yà wà á tura. Bisi yo yo dúró na yo. Ibi yà wà á tura. Yé mi tẹ́lẹ̀. Bisi mi kò sí ẹ̀yà bù wá tura. Dídí ẹ̀yà bù wá tura. Ìbọn ẹ̀yà bù wá tura. Ẹ̀yà bù wá tura mi dé. Ẹ̀yà bù wá tura mà kéré àtàfẹ́ mi dé náà. Ìdí mi kò sí ẹ̀yà bù wá tura. Ìdí ẹ̀yà bù wá tura. Ìbọn ẹ̀yà bù wá tura. Ẹ̀yà bù wá tura mi dé. Ẹ̀yà bù wá tura mà kéré àtàfẹ́ mi dé. Ẹ̀ńkọ́ ẹ̀mí yà bù wá tura. Bisi yé mi dé lè Yé mi yà bù wá tura. Bisi yé mi dé lè Owó yá. Yé yà bù wá tura. Yé mi dé lè Ẹ̀fí àwọn. Ɛnɛ yɛ fiara. Biribiara yɛ fiara. Biribiara tumi si. Ɛwɔ ti ma mi ti na ɛnyɛ. Sinya. Ɛyɛ nimonyamfo fefe sei. Sinya. Oh! Nya. Pastor Julius. Ma. Yɛn kɔ yi. Asɛm no awerɛho ɛna meka hanka ma deɛ na ge yɛ ɔbɛtɛ no wɔ fɛ. Sɔfo. Mekura mbisa sɛ na ɛna wɔnhyia yɛ yi. Ɛnɛ kɔ dɛm ba yi wɔ so yɛ afɛ so ɔsɛ na adan yɛ deɛ wɔn nhyia yɛ yi. Ɛnso ne yɛ ɔtan mu. Ɛnso ne yɛ ne aba so. Saa abiri ne nyɛ ne aba so. Yɛ aba so paa. Akora yɛ ti mi ɛde afa baabi na ɔhwɛ ne duku na tumi sɛ duku na brɛ na mi sɛ ɛyɛ awurade na sɛ wotumi bɔ mmaa bi awɔn fɛ sɛ ba mɔ mbra asase so saa. Ayi Ne ho fɛ. Ma ne ho fɛ o akora ne ho fɛ papa. N sɛ bɛ pɛrɛnfɔn kura ka sɛ na se ɔsa te sɛbi sɛbi ne nsɛm no kura na ama ase nyɛ sa no ne ho fɛ kyɛn se. N sɛ nyame hyɛ dɛ bɔ ne yie na ama nti nyɛ botaeɛ bi ntia nti nyame bɛbɔ nipa bi kɔkɔɔ bi tuntum bi fitaa nti nyɛ botaeɛ bi ntia anantuo anantuo wɔn mu kura sɛbi nofoɔ kura nofoɔ wɔn mu wɔtoɔ wɔ nofoɔ obi kura asere ana gyina ɛyɛ ɛyɛ yɛsɛ efɛ bi bɛ dɛmpo na abɛda n'afono mu ne fɛ obi obi si mu gyina eti nyame bɛbɔ saa nneɛma nya nti nyɛ botaeɛ bi ntia nyame tumi hyɛ da bɔ obi mu ma gawu yɛsɛ wode bɔ duku ane fɛ okyim duku paa na ɔhwɛ ne mu ma ɛnyɛ botaeɛ bi ntia na saa ahoɔfɛ nya yɛde bɛdu wiase a ne yɛasɛe no ne ama no nyinaa yɛ basaa na maame deɛ memɛtu fo hɛ ho ɔfa nyame bɔ wo fo botaeɛ ma ne mmerɛ mu ma botaeɛ no mmerɛ na sɛbi mprɛ dɛ sɛ wɔn mu a wɔn anim sɛ aka tia kora no wɔn kora wɔn de gye adeɛ wɔn mu mpo de gye ɛnya mfasoɔ na nte sɛ nka mo anka mo ho ɔfɛ na metu fo yɛbu bɛrima abasa abo yɛ nkurɔfoɔ bi wɔ mama ɛnkase so wokɔhwɛ bɛrima pa wɔnyina ɔte ne ho wokɔhwɛ abrabɔ ɔwom ne live na ɔwom a Wotumi sɛ Nyame ahyira no. Na nka Nyame de ahoɔfɛ sɛ adum ama ma nka deɛ na aka biom. Deɛ aka yɛ nyansa ne adwene ɛne anidahɔ anka wode bɛnya baabi de agyina wɔ abrabɔ. Deɛ na Nyame ɔnsa anyɛ obiom. Wei wode wei na mpaebɔ asɛ. Wɔnyɛ mpaeɛ asɛ deɛ Nyame bɛyɛ wɔnya aduru a wɔwie ɛde wabɛsi wiase nka deɛ aka nyina yɛ wadwene anka wode bɛbɔ bra nya baabi agyina. Ɛna na ne maame ka kyerɛ no no sɛ wote wo so a wo mfɛfoɔ mmaeɛ te sɛ wo kɔhwɛ abrabɔ mu wom na baabi a wonenam. Enti amoa mama mɛtu frimpɔnfo. Ɛm sɛ ɔyɛ emotional kakra mm. because the way na ɔsi yɛ gyii awurade bɛboa mi o ɛ ɛ frimpɔn nfa nfa duro nka wa no ngu na wiase nyɛ nkɔ na wie yɛ kyɛ sɛ abrabɔ no na amfa mama mɛ sɛ wobusa bɛrima one Ghana cedi wobusa no ten cedis wobusa 50 cedis na ano ne yɛ ka teacher fo asɛ mama yɛ yɛsi teacher ni mu akɔma 50 cedis a wɔbɛteam siesie a mama sɛ teacher ni team ano ohun sɛ pay na nkɔ yie na obi kuta 10 billion da bank mama na obusa 10 million a wɔbɛsu. Na the moment obi busa sika ɔbɛbɔ ne ho ne pɛ no ohun sɛ ah wɔde ɔde bi ɔpɛ sika busa ɛna wig nko wɔsɛ wig ne yɛ sɛ 100 cedis ɛna wig pɛ na 100 cedis mama no ohun sɛ ne ho kyerɛ no na ohun sɛ because wig obi to bi 50 million na obi sɛ okunu 100 cedis sɛ ɔde kɔ no o o so na sɛ ebi ni hɔ nti frimpɔn abrabɔ na ɛsɛ ɔhyehyɛ ne yie na nneɛma ɛhyɛ ase sɛ ɛkɔ yie ama ɛnyɛ nka akyi wohyɛ ase ne yie a ɛbɛyɛ yie ama na mama mede wie sɛ mmarima bebree mpɛ mema anya adwuma wobɛfa mpena mama saa sɛ ɛyɛ nkurasesɛm yɛnya saa nsɛm fo yɛnya saa nsɛm fo no mama bɛrima ɔwɔ sika da ma mama ɔbaa no nkura awareɛ sɛ yɛ adwuma mama wonim ebɛtumi aba sɛ ɔno kora de nyɛ sɛ ɔtan wo ɛni no adwene da sɛ ɔbɛgyaa wo ɛni no adwene sɛ ɔbɛyɛ ɔbɔne bi nti nka sika de ka bɛ enjoy efi papa no ka bɛtene mama na owuo hɔ yi baa mmom wɔ hɔ yi ɔnkra nsa na waba bɛrima no kɔ aba no ɔkɔ no kran no ama biem a ne sika ne n'adeɛ ɔnya nyina mama ɛto atwa o mm. afei wo abrabɔ no a wɔ kase ma nya adwuma wotena fie no ɛhɔ na wobɛhu baabi a wabrabɔ bɛkɔ akɔ wie o afei na wobɛsua nkyerɛ tɔn mm. afei na wobɛsua kɔbi ne mɔmɔne tɔn mm-hmm. wanhwɛ yɛ wabrabɔ bɛkɔ akyi mama woware bɛrima no wɔ sika sɛ dan ma kora yɛ adwuma ka ho sɛ deɛ bɛyɛ a wo nti biribi kora mpo si a wobɛnya baabi de wo ti agyina mm-hmm. meda ase meda ase akuya mako na ɛyi maame yɛfrɛ no sɛ girl yi kora yɛfrɛ no sɛ Beatrice. Beatrice Beatrice maame mo ammoa no. Ne papa ne ne maame mo ammoa no. Mm. Wohwɛ Beatrice a, nneɛma nkɔ yie. Mm-hmm. Nteteyɛ papa nni hɔ. Mm. Hwɛ ne kasaa. Mm. Ne kasaa koraa nyɛ. Onim kasa. Ɛnɛ mewɔ abaatan so papapapapapapaapa. Bebree ka kyerɛ yɛn mma no, mo hɛ, woahu bra na ɔnenam hɔ no, kakra wɔ ne ho. Kɔ na kɔgye bra. Wo ba no adwuma bɛn na wɔyɛ? Abaayewa te sɛ wo. Abaayewa te sɛ wo ni kaprɛ da wo ho. Enti wɔnkɔpɔ adwaman ana? Adwuma bɛn na wabi ama no? Beatrice maame ei, adwuma bɛn na wabi ama wo ba no a wɔnkɔ na abaayewa te sɛ wo de ampesie asi so, wonni one cedi mpo da wo ho a wode bɛkɔ akɔtɔ mako mpo aba abɛtwie. Adwuma bɛn na wode ne ba no Wobie adwuma maa no, Beatrice maame. Wo ne ne papa, moabie adwuma bi asi hɔ sɛ akwadaa no mmɛyɛ. Ɛsɛ nyɛ na abrabɔ a wɔn so sɛ ɔ. Dabi dabi dabi. Ɛmata ni bi te saa. Ɛmata saa. Bebree. Wɔnim sɛ ne ba nyɛ adwuma na ɔkɔbisa no sika. Bebree bebree. Ɔkɔbisa no sika. Bebree. Womɔ mbosia. Womɔ mbosia. Sika sɛ na ɛhyɛ wo ho. Ɛdeɛ na wode ɛɛ ɛɛ abaayewa te sɛ ɔyɛ apiepie kakra ɛna wohyehyɛ dan mu saa ɛyɛ apie ne yɛn hunu. Adɛ wakɔhwɛ w'afoɔ ɛkɔhwɛ w'afoɔ. Kɔhwɛ deɛ wɔn de yɛ adɛn maamefoɔ bi nsatea ne nyinaa yɛ pɛ wɔyɛ pɛ adɛn adɛn nti abaatan bi agyae wɔn asɛdeɛ agu hɔ akyerɛ sɛ wɔn mma na wɔn de wɔn aba no wɔn na mmra mɛyɛ wɔn mma mmarima koraa ne yɛkyerɛ wɔn adeɛ a wɔn nyɛ wɔn mma mmaa ne yɛkyerɛ adeɛ suban bɔne a wɔn mfa mu a wɔn nyɛ nti sɛsi na ama nkwadaa no asɛe ebi koraa apra koraa yɛnim pra Beatrice te ha yi, n'ade yɛ ɛnyɛ. Sɛ bɛrima no ka sɛ wɔka nsɛm a, anka wɔbɛka nsɛm pii. Ɔbɛka nsɛm asi aseɛ sɛ pi, ɛfiri sɛ wɔanya nteteyɛ yɛ dɛn ɛwɔ fie. Nti nneɛma bi aboro Beatrice so. Ɔte ha ɛnyɛ ne papa mu o. Nneɛma bi agye ne nsam. Ɔkɔ koraa ne maame se kɔ. Saa na baabi ateɛ. Maame, Isaac wabɛyɛ ɔbaa bi ho adeɛ ama wo. Wo ba no wabɛgye ne tiri nsa a ɔba no ɔka adeɛ a wɔde ayɛ no a wose saa kɔ. Na na awareɛ bia mu saa na ɛteɛ. Awareɛ bɛn na wɔkɔ? Awareɛ bɛn na wɔkɔ? Nkurɔfoɔ mɛyɛ wɔ deɛ maame ma twe pɔni. Yɛ maame atwe pɔni. Na akosi aseɛ bi ɛnyɛ. Na nanse kura de maamefoɔ no nim adeɛ ɔmo ayɛ. Ɔmo se fa yɛ sika ma yɛn na fa yɛ ntoma to so. Fa yɛ kyaw kyaw ka ho na yɛn fa mmra. Ɛnyɛ. Wo deɛ wohu saa bi a wompɛ. Ɛna wowɔ wo bɛ yi ti kɔ, wowɔ n'akyi kɔ, wowɔ n'akyi kɔ. Nti wɔwie sukuu yi, ebi koraa nya 50, enya sukuu kɔ. 50 yɛkɔ. Na nte sɛ wo ba a wanya 14, womfa ne nkɔ sukuu a, pɛ adwuma fa akwadaa no tum. Pɛ adwuma fa no tum. Ebi hyɛ da fa mmaa, ɛsa yɛ ma mmaa, ɛne yɛ ma mmarima sɛ woankɔ adwuma a, mema wontena ha. Seesei ɔrekɔ nyinaa ba yi nyinaa, wanhunu abrabɔ no so. Hwan so na ɔde reba? Ɛnyɛ wo ara wo so na ɔresesa ne mma mmienu no de abrɛ wɔ. Woahunu, Isaac anya ade foode, ɛna wɔreyɛ ne foode. Woahunu sɛdeɛ ɔresi keka kyerɛ mo ba? Ɛɛ, ɛna abusua koraa nyinaa nim sɛ, sɛ memmɛyɛɛ ne ho adeɛ koraa a, me ne no ara na ɛteɛ. Enti mafa no saa, ɛna me ne no ɛyɛ dɛ ɛteɛ. Enti na ɔsɔre a na ɔyi ne nsa a na waboro no. Ɔpɛ adeɛ ɔpɛ na ɔde ayɛ dɛ, ɔde ayɛ no. Enti yɛsrɛ Isaac, Seesei wo se wopɛ ɔbaa no. Wopɛ ɔbaa no a, mmara da ho. Mmara ɛda ho. Bra na bɛyɛ sɛdeɛ ɛteɛ. Covenant no deɛ ɛyɛ sɛ wotwitwam. Ɛnyɛ wo yere no no. Seesei koraa yɛnyɛ saa adeɛ no biom. Ɛtwam. Ɛtwam nkɔfa asɛm mma. Biribi ha girl no o. Biribi ha no. Wo suro. Ɛɛ mekɔhyɛ me ho akɔmfo. Ɛnyɛ wei na yɛde hyɛ yɛn ho akɔmfo. Asɛm biara ni hɔ a yɛmfa ano ɛne kɛtrɛma ɛnka. Enti Nyame yɛ adom a ma yɛnhunu na yɛntena ase. Na yɛnhwɛ kwan a yɛbɛyɛ dɛ yɛbɛfa soɔ. Meda ase papaapa Nana Akua ɛyɛ Amen fever mix mekamfo de ama wo Amen fever mix Doctor Ami Bonsu na aduro mesrɛ malaria bɛkɔ ho na meyɛ a w'anum ato ntumi ne di wasɔre wo nipadua so ɔhoɔden so ate wo tiri yɛ ɔya wo ti fa na dwan wɔ bɔ mmɔden ara na kɔ chemical ɛba shop bia mu na wokɔ ase mepɛ Amen fever mix ɛno ɛne yadeɛ ma bɔbɔ so yɛ duro a wonom yɛ a bɛkɔ na yadeɛ bi nso ɛnta nipadua no mu na wode akɔ baabi a yɛhunu nti yɛsɛ kɔ fie kɔwu Ɛyɛ abonsam yadeɛ. Mesrɛ wo adakɔ. Yɛde wo bɛto MRI afidie so ɛwɔ Amen Scientific Hospital. Afidie no bɛkyerɛ yadeɛ a ɛha woɔ ne aduru ɛmfa ma nom. Amen yɛwɔ Kejetia, yɛne Zoo na ɛdi nhwɛanimu. Mepakyɛ yɛne New Adehyeɛ Market anaa Twema Techiman ɛna ɛbɔ fipam. Bɔ mmɔden ne frɛ Amen Scientific Hospital ɛwɔ 0277 0277 00 00 1234 1234 0202 0202 488 488 588 588 Kafɛfɛ kafɛfɛ Talala talala Kafɛfɛ kafɛfɛ Talala talala Mesɔ bɛrima wanya syphilis, gonorrhea, bacterial infection bi abɔ mmɔden a sɛ wo nsa ɛbɛka kafɛfɛ capsules yi bi. Nsuo bi firi bɛrima no ba. Bɛrima no ɛho gu nsa na ɛho ayɛ kuro sɛ ipakya, ɛho nyɛ akɔnnɔ, ɛnyɛ fɛ, w'ahoɔden so ate, wodwo nso ntɛmntɛm, ne titiriw anadwo, ɛyɛ a na wayɛ ase ɛyɛ wo ya. Woampɛ kafɛɛfɛ capsules annom a, woanhwɛ yie a na saa yadeɛ yi a mbɔbɔ soɔ yi na akɔ akɔha wo paa. W'aba a nsuo gu nka wom, w'ase na ebie, nsaa ekuro taa gu w'ase, wokɔ fikyiri a wote yaw, wo ne bɛrima da a wonte dɛ, anaa mpo koraa sɛ ɛɛ woyɛ wo sisi ɛne wayɛ ase na ɛhyehyew wo nyia kafɛɛfɛ kafɛɛfɛ. Talala talala. Daniel Bakwale na Fred Mens api danke sɔ kɛ bankran smart ɛwɔ ɔbo asɛ sɛ wa hɛ ba mampɔn Joe Dasmas kɔnɔngo Ousko bi nkɔkɔ sɛ wo pɛ kafɛɛfɛ capsules yi bi atɔ ɛde akɔ akɔgu chemical pharmacy anaa drugstore mepakyɛw frɛ Harriet na tu bi ɛwɔ 0207 0207 183 183 819 819 0243 0243 10 10 59 59 04 04 Wonnom kafɛɛfɛ capsule no a, hwɛ hunu sɛ yɛatwerɛ kafɛɛfɛ agu capsule no ho. Kafɛɛfɛ kafɛɛfɛ. Talala talala. Ɛyɛ Daniel Ben Trading Center. Yɛn ɛne yɛba, yɛde Daniel ba Mesha ba. Malaria bɛkɔ, typhoid, jaundice, wɔn honam yɛ a, honam mmerɛ. Ne nyinaa bɛfiri hɔ. Daa ne tuo no ba Mesa nso, w'anom atuo ntumi nnidi. Wonni mogya, ɛyɛ na w'ani so biri wo. Wokɔ fikyiri a, ɛyɛ wo nko ara. Wonhia da ne tuo no ba Mesa no bi. Da ne natural herbal capsules deɛ, bɛrima a wo a woasɔre dua so, wodɔ mberegɔberegɔ fangram, woda ɛɛ wodɔ brada, w'aduro yɛ da ne natural herbal capsules. Da ne ointment deɛ, w'apɔ so no w'apɔ so dwonku, ɛɛ ɛyɛ wo ya no na adeɛ twitwi. Da ne Prosta O capsules, ɛyi prostrate yadeɛ firi hɔ. Wodwen so a wote yɛ ano nom bi. Daniel Ben Trading Center foɔ nu pɛ yi a wɔn afoɔ atu agu soɔ fam sɛ bratɔ yi. Ɛɛ wɔpemfoɔ de wɔn abɔfra nufoɔ. Wonni mmuru mfeɛ nkron ntumi nnum bi. Daniel Ben Trading Center wɔ Ashtown Mmrom. Yɛne Dani Farmer ne bɔ fipam frɛ 0273 0273 39 39 28 28 77 77 0273 0273 39 39 28 28 77 77 1 Yeah, ma. Yo. Ɛneɛ na eh, maame nkyerɛ Mr. Asare bɛdi ako wɔwɔ nkran. Akra wɔmfa yɛ dwumadie nni agorɔ koraa. Ɛna afei ɛyɛ Niko Awu. Ɔno nso nso so ɔhwɛ Onua TV live. Okay. Awurade nhyira no paa. Nyame nhyira wɔn. Um, nneɛma a ɛbɛtumi ama nipa abrabɔ asɛe no mama ɛdɔɔso bebree. Nti na sɛ woyɛ ɔbaa metaa ka sɛ obi bɛtumi ayɛ ɔbaa but wontumi nyɛ ɔbaatan. Mm-hmm. Abaatanyɛ yɛ different from ɔbaayɛ. Ɔbaa deɛ sɛbi wonya ba asase so na sɛ baa kɔ ada baabi a wodeɛ da a wobaayɛ ano no wotumi nyinsɛn a wobaayɛ ano no ba obi a ɔwɔ nufoɔ bi a woyɛ ɔbaa so wɔn deɛ mekyerɛ no ba mama abaatanyɛ. Mm-hmm. ɛno ne asɛm no mm. abaatanyɛ mm. ɛte sɛ ɛyɛ ɛte sɛ panyini ne nyansayɛ mama mm. yes ɔbaa bi na ɛyɛ baatan yes ne ɔbaa bi na ɛyɛ baatan ɔbaa yɛ deɛ yɛ common but abaatanyɛ ɛno ne adwuma no so ɔn saa na onyini ne nyansa nso ɛ saa na ɔsɔfo ɛteɛ ah, onyini nko ne onyansa nko na nka yɛ ka ne sɛ ka panyini bia deɛ yɛnyɛ ka sɛ ɔyɛ panyini a ne sɛ nka sɛ ɔnim nyansa ah. ɛno nti ne yɛ wisu panyini de ma wo pàtó wade aseɛ nti yɛ asɛm biara si a yɛsɛ nko so ho nkyerɛ panyini mm. because yɛnum yɛnum sɛ womfie efiri aduanan ɛkɔ deɛ mama ne kyɛ sɛ wayɛ onyansafoɔ mm. because woyɛ nipa wowɔ experience wɔfam mm. wɔfa abrabɔ mu ba mama nti sɛ mma sɔrɔ baabi na kan ɛyi ɛyi idwo wɔ ɛde ano ɔta afiri wɔsɛ wɔsɛ woyɛ panyin na wonim nyansa na yɛ no ya ɛya sɛ wɔn sɛ woyɛ panyin na wonim because wonim panyin yɛ no ɛne nyansa na nam nti sɛ wonya yɛ panyin na wie ne nyansa nka ho a ne yɛ sɛ asɛ yɛ nwunu di a yɛmfa nto so mpa tete wɔn yɛ kasa ɛsɛ toto ne yɛ de toto ayɛ bɛhyɛ nti panyin toto ne yɛ sɛ panyin na wayɛ no yɛhwehwɛ mu a hwii ne mu mama ɛyɛ to empty ɔbaatan ɔbaatan deɛ deɛ ɔyɛ ba deɛ ɔtete ba eh deɛ ɔnɛɛse ba mama deɛ ɔde biribi wurawura nipa mu ama ɔbɛyɛ obi daakye abrabɔ yɛhwɛ obi so ne yɛsua no mpanyinfoɔ sɛ sɛbi deɛ ɔdi akyi ɔsua ne ɔdi kae ɛnanteɛ na abrabɔ yɛ bɔ mu a sɛ ɔdi obi akyi ne tu kwan na ɔhunu sɛ biribi ama no so de no ahwɛ fam a yɛnkɔ dwomdwom o mm-hmm. yɛgyina hɔ ɛhwɛ deɛ nti a wahwe aseɛ na sɛ hɔ nante ehu a wɔhu baabi a nso bɛfa na me deɛ deɛ yɛ anam nwanwa ne sɛ abaatanfoɔ bebree aba a mama wɔn ahunu abrabɔ no so ne nea ɔdi n'anim hwe ase nso still ɔkɔfa obi mantam a wɔteɛ wɔhunu sɛ abaatanfoɔ bebree ma sɛe nso still ɔgyae ne ma ama ne ma nso afa saa kyɛ na ɔnaa ma wodwene ho a wonte aseɛ Bible aka asɛm no nti meka bi gu wɔn so ɛno korɔ se kyerɛ abɔfra ne kwan a ɔmfa so ma yɛntena se ne yɛnya analysis wɔ ne yɛhwɛ adeɛ sɔfo nnipa bi adi yɛ wiase sɔfo yɛne ɛde yɛne Ghana ha korɛ ka mm, mm. papa wɔn mu mu ɛwɔ parliament wɔn mu mu yɛ MP papa wɔn mu yɛ DC bi so wɔn nyinaa papa no ayɛ Ghana mpanyinfoɔ pɛ mi na nka kyerɛ wodi ɔpa tena se na yɛ sa ah wode mama wɔn mu a ɛdi mpanyini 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 nyinaa no wɔn papa no ma bɛdi mpanyini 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 akɔ ɛna adu wɔn soɔ mesi doctor sɛ wɔwɔ man yi mu no doctor mama awiɛmfoɔ mma ɛwɔ mu a wɔn papa no mu ani doctors no mama wɔn mu nuru 30% doctors naa na wɔn mma ɛbɛdi doctors no mena nka kyerɛ wo wọ́n de ase ministers náà na wɔn bɛyɛ bɛyɛ ministers no ah. so nti abrabɔ deɛ yɛkyerɛ abɔfra kwan a ɔnfa soɔ ɛne na obi si ne ba bɛyɛ lɔya ampa ɛne wabɛyɛ wɔsi mi bɛyɛ minister ɛne wabɛyɛ minister mm. obi si mi ba bɛyɛ sɔfoɔ wabɛyɛ na wo deɛ wosi wo deɛ deɛ ɛ mɛ mɛ to na sawura mu wafrɛ ɔba aka kyerɛ ne sɛ yɛahwɛ w'afoɔ wɔn hwɛ n'afoɔ no a wɔn sikɛti deda yɛ pɛɛ akyi no yɛafoɔ no a yɛkɔtɔ nkradɔkron bɛtena ase di tofo korɔkorɔ mu nya nwale yɛ no wɔn na wɔn hwɛ wɔn sɛdeɛ ɔpɛ no na ɔnya no no bɔntu sɛdeɛ ɔpɛ no a nanso maame yɛ sɛ ɔtete wo bɛ ne yie a ɛna ɔnya aware papa mama hmm. anyɛ hwee koraa no yɛyɛ ne ho adeɛ yɛtɔ wɔ kente ma awoɔ hmm. ɛne yɛde 300 Ghana cedi koraa ahyɛ envelope mu toɔ so ma ɛna wokɔ sɔ wo pɔni papa bi na ɔtutu afufuo fufuo gu wɔ mama ɛna nka kamera gyina so na yɛ yerɛw yɛ yerɛw ɛna ayɛfrɔ maame o ayɛfrɔ mama nka anuonyam no nka bi bɛka ho kɛno yɛ kyɛn sɛ wobɛhwehwɛ mɛ sɛ ada no mama na meka no ha yi obi de ne ba kɔ wɔnyam ɔkɔpɛ ne kunu ɔde ne kɔɛ na wɔn de bobɔɔ so a bɔyɛ ne sɛ nyɛ ɔno a maame n'ani abere mɛbɔ dua krakye na aberante sɛ bɔ me dua wonim wo ba no baabi ɔne nam no asɛm ba wɔ hɔ na ɔba maame yɛ kontokwa nana more than 30 minutes amanfoɔ maame gya maame gya akora gyina hɔ awurade nyankopɔn akora gyina hɔ maame anim saa ɔsɛ ma ɔnyɛ ayɛ nkɔnkɔhwɛ baako wɔ ha ɔbia ɔde ɔde ebi ɔbɛgye fɛ deɛ maame ntɔkwa nnua a wɔbɛburu yi ɔmo nkɔhwɛ baako bi wɔ ha ɔde ebi ɔde ɔbɛgye tɔ oye sɛ ɔnyɛ ɔde ɔnya ame nkɔ nkɔhwɛ baako. Afei maame wo nua anim atwa ɔsɛ kan so aplɔti. Afei deɛ dua wobɛbɔ dua wobɛwuwa wo bɔne a woto baabi nka wuwa wo bɔne a nti abaatanfoɔ miss ɔnim gua sɛ wɔkɔgu wɔ wɔgu wɔ anim ase. Wonya bɔ dua no nka abɛwu. Ɔsɛ mi nkɔ kyɛke baako ɔdan wɔn ahwɛ wɔn deɛ bi ɔbɛgye. Kyɛ saa yɛ saa no wɔn yɛ bɛn nsia. So nti ɔbaatan wotete wo bɛ yi a ɛyɛ anuonyam hyɛ ma wo. Mɛsra baatanfo etie yɛn. Mama back to ayi aberanteɛ no ayi ayi ɛfɛn sɛ. Frimpong. Frimpong mama. Isaac Frimpong. Abayɛ wɔnyɛ no bɔnne bi awo na deɛ wɔn mu ni ne sɛ covenant no ɔgoro ho a ebeku. Ehu. Yes. Nti na yɛfrɛ no a wɔsɛ ɔbɛbɛ ɔbɛbɛ fie no ɔwawu ɔno. Awurade Nyankopɔn nsɛm ha o. Obiara nso bɛwu afei deɛ question akɛseɛ a afei deɛ wo na woputu question so. Me na na mɛsɛ afei deɛ woputu me question. Woputu question. Oh, Frimpong deɛ wɔn ni sɛ saa mogya fra no mama emu teɛ nana fam o. Frimpong nyɛ n'adwene sɛ ɔbɛte adeɛ no mu. Sisi agɛn no na ate n'ani soɔ. Ba Frimpong no deɛ nti n'ani so. Nti sɛ Frimpong no ebedi gɛn n'akyi ne n'akɔ no ɔma kɔ break no ɔnkɔ. Nti sisi ɛn deɛ akɔyɛ ne sɛ ɛwɔ so ɔka so ɔpɛ no because ɔno no wɔyi ne ho firi mu a ɛmoa no ɔno na ɛkɔfa baayɛ. Nti ɔno na tumi ne ne mu no. Nsɛsi ɛno deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ gye sɛ yɛboa Frimpong no ɛma n'ani ba ne ho so sɛ afei ɔgye tum sɛ ɔbɛka ho na wɔn mmienu nyinaa yɛde wɔn akɔ ne akɔyi ade no afiri hɔ sisi saa na ade no bɛ because now sɛ wɔn kɔ ne yɛ kɔ yi adeɛ no yɛyi gɛɛ no kura tiri firi mu na Frimpong ni wa still Frimpong no ɔbɛnya problem oh yes covenant ne mama ehu o ɛnyɛ deɛ yɛde di agorɔ because mu wɔ mu nsɛm bi a mo kan yɛ agye sɛ mo reverse saa nsɛm no aha nti baakofoɔ yi firi hɔ a ɛnyɛ yie abiri bi agye sɛ mmienu no gye tum sɛ yɛbɛkɔ ne akɔ kɔtwam afiri hɔ so nti ɛno na ama ɔyɛ patapaa no na mu adeɛ no deɛ wɔn a wɔnim sɛ adeɛ no wɔ hɔ ɛna gɛɛ no nso mama adwene gɛɛ no anya no wɔnyim wɔnyim yie o mama owuo ba a ɛnsɛ sɛ ɔtena wuo hɔ ma no bɛfa wɔ sɛ wanhwɛ yie ɛbɛku no mama wonim deɛ nti ɛbɛko no ɔhu sɛ wɔn akɔ dwam baako aba wɔn kɔ dwam ɛno kɔ ana yere ansa na wɔagye atum ɛna nana akua ka sɛ wɔnim nyansa ɔba yɛn nsɛm a ɔka nyinaa wɔde nneɛma hyehyɛ baabi ɔkyerɛ yi bɛrima no bɛbie kii no afei na wɔagye atum sɛ wɔn kɔ di ne baako bi ɛna no kɔ baako pɛ ɔbɛyɛ no ɔbɛka kyɛ nea mama hwɛ deɛ wɔn ne sɛ wei bosome nsia no nso ɔmfa bɛrima da wɔgoro ho a adeɛ no bɛku no because wɔfiri bɛrima no akyi a ɛyɛ ɛne ɔno nso deɛ aduro no wɔmpɛ bɔɔ no biom te sɛ wɔama amia nkɔtwam amfiri hɔ a deɛ aduro no obi bɛdi obi di nso ɔbɛwu nti deɛ ɔsuo no ɔsu n'aniwa asɛm no saa na teɛ ɛna now wɔne bɔɔ no da a still ne kyɛ sɛ case no nkɔ baabi kɔ so ɔpɛ so ɔgyae obi a ɔpɛ sɛ ɔne gyae wo saa ne ne kɔda nti nyansa a wafa no sɛ ɛnea mene ne na na mehyɛ ne yawaa ɔno akora bɛpa me ama mayɛ dɛn akɔ nti gɛɛ no deɛ ɔyɛ no mama ɔpere ne ti onyi mi ɔpere ne nkwa obi abɛyɛ nimonyamfoɔ sɛi sika mma ataadeɛ mma wontɔ drɔs wonyɛ hwee o ɛnɛ amanfoɔ yi taxi kɔyɛ wig berɛ yɛ yere mu no wonyɛ bi o wonyɛ bi yɛfiri a wohwɛ woyɛ mu hyee wɔn so wokɔwu woso wokɔ akɔwu sese yɛ wokɔwu a wonya nwuye sese ewiase na kefiri bɔ mɛnyɛ saa mekɔ sɛ ke bra ne yɛnu mfa pra ɔsɛ eh, radio sɛm sɛ yɛmfa nkɔ radio nana kora ne ne pere so a bra nti mɛsrɛ ma deɛ mede twa toɔ no sɛ ɔmmra Isaac bra Isaac Frimpong bra ne yɛne wo ntena ase wo deɛ bi a wonni sika a wɔde bɛyɛ wo deɛ fama yɛn yɛ deɛ sɛ tu agya bɛde ato yɛn nso ɔmo de akɔ aduro so dɔm kɔ yɛ yɛn nea no ɛnya sika ne yɛde akɔ adwuma yɛ sɛ yɛmɛ yɛ ɛde akɔ tuatua amanfoɔ ka na bɔnam ni bi ayi wɔ sɛ adeɛ bi ɔbɛhunu bɔnam ni ohunu adeɛ a wɔse daakye bi a wɔbɛba mfa so nti maame nfa nto yie ɛne sɛ ayɛ na afei deɛ ɛno so ana abɔ wɔn so no yɛ deɛ ebi na wɔn de ayɛ yɛ nti mama ɔmmra yɛn ni yɛ bɛgyina mu yɛn ni yɛde sika bɛhyɛ mu na baabi a wɔsi yɛkoko twitwa adeɛ no mu na ɔde ne ho na abaayewa no nso de ne ho no mama nyɛ sa nkura mmienu na ɔmo awo no nyɛ wɔn sɛ nkura no ɔde andakɛ so ayi wɔn hyɛ nome n'ase nti mi bɛsrɛ ɔmra ɔmra problem bie ni hɔ yɛn fa no ma tena fidie so yɛn ne kɔ baabi a wɔsi ekɔ twam no straight ne ɛkɔ twam afiri hɔ. Nyame nhyira Emmanuel Adams wei ɛyɛ deɛ Mr J Eh, kata ɔde brɛ me no no. Emmanuela Adams, eh, Nana Ama, Nii Mensah, Doris Kumi, Osei Mensah, Albert Nanyako, Lucy Boakye, Dorcas Obona, Matilda Owusu Ansah, Tina Asante Owusu, Evelyn Ahoy, Joseph Amankwa Mensah, Georgina Gold, Augustina Sampson, eh, Lucy Boama, eh, Adwoa Esiedua, Stella Adobia, Sarah Boateng, Charles Sachibia, Paulina Donko, Beatrice Boama, One cedi, Tucker eh, Gladys, Andrew Koka eh, Niyama Suleiman, Nana Atta, Christopher Mangura, Kofi Kudum eh, Joseph Opong, Kenneth Atilg eh, Bella Isabella, Adeɛ Pɛ N'Adwo Aboatema, Adepa Simple, Rispa, Nana Frimpong, Wo bua nipa a gye receipt, Sila Mensah, Have Mercy, Hilda ɛyɛ Halida Pretty, Lina Anane Benfo, Daniel um, Teshson, Andor Anoriku ne Gregory Nti Gregory, Peter Kofi Kyei, DJO Mariam, Bernard Marfo, Festus Kofi, Romeo Ray, Ed Aduhene, Ɔhemaa Esther Nana Abubakar Mohammed, Thelmas Jabaa, Windy Ta eh, Taff, Patricia Agyeman, Ibrahim Shaibu, Kofi Kwarteng, ɛna Emilia Badu. Nyame nhyira mo. Nana, Saviour Foods, ne ho adanseɛ kakra ma me. Saviour Foods, Saviour deɛ ɛyɛ aduane a yɛntɔn na abɔnten na dɔkta nko ara na ɛtɔn. Ɔse sɛ wo nsa ɛwosoɔ, w'ano wosoɔ, wo nsa ɛhyeki hyeki, ka ho kɔpɛ aduane wei bi di. Aduane wei deɛ aduro wɔ mu, ɛnyɛ aduane kɛkɛ. Mesi ɛnidi saa kwa, enti obiara nkɔpɛ bi na ɛni na ɛnyɛ ne ho adwuma. Dɔkta Saviour kakye pɛ na abɛnya Saviour Foods no bi. Wopɛ bi a frɛ 0577 0577 201 201 495 495 anaa 055 055 57 57 89 89 698 698. K for so travel and tour. Ɛhɔ ɛna mesi wotu kwan a ɛ sɛsi yɛn ni yɛde wokɔ yɛ yɛnyɛ wɔn a yɛdaadaa wɔn adaako daadaa adwene no yɛnyɛ bia obi si mede wobɛtu kwan akɔ ha mede wobɛtu kwan akɔ ha ɔboa ɔdaadaa Okay. K for so ko a ɔyɛ one touch One touch. Wokɔ yɛ baabi apɛ sɛ wokɔ bia ɔde wobɛkɔ. Ɔbɛma working permit visa Spain, UK, France, Russia, Holland, Dubai, Denmark, Italy, Belgium, eh, Turkey ɛna apɛ sɛ ɔkɔ de wobɛkɔ. Na Akefo so se nnɛ wɔne adwumakuo bi aka wɔn ntam apam wɔ aburokyima mu. Wɔma free working visa, free plane ticket, free accommodation. Na yɛde wo to kwan na process no an go through a, yɛtua wo sika de ma wo. Kumase, ɛme na high tension ɛna abɛhunu Kefo Travel and Tour. Frɛ yɛn ɛwɔ 0241 0241 16 16 97 97 74 74 anaa 0278 0278 90 90 29 29 65. 65. Growfine mogyaduro. Ɛyɛ adu papa. Growfine deɛ yɛ adu papa. Mesi Growfine ma wonyɛ oborobo, ɛma wo nipadua no ɛyɛ fɛ, ɛma wo hyehyɛ kamakama, wontumi ne di yie, ɔbaa wayɛ ase twa wo sɛ wiwiwi wɔadura ɛyɛ Growfine. Ɛno nti kɔ misi ɛba kɔle naka ɛba Ashtown Rome Smart ɛbɔ ɔbo ase Fred Mensa ɛba Pidank Pure Leaf Chemical Herbal Shop bia mu bɛnya Growfine mogyaduro no bi. Digital Herbal Clinic ɛde koko ayɛ Growfine wohu sɛ yɛ vans no ɛne mabɔnten pae Growfine odendeo gyina ɛntɔ baako todu na ɛfa kɔsi fie. Frɛ 0244 0244 59 59 65 65 32 32. East Child Herbal Center, the Best Man capsules aba. Best Man deɛ ɛmɛ sɛ bɛrima mi yɛnka good, better, best. Wo best no ɛmfɛ ni agorɔ, ɛbɛma wo bɛrima no emu ayɛ den. Nsuo bi fitaa bi ba wo bɛrima no ntumi mmɔ adwuma yie a ɛyɛ dɛn ne yɛfrɛ wo best. Best deɛ na kyerɛ sɛ woanonom best nnuro no bi na ama wo bɛrima no agyina so sɛ pintim ama bɛrima wode abɔ adwuma. Ɛno nti ɛne Best Man capsules ɛyɛ purely herbal capsules, ɛsɛ yi ɛ prostate cancer firi hɔ, cancer wɔ bɛrima mu, cancer wɔ sɛbe wɔ ntɔhwɛ ohwɛ no mu, gonorrhea, syphilis ne nyinaa no ɛɛ Best Man capsules bɛyi afiri hɔ. Dani ɛba ɛɛ Habme Kwalena Kɛba Misi ɛba Fred Mens Apidan Chris ɛba ɛna KNG wobɛnya bi Ɔboase Smart ɛba Asante Mampɔnsɛwa ɛba Cape Coast Buankye Ansa ɛba Techiman Becky Frank Owusu Ɔmɛyaw and Son Takoradi ɛyɛ Christ the Answer Herbal. Isha ne ba Center ne wadudui mu abibi mu ɛde Best Man capsules aba no wɔwɔ Suhum Hansa Street. Frɛ 0208 0208 28 28 80 80 99 99 ɛna 0244 0244 96 96 60 60 43. 43. Wobɛnya Best Man capsules ne bi. Gya Light Travel Consult. Ɛhɔ na wotu kwan a yɛkɔ hɔ. Gya Light deɛ ɛnyɛ Gya Light nko a ka ho kɔ baabi a wopɛ sɛ wotu kwan kɔ bia yɛ deɛ yɛde wobɛkɔ siesie ɛ nti kɔ ne yɛmfa wo ntu kwan kɔ baabi a wokɔ biara. Yɛde wobɛkɔ UK, USA, Turkey, Dubai, kɔsua deɛ wɔ Canada, USA, Europe, Ukraine. Wopɛ Schengen visa, yɛde bɛma wo. Canada working permit visa, yɛde bɛma wo. Ɛnyɛ yɛnum ne yɛdwa na mmom no yɛnim ne yɛn kasa yɛtumi yɛ wɔkyinyifoɔ Thomas yei bɔ mmɔden ara na fa akwantua wo nsɛm bɛda Jala Travel Consult. Yɛmfa woantu kwane abra ne bɛgye sika. Expo Tour Dubai, October 1st yɛfiti aseɛ, yɛbɛwie January 2022. Yɛne celebrities ne bi na ɛkɔ akɔhwɛ abɔ mu. Ɛno nti bɔ mmɔden no bra. Jala Travel Consult yɛwɔ Atense serɛ so high tension. Frɛ yɛn wɔ 0249 0249 19 19 86 86 15 15. Global School of Aviation. Yɛde wo ba no kosua adepa, ɔkosua nwomasua paa. Nwomasua a ɛho teɛ, mese ka ho, mfa wo ba biara nkɔ sukuu biara kwa, na panyin koraa tumi kɔ, akwadaa tumi kɔ, obiara tumi kɔ, enti ka wo ho kɔ na kɔgye adesua papapa a ɛho teɛ wɔ Global. Yoo, ɛneɛ na ɛno no, ɛno nti Global School of Aviation yɛ hɔ, ɛna akyerɛkyerɛfoɔ a wɔaben sɛ Matron Koropɔt no, wɔnom nyinaa butuo, wɔayɛ research akɔ akyiri pɛ nti ɛkɔba no Hospitality Management, Tourism and Culture, Airfare Ticketing and Reservation, Passenger Handling and Customer Service, Maritime Management, Media and Communication. Yɛbɛkyerɛ wadeɛ no bosome nsia na wobɛbia binioni wadeɛ koraa de aka ho. Qualification yɛ senior high school, wotwɛn result, ɛɛ wasɛ diploma, HND, o anaasɛ A level, degree, ne nyinaa no wobɛtumi de aba. na wabɛgye nteteɛ. Global School of Aviation wɔ Kumase, Kɛnti Nkora no wowie a ICM UK certificate na yɛde ma wɔ. Frɛ yɛn wɔ 0243 0243 28 28 47 47 29 29 anaa 0244 0244 05 05 24 24 60. 60. Sɛ sɛ ebia na wopɛ dan Ɛɛ, atena mu, na ɛwo mpɛ sɛ ɔbɛkɔ akɔtɔ asase wowɔ aburokyire ma ɔnyɛ nkɔtɔ asase ma me na wabusuafoɔ ayɛ sika no sɛ basa wobɛba ne nkokɔ buo kora bi nsi hɔ ma wotu nso ogya hɔ ano ani so nyinaa biriw mɛsɛ wada ɛɛ wobi wɔ two story building yɛtɔn two story building ɛɛ ɛwɔ fawade ɛbɛn mampɔnten ɛhɔ ɛna ɛdan yi ɛwɔ yɛato wɔ ɛde afa ho 20 flats neat environment 20 flats neat environment 20 wall ɛfa ho na yɛne same senior high school ɛna ɛhyɛ wall ɛno nti bɔ mmɔden bia na wopɛ dan yi bi ato woakyini a wonya bi wɔadia ɛho nkrataa no ho biribia no ɛyɛ gyani o ɛno nti bɔ mmɔden a na frɛ number yi ɛne owner no ɛni ho nkɔmɔ 0207 0207 72 72 58 58 23 23 0207 0207 72 72 58 58 23 23 ɛna 0547 0547 85 85 29 29 50 50 0547 0547 85 85 29 29 50 50. Ɛyɛ two story building for sale. Bɔ mmɔden ano bra ɛda baabi pa. Yɛtwa yɛn ho aba ne yɛba a yɛbɛkɔ ahoma no so na hyɛ ne nso ma me sɛ phone in segment no ɛyɛ Ayona Pharmacy ɛna afa ho ka. Yɛtwa yɛn ho aba sisi a. Boyfriend. Mido, Ɔno na na ne dɛn ne na gya wote yɛ hɔ ansa a woayɛ wobɛhu stiff bɛbɔ. saa no? Ee, ɔno kɔ no no, gyama wabrɛ. Akos, sɛnea me nsa ne me nan mu twetwe me no, emu ayɛ titiritii. Mintumi mpo nsɔre. Wo ho na ɛnwanwa. Ɛno a mefiri dwom baeɛ na meka kyerɛ wo sɛ matɔ 3P garlic Wo mixture kɔe ma aba. boy ne ne Enti wo nom dae. bi ansa na Wo woakɔda. former Mehuu yɛ ara ne boyfriend sɛ ne wo wada. dae. Sɛ woannom. 3P Yɛne garlic wo na mixture. wo ne Ɛma Frimpong ayɛ mogya a mogya ɛdu fa so wɔ nufu wo ne sane bɛtete no mo ntam na ɛkyɛ yie. ɛɛ, obi Natural amfa ne garlic yɔnko papa bi akyi no. ɛne ɛde ayɛ. Ɛna wo former wo Nano former na madamfo boyfriend. Kofi mpo ka kyerɛ Ɛba me ne sɛ sɛn Iraq ɔfo natural so herb ɛyɛ foɔ dɛn bi biduro bi a wɔde aba. Yɛfrɛ no 3P garlic mixture. Wo Wo kotodwe ne anagye wapɔ so ahoma. wapɔ so na asɔre a wo complain Wokɔ no. hɔ Sɛ bɛ wonom anɔpa 3P bi a, a ɛbɛgya ne sɛ Awia. aduro yi ɛnyɛ mma apemfoɔ, Awia. ɛma a wɔma wɔn ma no foɔ Awia na anaasɛ mekɔɔ hɔ nkwadaa a wɔnnya na nya ɔne mfeɛ me yɛɛ 12. saa adeɛ. FDA Nti yɛwieɛ agye na me nua adwadie bi yɛfrɛ no nkratoɔ yi Kwame atom. ɛna 3P ɔfrɛɛ boy garlic no ka mixture kyerɛɛ yi, no. wobɛnya bi wɔ Akwadaa no ɔman mu nso ɔno ne ka pharmaceutical kyerɛɛ shops no. ne herbal shops Akyire no a nyinaa mu. mesan Wɔ baeɛ na boy Kumase, no wobɛnya frɛɛ bi me. wɔ Asetena Misty no Herbal, Kolinak sobolo no nso Herbal, mantumi anyɛ dɛ Apidan, amfa Dani Herbal, na ne mesan baa Angelus. me Frɛ maame hɔ. Piwak wɔ Mebaa maame nso ɔma me sika. Woka sɛ wɔka sɛ aduane si so 0248928824 a anaa wowie na akɔgye sika to mu koraa ɔse abaya sɛ wonni sika na sei ne sei. 020-100-0021. Ɛna boy no san frɛɛ Hey, me my sɛ soul. Dubai Expo 2021. Ɛhyɛ aseɛ firi October 1st. Ɛde kɔsi January 2022. Bɛhyɛ wo favorite. Kumawood star. Bonny Tilapia. Osode. Kwadwo Poku Mahala. Sean Paul. Jale Travel Consult. Wɔn nko ara na Dubai. Aban ama wɔnom tumi krataa. Sɛ wɔmfa ntwi dɔm mmra Dubai. Mmeammea pii ne ɛkɔ nsrahwɛ. Burj Khalifa. Desert Safari. Afei Jumeirah Beach. Mmeammea pii yɛyɛ tourist site ɛwɔ Dubai. Yɛkɔbɔ yɛn ani akɔ nhoma. Jale Travel Consult ɛrepɛ adwuma ama wɔ Dubai. Asan so ayɛ nkrataa asɛm nyinaa yie. Asukuufoɔ, adwumayɛfoɔ, ɛyɛ Dubai Expo Tour 2021. Bɔ anan bra Jale Travel Consult. Yɛwɔ Kumasi Atonsu, Ɛserɛ so High Tension. Wɔfrɛ 0249 1986 15. Jale Travel Consult. Yɛde wobɛtu sɛ faa. Nom Almond Fever Mix na nsa wo malaria, w'anum ato wontumi nnidi, woayɛ mmerɛ, baabi ɛtɔ nnuro biara wokɔ a wo nsa bɛka bi. Ei, me dɔ wiase. Na nsɛ grow fine yi deɛ ama woayɛ fine papa. Wifey, saa na wo so grow fine yi, woayɛ nnome nnome, mehwɛ wo koraa ɛnhwɛ. Ei, awarefoɔ, na deɛ na moanyɛ a mo ani agye sia. Sɔmuɛ, secret no nie. Ahaa, grow fine herbal tonic yɛ mogyaduro nwanwaso a aba ɛboa afoforɔ yie paa. Yɛde yɛn ankasa yɛn kookoo ɛna ahyɛ da yɛ, enti emu hwam, emu nso ɔdɛ. Enti woyɛ obi a wontumi nna, woda nnɔkorokoro anaa woda ntiantia, wo nso a w'anum ato a wontumi nnidi, aduane pampan fa wo so a na wofe, honam werɛ, woyɛ adwuma kakra bi a na wo nsa yɛ otitirizi. Afei, wɔ ɔbaa a wontumi mmu ne nsa yie, wonom Grofine mogyaduro no na ɛboa wo nipadua no siesie no yie paa. Grofine Herbal Tonic, ɛyɛ super. Enti obi a wɔpɛ ne kɛseɛ mu atu no, fa ɔde kyerɛ mu ɛwɔ Kumasi Asɔkɔre Mampɔn. Wo nsa bɛka bi wɔ all chemical shops ɛne abibiduro depo biara a wode mu. Sɛ wopɛ nkyerɛkyerɛmu frɛ saa nɔmba yi 0244 596532 anaasɛ 0264 596532. Grow for Herbal Tonic anaa? Mogyaduro mu super. Asuo atware ɔkwan ama ɔkwan atware asuo. Afei na yɛahunu panin no ankasa wɔ abibiduro ayaresa mu. Wɔn a wɔn kasɛɛ ato afa ho, wɔn a wɔn kasɛɛ mu abuo, nwodwoɔ yadeɛ, adwene mu haw, hepatitis B, kooko, sisi yadeɛ, ne yadeɛ nkaeɛ bi a ɛte saa nyinaa no, woduru Baa Herbal Centre asoɛeɛ a, ɛyɛ ade ketewa. Ɛna me wɔfa ɛna ɛte ɛna ɔbɔɔ ne etua sika no maa me na ɔmaa me 20 cedis sɛ memfa na mefa bi ntɔ aduane mmɛlɛ no nti mede aduane no kɔɔeɛ no na boy no pɛ sɛ ɔfɔ so ne ne dɛ ɛne me da na mampene na boy no kaa sɛ. Boy bɛn na san bɛfɔ so wɔ ne wada. Deɛ otua me pictures sika maa me na ɔne me wɔfa te no. Boy bi wokɔtwa pictures. Mpakyɛ na wonni sika a wokɔtwa pictures akɔ yi. Sɛ ɛyɛ akɔ abani bia deɛ ɔmo twa na yi no aha ɛno bi na me twa nti na menim sɛ saa da no na ɔmo de bɛba nti me bu fu yɛ na me kɔɔ me maame hɔ na saa da no ɔmo nso de baeɛ na ɛna mba no nso sa kɔ bobɔ obi nkosua nti me frɛ Isaac Frimpong no sɛ ɔmbrɛ boy na ne ne teɛ no mpakyɛ sɛ ɔmbrɛ me sika na me fa ma pictures foɔ no akwadaa no nso akɔ bɔ obi kosua sɛ meni sika anka mafa akwadaa no ankɔ akwadaa no nso yare ɔmbrɛ me sika ɔsɛ meni sika anka mafa no ankɔ nti kwan mɛfa so a mepɛ sika no mempɛ Ɛna yi boy yi a ɔne me wɔfa te no, otuaa sika no maa me, otua kosua wura no nso sika no maa me na ɔmaa me 20 cedis sɛ memfa nto mu na mfa bi ntɔ aduane mmrɛ no. Ɛna ɔkaa sɛ ɔbɛ ɔpɛ me, ɛna mesɛ manyam nti ɛno koraa mehyɛ Bɛrima dam fo. Meyɛ hunu bɛrima no a wɔtua wo kosua no a wo ba no kɔbobɔeɛ no na wɔsan tua wo pictures ne ka no Ah, na ɔno mpakyɛw. pɛ sɛ ɔsan ne wo da. Ah, Meyɛ mpakyɛw. hunu. Abla a menyam na mehyɛ da kaa sɛ mewu wie a na maware no. Na ɔkaa sɛ yoo wate. Ɛna no nso madamfo bi frɛɛ no bɔɔ no amaneɛ. Hwan na hwan na frɛ hwan? Madamfo bi madamfo bi frɛɛ Isaac Frimpong no bɛrima no a me ne no tɔ sisi ara no sɛ me mɛka akyerɛ obi sɛ mewu wie a mɛware no. Ɛna ɛda ne tiri nti ɔne wo ko a ɔsɛ yɛn mmarima abu me so nti memmu no. Deɛ ɔbɛka sɛ menyɛ no ade no nyɛ na mekɔyi ano a ɔsɛ meyɛ yiyi ano meyɛ ɔbaa kukɔnyini memmu adeɛ. Nti mekɔ nso a na wasan afrɛ me papa ka akyerɛ me papa nso ka kyerɛ me sɛ memmra na mamma a ma menka sɛ ne ba ne me biom. Nti obi nso a me nso mentumi nhwɛ nkwadaa no nti mede ne mede nkwadaa no kɔ a ma ɔfrɛ mefrɛ no na ɔka sɛ ɔnya sika ma me a ɔno no ɔnni asɛm bi aka. Ɛna sɛ mekɔ me asɛm nso kɔto me nso ɔno ɔnni sika bi a ɔyɛ dɛn ɔde ne bɛrima no ɛretwe manso nti mentena ne ho. Ɛna boy bi nso yɛne no na ɛte fie. Wo ne boy no nkasa, boy no so ne wo nkasa. Boy no so ɔne me yɛ firi, ne yɛn nyinaa yɛ firi. Mo ne boy bi saa te fie. Okay. Yɛne boy no nyinaa yɛ firi na aseɛ na ntawanta kakra deɛ ɛba mo ntam. Ɛna boy no kɔ epira na ɔsɛ me ntwe ne nsa ma no. Bɛyi na na boy no ɔne gɛ. Ne gɛ girls no ɔne ɔmo ɔne ɔmo nte. Na wo wo na wɔse saa bɛtwe ne nsa ma no. Mepa yɛ dan ni na ɔno nso di yɛ ni. Ɛna ɔsɛ me ntwe ne nsa no ma no. Na yɛtwe no abɔntene. Ɛna wɔne ne nkasa no nti a mekɔtwe maa no no, ɔse a boy ne pɛ me nti na ɔse menyɛ dɛ mentwe ne Wɔnom na nsa de ma no, obi a ɔne Impressa wo nkasa capsules ne deɛ. Impressa oil wɔde abɛdwa so. Osisi na ɛyɛ ɔya, wɔapɔ so no wɔapɔ so ɛna wogye wo ho nye anaa wo kotodwe ahono. Ɔyaw bɛn ɛna wofa mu? Ɛyɛ Ayona Pharmacy fo aduro. Impressa capsules ne oil na ɛwɔ sɛ wonom. Wonom capsules no a ɛyɛ nnompe mu adwuma. yi yaw firi hɔ. Ɛsan tu yafunu yadeɛ ase. Yadeɛ bebree na Impressa capsules yɛ. Bɔ mmɔden ara kɔtɔ bi. Ɔyaw no, baabi a ɛhɔ yɛ ɔya no, wohwie gu anaa baabi a wo nnompe ne wato kyema no, wohwie gu a na woatwi ɛbɛnunu mu. Ɛnni gyina, wotumi zampa, wo ho atɔ wo. Impressa capsules, wobɛnya bi afrɛ Ayona Pharmacy ɛwɔ 0243 123 224, 0243 123 224 anaa 055 31. 34 185, 055 31 34 185 na wo nso ma wo nsa nka bi. Yɛkɔ um, nyame yɛ adom a ɛhɛn. Pink October, Pink October, eh, breast cancer awareness ɛna yɛde eti October bosomi mu deɛ ɛsɛ ɛnyɛ fɛ de agorɔ ɛno nti mesrɛ wo ɛnɛ ɔbaa o bɛrima o breast cancer woanhwɛ yi a wobɛnya bi ɛno nti hyɛ no nso ɛma me sɛ akoma fam yɛne 360 naturals ɛna breast Care Centre wɔ Komfo-Anokye, yɛaka yɛn ntam apam ho yie nnɛ yi. Bosome yi mu no, yɛde Breast Cancer Awareness yɛde ɛrebrɛ mo. Wei yɛ outreach program na Nyame yɛ adom a 19th ɛna dwumadie no yɛde bɛtintim so ankasa. Ɛyɛ Ɛbenada 19th na yɛbɛtra ase wɔ Poku Trading Car Park yɛ no ɛwɔ Adum. Ɛhɔ ɛne yɛde nkyerɛkyerɛ ɛne screening no ɛbɛtintim so anɔpa 8 na yɛpagya yɛn mu anwummere nonsia, 8am to 6pm. Na hyɛ ne nso ma me sɛ Ghana Akoma Morning Show ne Akoma mu Nsɛm no, ɛwɔ na yɛde bɛbrɛ mo. Ɛɛ Poku Trading Car Park Adum 19th ɛyɛ ɛyɛ dabrada. Na 16th no memenda yi yɛkɔyɛ float Kɔmfo-Anokye runabout yɛbɛ start float no yɛbɛwura mu aba Bantama na afei yɛde kɔ Abrepa Junction na yɛba Suame runabout ne yɛkɔ zoo yɛwia ne yɛkɔ Kɔmfo-Anokye akɔyɛ short ceremony bi na float no ɛyɛ 7am ataade a yɛbɛhyɛ ɛyɛ pink sɛ wopɛ sɛ onya nkyɛnmu foforɔ biara wɔ deɛ mede ama wo yɛkyi a frɛ 0243 24 3087 0243 24 um, 3087 na kyɛ sɛ ɛɛ eh, wo nso fa ho bɛka ho bi na ɔbaa biara wɔsɛ ohunu sɛ cancer ɛni wo wo nofo no mu na two story building for sale two story building for sale ɛwɔ fawade bomfa ɛɛ eh, fawade mampɔnten Fa w'ade ma mpɔnten hɔ na saa two story building yi wɔ yɛtɔn nti ebi a na wowɔ aburokyire wowɔ ɔman Ghana mu mpo wɔn bɛ sɛ ɔkɔtɔ asase akyire ho mansotwe ne ho nneɛma bebree wopɛ dan a yɛsiesie hɔ prɛko na watɔ atadwe wawe atene dɛ two story building ɛwɔ fa w'ade ma mpɔ yɛbɛn ma mpɔnten ɛyɛ 20 flats na yɛtwa wɔ ɛde afa ho environment no ɛyɛ very neat ɛwɔ yɛ din wo ne obiara ani asɛm na story building yi ne Sims Senior High School ɛna ɛhyɛ wɔ ɛbɛn kwan ho nti wobɛtumi ayɛ biribi a ɛɛ yɛbɛtɔ ɛno nti bɔ mmɔden afrɛ sisi a ɛmu obi ani wɔ anim kan wɔ 0207 72 58 23 027 0207 72 5823 anaa 0547 85 29 50 0547 85 29 50 frɛ na ɛne yɛn ɛni ho nkɔmmɔ. Yɛkɔ ahoma no so 03224 98035 03224 98036 03224 98037 0243 114497 yɛnkɔ. Hello, wodi ne baabi afrɛfiri? Hello. Wodi ne baabi afrɛfiri? Mefrɛ Pokuase. Mepakyɛ yɛnkɔ. Ah, mefrɛ fi Pokuase. Mepakyɛ kasa ɛntie wo ho wɔ radio. Ah, tie me. Yɛfrɛ me Abrɛkye so a girl no ɔne boy no ɔmo ntwitwa mu. Twitwa mu. Sɛ ɔmo antwitwa mu a ɛbɛha wo. Nyame nhyira paa. Hello, wo din ne baabi afrɛfiri? Hello, ma Kosia. Yes. Gbogbo aha o. Mejú so o. Wone wa tie, wone nkurɔfoɔ nyinaa. Yɛn kɔ ɛ. Yoo, wei deɛ ɔbaa no, abaayewa no n'asɛm no na mepɛ sɛ meka biribi kakra. Mene kɔndɛm ɛyɛ adwene. Sese nkwa deɛ ɛɛdɛ. Mframa nso so wohumi a wo ho tɔ wo. Nti deɛ meka ara ne sɛ saa bɔe no ma ɔnyɛ pimpimpirinti sɛ deɛ yɛahu deɛ deɛ wahu no ɔnhu nti akwadaa no ɔyi ne ho afi biribi mu eti na ɔde abrɛ no. Sika bi a wobɛfa so a wobɛhwɛ wɔn mmienu na wɔn ayɛ no mommoa wɔn. Nyame nhyira paa. Wo din ne baabi afrɛfiri? Hello. Wo din ne baabi afrɛfiri? Ato. Kasa firi Mampɔn Akyɛm, Nana Gyimah nie. Yo, bɛmɛ na yɛn kwan. Yɛagye so nana yɛn kɔ. Ɛɛ, yɛ hɔ ne sɛ, bɛma no ɔne ɔba no dii mogyatafere no. Bɛma no pɛ ɔbaa no kyɛn ɔbaa no. Ɛduru sɛ yɛyɛ mu a, ɔbaa no ate n'ani so. So ahu? Bɛsɛ ɔkɔyɛ adwuma ama. Nti mi deɛ, m'asɛm ne sɛ, Monhwɛ na monka, barima no pɛ ɔbaa no, nti moka a, na nkɔpɛ ɔbaa no a, biribi nso bɛyi no, wopɛ adwuma bi ma no yɛ a, ɛbɛyi. Na wopɛ no, wɔn nso ka kyerɛ no biribi a, biribi no, wɔbɛbrɛ ase na ɔnya. Ɛno nso so deɛ, wɔto fa ho baabi a, biribi bɛkyɛ no ani ti o. Nti mesrɛ mo deɛ no mosiesie. Nyame nhyira nana. Hello, wodi ne baabi afrɛfiri? Me nua ba, me nua ba papa bie. Me nua bɛrima papa bie. Wei deɛ waa wode hyɛ wadeɛ nya Robert a mekasa firi Kotwi Nkoransa menkyi a ahemboat ne eh, sɔfo yi agya. Maame, eh, ɔhu sɛ ɛdu baabi a yɛn nuanom mmaa ne yɛn nuanom mmarima no, madaworo ma yɛsrɛ mo, awɔleɛ yɛnyɛ mogyafra ne yɛde yɛ. Ɔhu, ɛdu baabi a yɛ na ha adwene sɛ ɔbaa ne bɛrima paa a moyɛ mogyafra. Ɔhu, nti sɛ wotumi sɛ Me nua baa no atene no so ɔnyɛ bɛɛma foforɔ nti na ɔbɔ saa bra no nti sadaworo ma maame ɛbɛdi mo nsam yi deɛ monhwɛ na momma biribiara nkɔ yie na ɔbaa no ɔnde ne ho na ɔnso ne ho ntɔ no. Nyame nhyira papaapa Sister Hetty Frimpong Bryant ɛne Henry maame eh, yɛkyea Sister Sɛwa Germany Sister Diana Nyame nhyira mo Hello wodi ne baabi afrɛfiri wodi ne baabi afrɛfiri ah, Andrews ne anoma anyɛ mpataseɛ Yo Andrews yɛnkɔ ɛ Ti saa adeɛ wei bi wɔ hɔ nom bio a ɛyɛ mogyafra no, yɛsrɛ wɔn a ɛnɛ mmaa na wɔn aba no, wɔn nhwɛ wɔn ho yie na wɔn ngyaa saa adeɛ no, na mogyafra no ɛnyɛ koraa, kakra a mɛka akyerɛ wɔn no. Nyame nhyira wo papaapa. Eh, ma Vic ɛne ne kunu Mr. Bosompem yɛkyia mo yie mu wɔ Germany. Hello, wodi ne baabi afrɛfiri. Hello. Hello. Wodi ne baabi afrɛfiri. Yo, mama, yɛfrɛ me yɛ wiase mekasa firi kɔwu nkɔ akyia. Okay, yɛtie o. Yo, ma ɛm sɛ eh, deɛ ɛdi kan no mɛbɔ m'aba so ne dwumaso a modi ɛma Ghana ne Kumasema nyinaa. Mama, mo adwuma yi deɛ, sɛ da koro baako koraa mantie koraa na kyerɛ sɛ biribi ayɛ me no no o. Nyame nhyira bɛma Nti da biara meda TV ho saa na metie mu a. Mama, yɛnkɔ asɛm no so a, asɛm no nyinaa yɛ tiatia. Deɛ ɛwɔ hɔ ne sɛ, ɛɛ, sɛ nnipa mmienu kɔ ɛkɔdɔm ti kɔhyɛ apam bi ase, na sɛ ɔbaako bu so a, ma ɛyɛ hu. Ɛno na seesei ama ababaawa no suro no o. Sɛ ansa yɛn mmienu nyinaa duabɔ a yɛkɔbɔɔ yɛn ho no, me me nko ara deɛ makɔbu so. Wote aseɛ? Enti seesei na me hu bi abɛda ɔbaa no so. Nti mo adaworoma, yei deɛ yɛbɛsrɛ mo anim anim yi ara, Akoma FM foɔ deɛ mo adaworoma, yɛgye mo di. Mommoa na biribiara nkɔ yie. Meda mo ase bebree. Yes, yɛn nso yɛda ase paa. Harrison Kwabena Nketea, um, nyame nhyira wo. Eh, Eric Obi, ɛna Kofi Ampɔfo. Eh, hello, wodi ne baabi afrɛfiri? Ɔba kɔsia. Bɛmɛ ne. Mahan. Megye so o. Mo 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 nyame nhyira mo. Ɛkyɛ mpɔ blɔkin kwa mo highways. Kwa mo highways. Mm. Ɔba kɔsia yi yɛbɛsrɛ so sɛ awaleɛ wonnim deɛ ɛbɛyɛ na mogyafra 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 wɔn sɛ mokɔdi mogyafra no wɔn nsusuaso a aba mo soɔ ɛdeɛ na mogyɛ sɛ sɛ bi wɔn a wɔn ayɛ VIP koraa nti wɔn na wɔn yere di mogyafra ɛdi asɛm koraa ni ɔba kɔ fi aborɔ fi makra o. yo hello wodi ne baabi afrɛfiri. Nyane. yankɔ wodi ne baabi afrɛfiri. Mbakyɛ me din di no bro Graphics Nyane. yo yankɔ yi. Ipakyɛw me deɛ me problem ara ne sɛ moadi mogyafra deɛ but sisi a na ɔbaa no bɛkɔ fie no mpakyɛw momfa yɛn ani nni akyire ɔba menim nea ɛkɔ akɔsi wɔ fie Ada sɛ ɔbɛ bɛrima no bɛku no anaasɛ ɔbɛrima no bɛ bɛku ɔbaa no. Ne main problem ara no no because sɛ na emotion na ɔbaa bɛrima no ekɔ mu no ansɛ ɔbɛku ɔbɛ ɔbaa no anaasɛ ɔbɛku no ho ɔku bɛ ɔbaa no nti monhwɛ monhwɛ hɔ nom so yie. Nyame nhyira papaapa Mickey darling eh, wɔyɛ fan eh, Mr. Jumɔ Nyame nhyira paa hello mm-hmm. ɔno nso ntumi anyina so mm-hmm. Hello, within the baabi afrɛfiri. Hello. Within the baabi afrɛfiri. Yɛfrɛ mi na nkasa firi adukurom. Yankɔ yi. Hello. Hello, within the baabi afrɛfiri. Mepakyɛw good afternoon. Good afternoon, di ne baabi afrɛfrɛ. Mepakyɛw mefrɛfrɛ mi na mu. Yɛn kɔ ɛ. Mepakyɛw ɔbaa no maame no wammoa ɔbaa no koraa. Na ɛsɛ sɛ nka ɔnya 14 na sɛ nka ɔboa no. So ɔho? Na sɛ nka ɔboa no, wɔmaame na ama wɔn nyinaa aba. Nti abaatanfoɔ no, deɛ ɛka no sɛ, nti sɛ ɔba ɔba kɔ sukuu na sɛ ɔyi a, ɛsɛ sɛ ɔhwɛ no. So ɔho? Ɛma wɔn nyinaa aba. Ɔho? Nyame nhyira wo paa me nua baa. Hello, wo din ne baabi afrɛfiri? Hello. Hello. Wo din ne baabi afrɛfiri? Ɔtɔ fɛ no maame yɛ amekasa fi nsa hɔ. Yɛn kɔ maame. Mepakyɛw ɔbaa no ne nsɛm a ɔkeka no ɛnhyɛ da nsisi so saa. Me deɛ mehu no sɛ mmɛmasɛm na ɔpɛ sɛ ɔyɛ nti na ɔne ne nua bɛma no mfa saa no. Nti ɔnhwɛ na ɔnyɛ ne homework yie. Ɔntumi nso a momfa me number mma bɛma no. Ɔno aka wɔse na deɛ wɔse wɔntumi ɛmfa ne namba ma Isaac ɔno deɛ ɔpɛ. Hello, wodi ne baabi afrɛfiri. Hello, ma ko mi sɛ titiri wa anti ama nkwa yi. Yɛ ma ma nkwa yɛ nkwa yi. Ah, sɛ sɛ ɛmaa no deɛ ne ɔbaa yɛ mo dɛ ne pii de bi mo sɛ ne ho ɔpɛ adeɛ bɛ nti na wɔkɔkɔ di ne bɛkura yɛ mmarima nyɛ no afei na ate akɔ na akɔ adi ayɛ mo paa wɔ na sɛm fo bi afei ne yɛ so aba mo so Sese dɛ mo nsɛm pa mo monyɛ no deɛ mbɛyɛ no ma yɛ. Nyame nhyira papaapa ma me. Hello, wodi ne baabi afrɛfiri. Hello, me nua ba akɔsoa. Me nua bɛrima. Ah, Roma fada ni, me nua ba. Roma yɛn kɔ ɛ. Ɛnɛ deɛ ma me nkyɛ kumawufoɔ ma a wɔn akɔmfrɛ mu GC Amala yɛ fɛfɛɛfɛ Nyankopɔn nhyira no adwuma pa sɛ members no ayɛ ho. Mekyɛ lɔya Gyasi Kodua, Onimɔnyɔfoɔ John Allan Kojo Kyerematen. Afei nso Honourable Kwabena Owusu Ɔtibidi nti akɛseɛ ma me. Me maame, ɛnokorɛ yɛ fɛ. Mami, mami. Metie wo yɛ nkɔ fada obi gyina so. Ɛha, ɛɛ, ɛsɛ nkwadaa no mɛmɛ kakyɛ sɛ yɛ futuo na ɛsɛ ɔmo fa. Wotu ɔmo fo aa wonim o, ɔmo sɛ ɔmo nim sɛ ɔmo tia o program nam sɛ ɔmo ba studio, ɔmo nim sɛ ɔmo ba yɛ a, dɛ sɛ ɔmo anya mmoa anaa kaka bi ma ɔmo a, ɔmo fa nyɛ futuo. So ɛna ne nkwadaa ɔmo aba kɔ yɛ kasa kyerɛ ɔmo ntie saa. Obia mfa nyɛ afutuo, maame bia nso ntu ne fam bra, this time ɛyɛ sɛ education foɔ ɔmo de mmra ba na yɛtua nkwadaa wɔ school, me feel sɛ ɛno bɛyɛ ɛbɛyɛ proper, saa nnoɔma no yɛ dɛn nyinaa nso ka ho na ɛnɛ nkwadaa no ɔmo asɛe saa na tramo ne adeade na fried rice ne pizza ne adeade na ɔmo kɔ di wie na tramo deɛ a na ɔmo de aba, Nyankopɔn nka ho ne adwuma pa a mo yɛ mo. Nyame nhyira wo my father. Hello, wo din ne baabi a frɛfiri? Hello, yɛfrɛ me Daniel. Mm. Mefiri Amasaman. Yo, Dani, yɛn kɔ ɛ. Ai, matie program no, Nyame nhyira mo wɔ nea moyɛ. Na aba abaamuwa no a ababaawa no na awo no. Adeɛ baako ne sɛ, abaamuwa no ɔde n'ano aka sɛ ɔbɛtumi aba na moakɔ. Na mmom no, mehu ne sɛ adwenbɔne wɔ ne tirim. Enti mo ne no nkasa, na owu asɛm a ɔtrɛnte abofra no, ɔntumi nsrɛ bɔn sɛ sɛ yɛbreki covenant no a, abofra no mentumi menyɛ no hwee anaasɛ mentumi mfa no nkɔ baabi sɛnea ɛbɛyɛ a abofra no bɛde ne ho koraa. Na sɛ abofra no nso pene so sɛ ɔne no bɛtena sɛnea ɛwɔ sɛ mo ne no bɛkasa no nso so a, momma abofra no ɔnte aseɛ sɛ ɔrema no ayɛ adwuma ama biribi aba ne nsam. Bɛ, ɔbarima bi wɔ hɔ a ɔne ɔbaa wɔ hɔ a, ɔpɛ sɛ ɔhyɛ ɔbaa no so nti, ɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ adwuma ɛsiane n'ahoɔfɛ sɛ obi bɛpɛ no anaasɛ biribi a ɛte saa. Enti wohwɛ fa bi nso a, ɔrehyɛ abaayewa no. Hwɛ abaayewa fɛfɛɛfɛ a ɔte hɔ, aduku a wabɔ a ɔde te hɔ. Ɛmfata abaayewa no koraa sɛ ɔbɛyɛ yi. Gye sɛ n'adwene wɔ fam kakra nti, Ɛna ɔde akɔhyɛ saa ayi mu. Nti wɔn mmienu nyinaa no, wɔn hia afotuo paa. Na nea ehia me paa ne sɛ threaten a ɔthreaten abɔfra no, ɔnhwɛ no yie na wamma abaayewa no nkwa amfiri ne nsa na. Nyame nhyira papaapa. Mm, no ntumi. Hello, we didn't baby afrɛfiri. Hello. Hello. Wodi ne baabi afrɛfiri. Mepatso mefrɛfiri Tɔkɔban. Mepatso mema mo adwuma. Adwuma mo yɛ na nyame mm. nyame nhyira mo. Mekyia kɔndɛm, mafe kɔndɛm paa. Mepatso ɔbaa no mesrɛ mo moma moma no baabi nti ɛnyɛ sɛ ɔkɔ pɛ ne kunu bɛtumi aku no. Okay. Mate. Meda ase. Okura bɛrima no bɛtumi aku no. Hello, wodi ne baabi afrɛfiri. Ama ko mpakyɛ me kasa firi Kenya ase. Yɛfrɛ me Yɛboa. Yɛboa yɛn kɔ. Kenya asefoɔ ɔmo ti ho papapapa. Yɛkyiakyia Kenya asefoɔ nyinaa. Yɛwurawura Kenya asefoɔ mu wurawura obi adam. Na mmom yɛwura dan mu a ne yɛakate yɛn ni ne yɛakyia wɔn nyinaa. Menim sɛ taxi driver foɔ so mo tie mu saa maako. Ayi wɔn tie. Nyame nhyira. Maako esi a covenant no ho asɛm na meka yi. Esi bɛrima no akɔte ahwe ne dom. Esi ɔbaa no ate ɔbaa no so ne so maako. Eti yɛsrɛ ɔbaa no sɛ sɛdeɛ ɔde abɛdan mo sɛ mode te ɔmo na ɔno nso ɛnyɛ no fa ho deɛ no maako yɛsrɛ mo ni akyire sɛdeɛ na moka no wae madaworo ma ɛda mo ase maako nyɛ adwuma. Nyame nhyira papaapa Kenya asefoɔ yɛ salute mo. Hello, wo din ne baabi afrɛ firi? Good afternoon. Good afternoon. Sir, North Carolina. Yo, yɛtie o. Ayi, aberanteɛ no, mpamokyɛw. Mo na ne kasa ti because sɛ no sɛ ne kasa no wa akɔdi ewu. Nyame nhyira wo papaapa. Hello. Hello. Wodi ne baabi afrɛfiri. Ɛfɛ mi Richard nkasa fi eyi mfidie ase. Yo, yɛn kɔ yi. Maame mi deɛ kakra mi tumi aka no sɛ ɔbaa no ɔn sɛ saa deɛ wei nyinaa mo yɛɛ no bɛrima ɔnfa ɔbaa no akyi ɔbaa ɔbaa no atumi afa bɛrima no akyi nti baako bɛn yɛn sɛ ɔbaa no pɛ ne bla akɔbɔ that is why a ɔpɛ sɛ ɔmo twitwa mu na ɔyɛ wei nti mɛ bɛyɛ nso ɔmo ne bɛrima no bɛka na wate ne ho ase na ɔmo atwitwa mu na wagya ayi ɔbaa no wakɔbɔ ne bla na ɔno nso ɔsen gye gya ahwɛ ne nkwadaa ne deɛ no. Nyame ɔnhyira wo yie papaapa. Ɔbaa fili. Maako. Ɛnɛ yɛ fiada yɛ bɔ gya yɛ. Ayi. Nti awia yi abusuafoɔ nte sɛn. Ɛdɛ obi bi ase. Obi aho yɛ. Ɛbɛ nyame ase. Si yɛ siesie wɔ sɛ wo bɛ kyɛ sɛ wotwa brightest nko. Ɛbɔ mi na mi di w'akyi ana di m'akyi. Okay fili ifa yɛ wura mu ɛ. Medase medase.